5764 026 5764 0269 428204. Nkɔmmɔ bebree wɔ fie hanom sei. Me ma w'akwaaba nso mmra Adom TV. Wonim sɛ Adom TV deɛ yɛwɔ adza oye ɛno nti tena ase na yɛnni nkɔmmɔ no. N'ano na yɛtena fidua mu hanom na yɛbɔbɔ nsɛm bi ho ma ɛyɛ Agyea. Mama woyɛ Agyea anaa woyɛ wonyɛ Agyea ho? Ah okay woyɛ dɛn? Ɔyɛ maame okay ɛɛ yɛ maame me deɛ mɛ mɛ ma no agyea ahaa me deɛ mɛ ma no agyea ɔpɔ ɔpɔ mɛ ma no agyea because baabi ɔnyɛ duru no agyea bi ankyɛn no ae okay nti ɛɛ maame Aisha Agyewa ɔbaa panyini wɔ baayɛ na wɔde nkɔmɔ bi ɛbɛdan yɛn na n'asɛm nyinaa ne sɛ ne ba. Abarimaa, aberanteɛ a wasi so a wɔrebɔ bra kamakamakamakama, wada ne benkum so, wuo no ara koraa mu no wɔnte ne ho ase. Nanso ɛwiee aseɛ no, ɛbaa no saa ma yɛde abɔfra no brɛɛ no, ayie ho ntotoeɛ ne adeɛ. Saa da no, na buroni wɔ fidua mu. Yɛtenaa nkɔmmɔ no so, na yɛkaa sɛ yɛnnyae obiara ma obiara nkɔda nnwene ho na yɛnyɛ nhwehwɛmu bi a yɛpɛ sɛ yɛyɔ. Na ɛnnɛ, buroni waba. Ɔreba no, obi ka ne ho. Saa ara nso na Maame Aisha Agyeiwaa a wɔne ne nana Boateng aba, na afei Boateng Junior ne Sewaa nso wɔ fie hanom sei. Saa nkɔmmɔ yi na yɛreba abɛdie. Abadwafoɔ nso atena ase ntɛntɛntɛntɛm. Ma mensan nkɔ Maame Aisha Agyeiwaa hɔ na memma no akwaaba. Ɔyɛ ɔbaa panyini. Ne mfie no kɔ n'anim na yɛne no nni nkɔmmɔ kakra. Maame, na ho te sɛn? Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Yɛda Yesu ase. N'ano nkɔmmɔ a mode bɛbɔɔ yɛn so nneɛma adwene, ebia na mokɔda dwene ho no nsesaeɛ bi aba, anaasɛ deɛ mogyina na mogyina bɔ yɛn nkɔmmɔ no tɔ fa kakraa bi, na afei yɛntoa so mfiri hɔ. Hema, Amen. Meda wo ase, na wo ne w'abadwafoɔ nyinaa nso ase. Na nkɔmmɔ a mede baeɛ ara ne sɛ, Me ba barima, wɔfrɛ no Osei Boateng. Nkwadaa no deɛ Nyame adom, Nyame kyɛɛ me bi. Nanso, oyi Joseph baako ɛna na awɛ. Nti me ba yi, mewɔ hɔ a na ɔfrɛ me sɛ awɔ me wɔ aburokyire. Ɛm sɛ ɛyɛ kwabena. Nti agya me ba wɔ aburokyire. Sɛ deɛ deɛ mehu ara sɛ me ba yi sɛ yɛabɔ no waba. Nti obeduruiɛ no ankyɛ na ne papa yareeɛ. Nti yareɛ mu ara na ne papa wuiɛ. Na ne papa nso wɔ Asukwa police station. Okay. Ɔyɛ no yɛ polisini anaa? Ne papa yɛ polisini. Oh, okay. Ɔwɔ Asukwa police station. Ɛna aberanteɛ bi ofiri Dɔm Ahenkuro. Mm. Nti bere a me me wura yi wuiɛ yi, okay, na ɔgya ama wadeɛ mmom. Nanso me ne me mma ɛna ɛyɛ kuna ɛyɛ biribiara wɔ Dɔm Ahenkuro. Okay. Mama wonim, yɛmfa ewuo no deɛ no, deɛ ɛyɛeɛ a wo ba no bɛfiri mu no, ɛna ano no, wobɔɔ ne nyinaa to fa. Yɛnhwɛ mfiri baabi a wɔfiri mu no de reba, nyɛ saa nkɔmmɔ no bɛsan awa. Ɛ, wɔfiri mu, ayie ntotoeɛ ne adeɛ a akyire yi wode bɛhu buroni no, yɛmfa mfiri hɔ mmra. Mm. Maame, deɛ mekɔhunuiɛ ara ne sɛ, mebɛyɛ kuro firi apɛ mu hɔ nom na ɔbaeɛ. Ɔreba koraa nyɛ ɔno ara na ɛbaeɛ. Ɔsoma abusuafoɔ. Seesei ne ho akyere no. Nti mema no dan a wasi ama me no mu mmiɛnsa na ɔmfa mma ha ntuatua me. Saa berɛ no deɛ sɛdeɛ wɔnya mfiri mu. Aha, yɛnka mfiri baabi a wɔfiri mu no. Wohu sɛ ɔkɔ de kɔyɛ galamsey tontɔn ne ho nneɛma no nyinaa no, yɛnhye hɔ no nyinaa ngu. Yɛmmra baabi a wɔwuiɛ no, yɛ a buroni hyɛɛ tuntum bɛbɔɔ wɔn amanneɛ no, yɛnni nkɔmmɔ no mfiri hɔ mmra. Mama mpakyɛ woate m'aseɛ? Mm. Ɛberɛ a me ba no Ɛbaa saa no, ɔkɔɔ ahokyerɛ mu. Nti deɛ metee ansa maame nnɛ deɛ makɔyɛ gala. Mese ee Kwabena, okay, woayɛ gala a, ne nyinaa nso yɛ adwuma sɛ na noa na obiara yɛ. Nti mewɔ hɔ na ɔbaeɛ, ɔrekɔ. Kwabena w'amaneɛ na ɔse ne toilet asɛe ɛna ɔbɛbɛyɛeɛ. Nti wɔbaeɛ no, me nana no ɔwɔ anaafoɔ hɔ. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ maame, seesei deɛ menni obiara ka. Metua obiara ka. Nti akwadaa no mebɛgye no na mahwɛ no sukuu. Na afei aberewa obi dom wo sɛ mpo a wode atɔ biribi adi. Me Kwabena Nyame nhyira wo. Mebɛn kɔ. Ɔkɔɛ bɛyɛ naawɔtwe kɔ naawɔtwe mmienu. Kwasiada anɔpa ɛkɔ nondu na ɔfrɛ me. Maame, se agya. Ɔse na ho te sɛ mese Kwabena ɔdaworo ma me ho yɛ. Kwabena nanso wo ho te sɛ? Ɔse maame me ho yɛ paa. Meda Awurade ase. Nti Kwasiada adeɛ kyee dwoada no, Anɔpa nnɔnson na mehunu me nana yi ne m'ase, me ba barima yi. Yeah. Wo nana ne deɛ wɔ he? Wei a, me ba ba, me ba panin ba no. Ah, okay. Ɛna wɔn baeɛ. Nso anɔpa anɔpa wei deɛ adɛn? Ɛna wɔatoa me ha yi. Ɔso nana nyɛ hwee kwansini na me ba barima no a ɔno nso ɔna kwabena yi di n'akyi no, ɔno nso ne n'adamfo aba. Na so eh, anɔpa anɔpa wei deɛ adɛn? Agye eh, ma, mma agye wa. Eh, baabi a mepɛ sɛ yɛfa firi no ho. Yɛmmra owuiɛ no, yɛ a mode no bɛhyɛɛ fridge mu no, wahu? Ɛhɛn, ae, nti yɛmfa, yɛnni mfiri hɔ mmra, na mewɔ nsɛmmisa bi a mepɛ sɛ mebisa eh, wo nanaa bɛrima no. Ɛna anɔpa no a yɛbɛka kyerɛ me sɛ me ba no awu no, ɛna mese ndeɛ monkɔhwɛ no, ebia na ɛnyɛ nokorɛ, ɛfiri sɛ ɛno na Kwabena ne me kasae. Okay. Nti me mma no mmienu kɔɔe. Yɛkɔeɛ na yɛfrɛɛ sɛ maame wawu. Ɛna ɔse wawu di a wonnya ne hɔ momfa no mmra. Nti wɔn de ne ba de ne bɛhɛɛ firigye mu pra so. Anwummerɛ bɛyɛ sɛ nnɔnum. Nti abusua atwa ahyia ne yɛdwendwene yɛn ho. Nti deɛ ɛhu yɛ sɛ nnipa kaa ma yɛaba. Ɛba yɛ ma yɛ akonnwa amaneɛ sɛ bootu yere se ɛbɛka nkyerɛ no sɛ bootu awu. Na mesɛ na bootu a ɔye. Na mesɛ ɛne ababaawa no a ɔwɔ ne fie hɔ no. Na sɛ ababaawa no de a ɛnyɛ ne yere no no. Nti nneɛ monkɔ na monsan mmra. Nti wɔn kɔɔ adeɛ kyee wɔn san ba. Yɛbaeɛ na kyerɛ sɛ nkɔmmɔ wɔ yi ara. Nti oburoni no ankasa bae, yɛbɛdi nnawɔtwe da no. Ɔbae na ɔse ɔno nso n'amanneɛ a ɔde baeɛ ara ne sɛ ɔpa me kyɛw maame ma menye bootu kuna. Nti ei, kuna deɛ ɔnyɛ bootu kuna te sɛn? Ɛnyɛ Asante amammerɛ. Na wo koraa ababaawa yi, mebɛtoo wo a ɛyɛ a wo ne bootu tenaeɛ sɛ woda so te hɔ o, sɛ wofiri hɔ o, kurom ha wonim ha. Wo bɛ koro bi na akyerɛ wo kwan sɛ bɛrima no fie ni. Wonim ha. Na adɛn na wama woayɛ kuna? Na Asante amammerɛ deɛ, ɛnyɛ saa na ɛyɛ no. Ɔbaa a waware okunu ayɛ ne ho adeɛ no, ɔna ɛyɛ kuna. Ok mama mpakyɛw meba wadaroma eh ma menkɔ abɛmɛɛ yi so na memisa no nsɛm kakra bi mmra eh ɛberɛ a nano a yɛdi nkɔmmɔ no na woka sɛ na mote atɔ nsu ansa na mobɛfiri atɔ nsu eh atɔ nsuo na mo ne hwan ne hwan ne hwan na ɛte Na berɛ bɛn na wohuu sɛ wo papa ɔne wo kɔ buroni hɔ kɔgye gari ne saa nneɛma no a na da wɔka no? Oh, okay. Mpakyɛ, um, ne yɛte ato nsu agogo. Mhm. Ba ɛnɛ wadrepe fine paa o. Dada na ɔbaeɛ no deɛ na sɛ wayɛ Baba Yakubu ba ɛnɛ no ɛnɛ wayɛ yɔnko koraa yɛnkɔ. Mpakyɛ ne yɛte Adansi Rural Bank opposite. Mm -hmm. Nana Akowa efie hɔ ɛhɔ na ne yɛte. Nti no that time no deɛ na mekɔ secondary school. Okay. Yeah. Nti emu ara na obroni mhm. ɛba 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 me papa fie hɔ. Okay. Yeah. Wo ɔba wo papa fie hɔ no ɔbaa no sɛn ho? Okay, mpatsɔ wadarama. Time a ɔba no deɛ na ne ho nfa no. Okay. Ɔde na ɔyare mm. na ɔntumi nante. Mm -hmm. Nti emu no Mɛtumi aka sɛ ne m'ani afi kakra, na mewɔ bɛyɛ 15 years. Okay. Nti me papa ka kyerɛɛ me sɛ eh, n'adamfo na baabi a wɔte no, na wɔte Sɔkɔban Ampaame. Na baabi a wɔte no. Ɛnte Ampaame, na yɛte Sɔkɔban fie. Okay, menim hɔ deɛ, ba ɔkaa me papa kaa Sɔkɔban. Nti okay. Sɔkɔban hɔ no, na wɔn lake toiletries wɔ fie hɔ. Mm -hmm. Nti eh, ɔba abɛgye ayaresa. Like ɔrebɛsa ne ho yareɛ wɔ. Nti ɔbɛtena hɔ abɛhwɛ ne ho yareɛ, nyɛ sa? Yeah. Saa na wo papa ka kyerɛ wo? Ɔha, mpakyɛ saa na ɔka kyerɛ me. Okay. Nti hɔ no mo ne maame yi tenaa fie hɔ dii bɛyɛ sɛn? Okay, nti emu no hɔ no ara yɛte fie hɔ ara na ankyɛ biara na um, oburoni de ne nneɛma baeɛ. Okay. Yɛ fie hɔ. Mm-hmm. Yeah. Ɛna ɛno nso me papa ka kyerɛɛ me sɛ um, baabi a wɔte no wɔn advance no aso. Na oburoni sei Seesei ara deɛ ɔnni sika due to situation no a ɔwɔ mu no nti ɔnni sika nti no ɔreba abɛtena hɔ temporary for a while na ne biribiara yɛ fine a na wafiri hɔ wafiri Nokorɛ, fie hɔ. nokorɛ, Saa na mpakyɛw nokorɛ, me papa ka ma kyerɛɛ me. nokorɛ nni w'anim. Mepakyɛw sɛ yɛde wo bɛma wakasa. Saa na wo papa ka kyerɛɛ wo? Mpakyɛw saa na me papa Okay, ka nti kyerɛɛ me. hɔ no wohuu sɛ ɔreba na ne ho mfa no na ɔbaeɛ. Mpakyɛw. Ɛna ɔbɛtenaa hɔ dii bɛyɛ sɛn ansa na ɔrekɔfa ne nneɛma no aba? Ɛno ne deɛ mekɔɔ sukuu me mekɔɔ Na sukuu wowɔ baeɛ secondary school? mpakyɛw. Okay, nti motu kɔɔ mo papa fie hɔnom no, na wote wo papa fie hɔ bi? Mpakyɛw daabi. Deɛn nti na woankɔtena hɔ bi? Time a yɛkɔ me papa fie hɔ no, that time na ahokyere aba. na nneɛma mu ayɛ den ama me papa. Nti no, yɛkɔ na me papa efie no koraa no wɔnwieɛ ɛwɔ fie ase hɔ. Nti yɛkɔ no, um, ɔpakee ne nneɛma, ɔnya mpakeeɛ no koraa no, na me papa ne me adi nkɔmmɔ sɛ, that time no na efie no a yɛte mu no, efiewura no, na meda boys quarters ɛhɔ no mafiri me papa mo soro hɔ abɛda boys quarters hɔ nti no, me papa ka kyerɛɛ me sɛ, obroni se ɔm ɔm ɔmo ma me sika na me nfa nkɔ pɛ baabi nyɛ Saa dɛ. na wo Obi papa a ka ɔnni kyerɛ wo? sika ɛdɛn na wɔma wo sika akɔpɛ daa ha yi? Ah ka nokorɛ Kwabena ka nokorɛ papa Mepakyɛw wate ka mepakyɛw nokorɛ mepakyɛw deɛ mayɛ asɛm wɔ no a nyinaa nyɛ asɛm ɔsɛm no a wei meka me no mewɔ mankasa adan witness saa na moyɛɛ me asɛm adan no a na meka no mankasa pakyɛw saa na adan moyɛɛ me asɛm no a meka wate. no pakyɛw asɛm no a meka no mewɔ witness mɛtumi de number ato dwa ne afrɛ. Efie wura no, baabi a na yɛte no, Frɛ no, frɛ Ama Kwadu, frɛ no, me na menim ne number, frɛ no, Enti frɛ no. no. Mobɛkɔ atɔ nsuo agogo wɔ hɔ no, emu twa man bɛɛt wɔ hɔ nom, saa fie no toa so, ɛyɛ brown, animu yɛtɔn fridge ne store wɔ animu. Adansi Mokɔ wura hɔ nom a, bank aberewa bi wɔ fie hɔ, opposite. mo deɛ monkɔ, monkɔ busa me mase. Sɛ meyɛ nipa bɔne ni a. Nya aboterɛ ansa. Tobo. Wate? Mɛba wo hɔ. Tobo. Ɛɛ, kwa, Kwabena, wo, wo din ne Ara sɛn? obi sɛ obi ne Ɛfrɛ maame. me Ada no wamma Kwabena mankasa. Boakye. Mekasa wamma menkasa. Ada maa mekasa me mekasa. Wei sɔ so ne wei asɔ so ne wei aka. Memfa hwee mmaa, menni obiara. Menni obiara. Nyame na menni no. Broni, broni. Sista emu ɔyɛ o, emu ɔyɛ papa. Emu ɔyɛ papa. Wate? Emu ɔyɛ papa. Tobo, tobo. Bɛyɛ papa ne ɛde bɔne bɛda w'ase. Tobo, tobo. Mpakyɛw tobo. Kwabena na mene ne kasa. Kwabena, deɛ mebisa wo ne sɛ, oh maame. Kwabena, me nyina fi ɔne m'adwoa nyinaa di agorɔ. Mene Kwabena, mene no anko da. Wɔn na ɔsi hɔ no. Na Kwabena koraa wo ne maame yi kala nyinaa sɛ maame yi koraa na ɛwɔ o. Wɔne me ba abaayewa no nam hɔ sɛ wɔn nso wɔyɛ ntaafoɔ. Wɔn nyinaa goat nam hɔ, wɔne wɔn nyinaa na ɛnam. Wate, wɔn me ba no wɔse wɔde wɔbɛ TV so nti na ama wɔama wɔwɔ fam hɔ. Nya aboterɛ, wo deɛ home so ansa. Enti berɛ a wɔrekɔ hɔ no ahokyerɛ a na aba nti, deɛ wo papa kaeɛ sɛ wo papa nni hɔ a wɔbɛdi adanseɛ. Wate aseɛ? A wɔdi adanseɛ sɛ. Nokorɛ. Ok, nti ɛno titiriw na ama woankɔ obi nti ɛma wo sika sɛ fa kɔhan dan? Mangye sika no. Meka kyerɛɛ me papa sɛ seesei a ne nneɛma mu ayɛ den nti sɛ biribi sei koraa wɔ hɔ no a ɔmfa nkɔ sɔpɔte ne fie no. Asɛm a meka kyerɛɛ me papa Nti no. wo saa berɛ no wokɔtenaa he? Mekɔtenaa me maame nkyɛn wɔ Kwamo. Ɛwɔ Kwamo. Bagyan. Seesei ɛ wote he? Mete Kwamo. Wote wo maame nkyɛn? Wo maame ɔno asi ne fie? Me maame afiri mu, me rɛnte. Wo maame afiri mu. Yeah. Wo rɛnte? Bagyan. Adɛn na wo rɛnte? Me me ma kwan mu hɔ no na me maame rent nti ofiri mu no na me nso makɔ rent baabi foforɔ wɔ kwan mu. Adɛn wo papa fie hɔ wompɛ sɛ wobɛtena hɔ? Mpa ɛno nti na mpakyɛ yɛaba no. Dabi me nye mepɛ sɛ mebisa wo sɛ mpakyɛ monto mbo wo papa fie hɔ wontumi ntena hɔ? Mɛtumi atena hɔ. Adɛn nti na wo wo papa afiri mu moayɛ ayie ne biribiara akyire adwo kama adɛn nti na wonkɔtena wo papa fie? Ok patrɔ wohu sɛ Akan man mu no anaa Asante amammerɛ mu no sɛ obi firi mu a gye sɛ one year ansa na n'akyi asɛm yɛaka nti mpatrɔ one year no n'akyi asɛm no nti na yɛreka no. Ok meba ma menkɔ eh, eh, Maagyewa hɔ. Mama, ɛberɛ a eh, bɛrima no firi mu no a moyɛɛ ayie no wieeɛ a wokaa sɛ akontada no Eh, maame broni, wamma akonta da no. Wamma. Hwan na ebii n'anim bɛkaa ɛka no asɛm kyerɛɛ woɔ? Wammɛka ka biara asɛm ankyerɛ yɛn. Na deɛ ɛbaa a yɛhunu ka ne sɛ, ɛberɛ a da biara no ara soeɛ no, na meka kyerɛ wɔn sɛ, Agya, mebɛyɛ ne ho kyerɛ no. Ɛtumi kɔhwɛ n'adaka mu. Ebia na ɔde obi ka, ebia na obi nso so de ne ka. Nti mesomaa me mma ne me nuanom na yɛkɔɔ. Nti wɔkɔhwɛɛ adaka no mu no, ɛnna me ba a ɔtɔ so ɛnan Ɛna ɔse ah bra bɛgye nkrataɛ nyɛ wo na osii fie no o me mma no a yɛwɔ fie ha no ɛna ɔmaa yɛ sika maa yɛsii fie no okay. Nti Kwabena deɛ wɔnim ho hwee kɔpem sɛ wɔbaeɛ okay. Nti wɔbaeɛ no ayɛ a akwadaa yi se bra bɛgye me nkrataɛ nansa yi a efie nkrataa ɛnso yɛhwɛɛ ne nneɛma mu no efie nkrataa Nti na nkrataa no wɔ hwan hɔ ansa bra ɛwɔ ɛkɔgye? Alex hɔ. Alex no yɛ hwan mpakyɛw? Alex no yɛ me ba a Kwabena no n'akyirima mmienu no no. Okay, nti Kwabena akyirima mmienu Alex na na ɛdan no ho nkrataa wɔ ne hɔ? Yiw, ɔno na osii fie no maa onua no. Okay, nti bere a ewuo yi baeɛ yi ara a mo keka mo keka mo nsa ase hwɛ nneɛma akyi no, ɛna mo bɛhunu sɛ ɛsɛ sɛ yɛkɔ bisa Alex sɛ Kwabena dan no nkrataa no wɔ he? Ɛna ɔbɔ wo amaneɛ sɛ na ɛwɔ me hɔ o, na nkyɛɛ pii na Kwabena bɛgye, saa na woka mama? Awo mankɔ bi. Wɔn ara na ɛkɔeɛ, nti wɔhwehwɛɛ nneɛma mu, yɛanhunu sɛ wɔde obiara ka. Na wɔn ahenhaa ne dan no ne adeade na yɛhunuiɛ. Okay. Nti ewiei na Alex se, ah, na ano yi ara na bra bɛgye me hɔ efie nkrataa. Nti nkrataa no ayɛ sɛ ɛnni buroni hɔ? Dabi, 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 dabi. Ɛdan no nkrataa na ɛnni buroni koraa hɔ? Okay. Onua kumaa na na ɛwɔ no hɔ. Okay. Ɛna ne nua no kɔkɔgyee nkrataa no. Nso wɔbɛhwɛɛ nneɛma mu no, nkrataa no nnim. Ɛnnim. Ɛnna ɔbisaa buroni no, buroni se, Aane, me ne no de akɔgye bosea. Ok, pakyɛw meba o. Ɛberɛ a mosii nkonnwa no, hwan na ɛyii n'anim bɛgyinaeɛ sɛ me na mede sika 40,000 botene Obi no? amma. Nti hwan na de, hwan na breaking news no de maa mo? News no sɛ sɛ. Hwan na ɛkaa asɛm no kyerɛɛ woɔ? Kyerɛ Firi sɛ, sɛ da no a. wɔkɔhwɛeɛ no a yɛanhunu no, ɛnna ɔwɔ buroni kaa sɛ, Yɛde akɔgye bosea wɔ obi hɔ, nti nkrataa no wɔ obi hɔ. Okay. Ɛna wɔn se wɔnkyerɛ nipa korɔ, ɛnneɛ mennim deɛ ɛyɛeɛ a wɔankyerɛ. Enti me koraa me mma no baeɛ, medidii wɔn atɛm sɛ, Monnim nyansa. Masoma mo sɛ monkɔ nkɔhwɛ adeɛ, moakɔ, asɛm sei na ɛwɔ hɔ. Adɛn na momma no nkyerɛ nipa korɔ a krataa no anaasɛ ɔgye ne hɔ sika no a ɛyɛ a moasɔre abɛtena ha? Nti wɔn se, Agya, nyɛ hwee, afe bɛso. Nti afe no soeɛ no, ɛna yɛfrɛɛ oburoni. Okay. Sɛ woreba a, nipa ko a akwadaa no de ka no, ɛne ne mma no mfa nkrataa no mmra. Ampa ara, Naame yi Asante Hemaa yɛsi yɛn ni. Saa da Fa ya. Nana Mpoma no to fam ma no ma me. Saa da yawoa dada no ara, ɛna yɛfrɛɛ sɛ yɛreka fie asɛm. Yɛnni afe nhiada. Okay. Nti yɛnyɛ hwee nti me hall sei ɛna abusua nyinaa yɛtenaeɛ. Nti yɛtena ase no a yɛ a yɛkaeɛ ɛna buroni se ae onipa no ɔba. Okay. Ɔde krataa no ɔba na yɛse yɛate. Okay. Ɔba ɔba mpaa yɛhu yɛn sɛ mmarima yi na nana akura ka ho nti ɔnka so ɔne wɔn mu nenam. Ɛna ɔse nana. Wobɛtumi akyerɛ sɛdeɛ nipa korɔ no ne bɔberɛ si teɛ? Ɔkɔ kakra, ɔkɔ n'anim kakra. Ɔyɛ tɛntɛrɛma, ɔnyɛ kɛse paa. Okay. Ɛna nea ɔka ne ho no, ɔno nso saa na ɔteɛ. Okay, wɔn yɛ mmienu. Wɔn yɛ mmienu. Okay. Nti na amanneɛ ne sɛ, ɔbaeɛ koraa a wɔrekyea no, me me bra nso so yɛ kyea me. Nti ofitii ara na ɔteɛ, nti oduu me bra no hɔ no, na me bra no ka kyerɛ no sɛ krakye gyina hɔ. Woyɛ deɛ nipa? Ɛna ɔse, meyɛ sɔfo. Ɛna ɔse, na ɔsɔfo waba nipa gu ha na wokyia, woansrɛ kwan. Ofitii ara na ɔkyia. Wonkyi ne dadua. Ɛna agya abusua nyinaa bi a ɔde ma kyerɛ sɛ ɛnde asa agorɔ. Nsa na owura yi pɛ kyɛw na ɔkyeaeɛ. Okay. Nti ɔkyia yɛeɛ no, mekɔ nka sɛ nana ne ne nenam. Nti akyire ansa na mbisa sɛ Kwabena na wo deɛ wonkyia bi na wo ne wɔn na ɛbaeɛ a na ɔsɛ dade nana bɛto yɛ kɔɛ. Na akwadaa nso kyia ne nananom. Nti ɔkyia ne nananom wieeɛ no, ɛna yɛbɛbisa owura yi kwan so. Ɛna owura yi bɛka sɛ wɔn na me ba no bɛgyee ne hɔ sika. Okay. Ɛsi sika bɛn? Ɔsɛ ɔbɛgyee wɔbɛyɛ bɛka sɛ ɛfɔ 400 wɔ ha wɔ ha nan. 40,000. Saa ɔbɛkaeɛ. Nti ɔsɔfo no nso baeɛ wɔsi ɛnan no enum saa da so. Okay. Nti me brɛ mpo kan sɛ ɛne enum no deɛ agya wode bɛkyɛ me. Nti yɛwieɛ no ɛna yɛhyɛɛ ne da. Okay. Saa berɛ no hwan na ɛsɔɔ ka nim? Me ara na mesɔɔ mu. Dɛn nti na ɛma wosɔɔ mu? Deɛ ɛmaa mesɔɔ mu ne sɛ, me na me ba no no, ɛna me ba no akɔfa kaba. Enti bi mɛsɔ mu ansa na masrɛ abusua me aboa me. Okay. Enti bi mesɔɔ ka no mu. Sɛ yɛkura. Wansrɛ ntesoɔ. Daabi, nso nyɛ wɔn a wɔbɔ abusua no abusua deɛ mekɔsrɛ ntesoɔ wo. Okay. Me wura no na ɛkaa sɛ nka wɔmfa 500 no nkyɛ no. Okay. Nso kora wanyɛ. Okay. Eti ɛberɛ ɛbaa saa no. Mohyɛ wɔnom nna sɛn sɛ wɔnom. Naawɔtwe mmienu. Sɛ saa berɛ ne yɛn nsa hene anom. Nti woyɛ wɔbɛpa w'apampam no aka wo. Okay. Nti ɛsɛ yɛpɛ baabi gyina ansa na afei yɛn na wakasa. Nti yɛhyɛ no naawɔtwe mmienu. Okay. Naawɔtwe mmienu nso yɛ no yɛanyɛ sika no. Ɛna ɔhemaa ne owura yi ɛbaeɛ. Nti wɔn baeɛ no ne yɛsrɛ sɛ agya sɛsi nipa a yɛgye ne hɔ sika no wɔamfa sika no ama yɛn. Nti yɛsrɛ wo ma yɛ da foforɔ. Ɛna owura no kɔeɛ. Nti owura no kɔeɛ no, agyina baeɛ no, ɛna ɔbɛhwɛɛ yɛ naawɔtwe. Abusuafoɔ sɛ yɛso. Ne nyinaa na munya nyɛ anidasoɔ biara sɛ mobɛnya 40,000. Na mama ɛma adɛn na saa berɛ no mo moansrɛ sɛ bi a o me ba yi ɔno ara na agya ɔdidi ma me bi die. Ɔhema wode nya hotel ma me. Metie metie o mama. Nti naawɔtwe no a ɔbaeɛ no, ɛna meka kyerɛɛ no sɛ me wura, Me ba baako, ɔno nso ne kunu awu wɔ Mfante, nti nkwadaa no nyinaa kɔ. Enti mesrɛ wo adaworoma, saa ka no, yɛakekakeka nyinaa, ka ma me. Na naawɔtwe mmienu a wopɛ sɛ wode gye saa sika yi a wobɔ din no, menhunu bi da o. Enti sɛ woatumi a, mesrɛ wo, ma me abosome mmiɛnsa. Aberewa me na dɛn mfa me fon nsrɛsrɛ wo ba no ma ɛnyɛ ne nyinaa koraa deɛ mɛnya no na mede ama no. Na ɔbaa yi na ama saa adeɛ no aba. Ahease no a yɛbɛkaeɛ na nka wɔkaeɛ a, ka ebia nka saa berɛ yi, Ka moakeka ka mo yɛnya nsa ase. kakra nka yɛde bɛma wo. Ɛfiri sɛ deɛ ɔreka ɔbɛtua no te soɔ. Yeah. Ɛnna ma- m'ase nso bo fui. Adɛn nti na maka saa? Ɔsɔfo no nso se, Ae, merekɔ baabi ma ama wankora no moadaadaa me sɛ memmra na mebaeɛ moamfa sika no ama me. Fii no kora memma ha bio na menim nea mɛyɛ. Ɛnna mesɛ, Hmm, kora yi. Efie Wanka no sɛ nso, onim deɛ ɔbɛyɛ. obiara Ɔse nte hɔ. wɔn ara na mobɛba hɔ abɛgye mo nkrataa. Ɔnkaa sɛ ɔyɛ obi hu. Tie me. Efia nso busuani bi nto. Ɔbaa yi ne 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 bɛrima. Na asɛm a asɛm a wɔka na nipa no nka saa wode saa ato no so saa yɛ dɛn? Wode saa ato no so saa yɛ dɛn? Wɔde wɔn wɔ kɔ nti wɔn ba na de nkrataa no bɛba. Wɔn kasa ɔso onim deɛ ɔbɛyɛ. Krataa yi nso wɔ ne hɔ. Mpanimfoɔ nte fie hɔ. Mma gye wase sɛ yɛn ho. Ɛ deɛ paa na ɛyɛ wo haw ka kyerɛ me. Me haw a ɛyɛ me ne sɛ wɔnom nyinaa akyi no saa sika no owura no de naawɔtwe yɛ gye. Ɔmaa abosom mmiɛnsa koraa ɔse daabi na mese ah mefiri me kwadaa berɛ mu atie mama efe ne wɔtwi no kɔ ne adeade nyina enti nipa no nso a wɔn ka no yɛ a ne ɛboa anaa enti sɛ yɛampa deɛ a mɛkɔ hɔ bi. Okay. Me ne nan. Oh. Nka kyerɛ me na nan sɛ wɔne akwadaa yi. Yɛ mmara. Okay. Nti wɔne akwadaa no baeɛ no na wɔn kaa sɛ yɛse ababaawa no sɛ nyamboa. Ae, mama ɛyɛ. Nti wo haw paa ne sɛ ɛɛ ɔpanyini no a wo ba no a wafiri mu no kɔbɔɔ no bosea no wɔɔdan wo. Wo srɛɛ sɛ nka ɔmma wo bosome mmiɛnsa, wɔse wɔntumi. Wanka sɛ wɔntumi, ɛfiri hɔ koraa ɔmmaa hɔ bio. Okay, meba, Ɔmmaa wode hɔ koraa bio. Broni meba, meba wo hɔ. Nti ɛno na ɛreteetee wo sɛ aberewa, wonni bi, Menni bi. nti wodwan bɛtoa Nti yɛn me ba no abɛka kyerɛ na mo yɛnka bi ma wo. Sika a ɛnni danseɛ no yɛgye. Ok na ɛyɛ mama home so ma me. Abusua nkɔmmɔ no ɛnnɛ yi no menim sɛ yɛretie yɛde yɛn ani refa mu ani rebuebue nkakra nkakra nkakra. Ma mema Broni akɔ aba. Broni na wo te sɛ? Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Ok bɛrima a wafiri mu yi n'ano wokaa ne ho asɛm kakra wo ne no tenaa dii bɛyɛ sɛn? O yɛ woatɔ nsu no koraa deɛ a meda mo ase da atiefoɔ a mohwɛ gyina ase ne mo abadwafoɔ. Me ne no tenae. Yɛatɔ nsu koraa, memfa no sɛ yɛnyaa bɛyɛ mfeɛ nsia anaa anum. Okay. Ɛna ahokyerɛ ne nneɛma nneɛma baeɛ na yɛkɔɔ ne fie hɔ. Ne fie hɔ koraa no, kɔ 2019. 2019. Fa sɛ woka mfeɛ no nyinaa bom a, wo ne no atena di bɛyɛ sɛn? Bɛyɛ 13 years. 13 years. Okay. Eh, wo ne no n'asetena mu ɛba baa mu? Me ne no ɛbaa mma mu. Adɛn ntia? Yɛanko da. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔno ɔyɛ panin, ɔno nso yɛ panin. Nti no, Sɛ ntɔkwa paa deɛ, mma me ne no nko da, na yɛbɛtena ase akyɛ, na mese mate. Ok, nti wɔno wampere sɛ ɔpɛ ba afiri wo hɔ? Ɛba no deɛ, kyerɛ sɛ me metaa mo paa ho no, mekokɔɔ hospital, nti na mennim sɛ ɛyɛ deɛ nti yɛɛ yɛ nnuru ara, ɛba no anso amma. Ok, nti na wo kura nkwadaa sɛn mpakyɛw? Me me mma deɛ, me mma yɛ four. Four. Baako na me ne no baa hɔ nom, Maadwoa, na ɔsua. Ok yo nti eh 13 years no mu no yɛ a wɔde rebɛfiri mu no eh dadaada no a ansa na afirihyia nna no rebɛba no adɛn na wɔamfa kafoɔ no ankɔ kyerɛ abusua no sɛ eh nipa wei asɛm me koraa meyɛ baa kunani yɛ ama wanyɛ kuna deɛ nanso mfa no sɛ bɛrima anka ɔbɛsɔ mu ama wabɔ bra na wafiri mu no na ɛka wɔ akyire nti abusua mesrɛ monsɔ mu na me ho dɛre me adɛn na wɔamfa no ankɔ Mpakyɛw dadaada. meda ase. Sɛ tam a ɛbaa saa no a na yɛyɛɛ ayie no, yɛwiee a wɔbu ka no, meyɛ m'ani so birii me ma wɔde me kɔtoo hospital. Nti wɔn bɛbɔ wɔn amanneɛ ne yɛ sɛ wɔn huro wɔn hoo woboa. Nti wɔn ara nso ba bɛhwɛɛ wɔn bɛhwɛɛ nso na wɔn hu sɛ na meyare nso ampa. Okay. Nti ne nua na odii n'adeɛ no bless you maa me 1 million sɛ menye tɔ aduane na medaa no ase. Nti no n'adaduanan ɛna wɔn baeɛ. Nti wɔn baeɛ kɔ wɔn sɛ wɔn bɛtu me. Maame yi sɛ ɔmo mmɛtu me mfiri fie hɔ nom na mesɛ ah na obi a. Bɛrima sɛ wo ne no atena kakra na. Ɔmo bɛtu me nti me kɔ a maa mekɔ yɛɛ saa wei sei no wei mekɔ yɛɛ baa sɛ me. Ɛyɛ den amfa ɛyɛ a nsɔre nkɔ akyiri bebree. Mekɔ gyee saa wei sɛ wode hwɛ date ɛwɔ so. Ɛyɛ Prudential Bank. Ɛda no ɛda no me sika wɔ mo so hoo woboa wo kapra ba bi anim. Wo na wode afi atwe ne boa no. Mekɔ akyɛ ane. Ɛhɔ koraa na wɔkaa sɛ nka memmea nkɔgye besia na wɔkaa sɛ wo nseebu wɔ hɔ nti hɔ no deɛ wontumi nnye besia sɛ wɔseebu wɔ hɔ deɛ a na wɔbɛtumi asan. Okay. Ɛna agya me ne no kɔɔ mine no hɔ a akɔfa nsɛm bebree abrɛ me no. Okay, nti saa sika no ankasa no mo kɔgyee no berɛ bɛn? Bosea no? 2022. 2022. Mepatwɔ aane. Okay, atirimpɔ bɛn na ɛma mo kɔgyee saa sika no? Wɔse wɔde kɔtotɔ pumping machine na ɛɛ sibi a wɔasi anyini aduro no. Wɔkɔ adwuma no a, wɔn ma no nyɛ adwuma no bi. Nti damoa, wɔma no bobɔ ampesie na ma no, na naawɔtwe no, wɔama no kakra. Nti o damoa no na na saase no saeɛ na ɔfiri hɔ no, ɛna ɔkɔɔ Kofi Mankye hɔ. Nti Kofi Mankye no, ɛna ɔno nso, na ɔno nso atɔ asaase, ɛna ɔno nso yɛ gala na ɔgyee no. Nti saa efie hɔ ara no na na ɔteɛ, Maame Aberewa no fie, na Kofi Damoa no, ayi, Kofi Mankye no, n'ase no no, Okay. ɛna na wɔteɛ. Nti wɔn te kama, wɔse maame firi afuom ba koraa ɔbrɛ no mankye bɔɔdeɛ ne ne yɛ kama wɔn te wɔ fie hɔ nom. Nti no ɔbɛka kyerɛɛ me na ɔse Afuya, sesei deɛ akatua a wɔde ma me no ɛnyɛ. Nti sɛ woanni m'anim ammeyɛ ankɔpɛ bese a ankɔtɔ pumping machine no bi a, me eh, mennya sika koraa nsɛnde wo. Ɛna mese saa a, na bosea deɛ mekɔpɛ no he? Me ha sika yi koraa no, ahokyerɛ baeɛ nti mayiyi ne nyinaa asa. Nti he na mekɔpɛ bosea? Na na menim man bi. Nti wɔyɛeɛ no na yɛkɔɔ hɔ na man no se me deɛ mennya bi mma wo. Na mewɔ bi wɔ hɔnom a mekɔ a, ɔno nso yɛ gala. Mekɔ a ɔbɛma me bi. Na ɔma me bi a, ɔno no, ɔmfa bi nsi ho. Ɛnam sɛ medi nokorɛ nti, mekɔeɛ ara, wɔhyɛɛ me dan nso na makɔtua no ka. Okay. Enti baa saa no, na ɔne me kɔeɛ. Nti ɔne me kɔeɛ na ɔse, Bra Booth nso kaa n'asɛm nyinaa sɛ ɔfiri akwantuom baeɛ, ne ka yɛkɔhwee ase, ne yɛahyeeɛ, Na ebi si wafam Maadii nyinaa. koro a, haa, ɔkaa ne nyinaa kyerɛɛ no. Ɛna agya ɔse, nyɛ hwee, maame wei sei no deɛ, berɛ yi a ɔde no adi n'anim aba no deɛ, menim bra no, mene m'akoraa no no, anaa me ba no no, nti no, mɛma wo bi. Na me de ayɛ, na memmɔ bosea, nti wo ba a, mensi wo ho, ɛno ara ne sɛ time a wobɛkyɛ no, wode me sika bɛbrɛ me. Na ɔse neɛ me nkrataa ni. Saa krataa no, ɔdi nka de akɔ eh, commercial bank akɔgye, ama Konadu fie hɔ no a na ɔte, ɔde kɔgyee bosea, Ɛyɛ 500 dan, million. ɛdan no ara ho nkrataa no. Krataa no. Na Nti ɔtumi wɔn, tuaeɛ. wɔn, ae, wɔkɔgyeeɛ no, na wɔn bɔ, aduru bosome, na ɔse ei, Boat, seesei wo sika no aduru sei, ɔse ei, ɛhɔ ara na ɔse ɔtɔɔ kaa baako na ɔsan de 250 no ɔde kɔmaa wɔn. Nti ɔgyegye kaa no sika no ara bosome na wakɔtua ma commercial bank foɔ na ɔyɛeɛ a na ɔtumi tuaeɛ. Ɛna ɔgyee ne nkrataa. So wahu? Nti ɔse ɔno deɛ ne nkrataa no deɛ ɔno no wɔ ne ho kyere no a ɔno ara na ɔde bɛpɛ besea. Okay. Nti eh, mpakyɛ o, 20, wohu sɛ deɛ nti a mma asɛm no ho Aha yɛ asomdwoesɛm na yɛka no ha. Deɛ nti ma yɛdan dan ani dan dan ani no yɛ adanseɛ a ɛnni mu. Menim sɛ maame yi, ebia sɛ nka adanseɛ wɔ mu a nka yɛnte ha. Anaa ebia yɛbɔ agreement letter bi de too so sɛ o, ɛda sei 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 sei, nka abusua yi nyinaa nka nka wɔn baeɛ a nka krataa no na yɛgyina soɔ. But ɛnni mu nti na yɛma yɛdan dan ani dan dan ani sɛ ɛbɛyɛ a Afanu nyinaa obiara bɛte ne ho ase na yɛn nso a yɛyɛ ntamgyinafoɔ no yɛn nso yɛate aseɛ bi. Woate m'aseɛ? Nti mma biribiara ɛnha wo. Deɛ nti ma mebisa ne sɛ, ɔpanyini no a wogyee sika no wɔ ne, mokɔgyee bosea no wɔ ne hɔ no, ɔde sɛn? Ɔno, wɔn mmienu nyinaa de yima. Nnipa no mmienu no nyinaa de yima. Mpakyɛw, aane. Deɛ he na ɛyɛ sɔfoɔ no? Ɔno nso de yima, ɔno ɔyɛ sɔfo. Sɔfo no de yima. Mpakyɛw. Hwan na ɛfrɛ no Same? Ah, ɔno ɔde eh, yima, na ɔsan de Same. Saa da ɔbaa fie ɔbɔɔ ne din kyerɛɛ wɔn. Okay, maame na ma ma na maame wɔ hɔ. Okay. Wa wante. Nana wɔ hɔ bi. Meme deɛ ɔka asɔfo. Nti ɔsɔfo no ɔyɛ wɔn yɛ asɛm yi yɛ a yɛkɔ no. Ɛna mefrɛ ɔsɔfo no na medaa no aseɛ. Okay. Na mesɛ wɔ hene na wo kurom na ɛna ɔsɛ mefiri Kontanse. Na mesɛ Kontanse wofiri fie bɛn mu? Ɛna ɔsɛ me koraa menim me fie o. Ɛna me bra baako ka kyerɛ no sɛ ɛnneɛ woanhwɛ yie a wobɛyera wɔ dwabɔ ase. Na wofiri kontan ase na woyɛ adwuma wɔ ɔtɔ nsu na wonnim wo fie deɛ, ɛnyɛ. Saa berɛ no na wonni hɔ. Okay. Nti ne din no koraa ɔbɔɔ yi koraa me werɛ fi. Ɛfiri sɛ yɛn n sɛ yɛkaa sɛ yɛkɔ yɛn akyi akɔyɛ nhwehwɛmu. Yɛayɛ nhwehwɛmu, yɛanya Emmanuel, yɛanya Papa Same. Enti na ma mebisa wo sɛ, wokaa sɛ Emmanuel Papa mmienu. Same no, wɔtaa Emma saa toa so. Ebi a ɔno na wammɔ antoa so. Ɔde Samuel san de Emmanuel. Mpatsɔ aa sɛ ɔmo bu ebusaa no sɛ na odin paa de sɛn nti na ɔbɔɔ yɛ na ɔsan bɔɔ Emma no toa so. Okay okay alright eh, abusuafoɔ eh, krataa bi abɛka yɛn nsa wɔ ha na eh, hmm, Boni book yi wonim book korɔ? Wɔ boat dea. E boat dea. Dɛn na ɛwɔ mu? Wɔn de wɔtwerɛtwerɛ nneɛma agu mu nti mi de mi nim deɛ wɔatwerɛ agu mu. Okay, uh, first page a ɛwɔ ha menim sɛ um, sɛ Hannah tumi yɛ yɛ a bɛrima a yɛka n'asɛm a wafiri mu diary yi wotumi sɛ ɛho abɔ ntutu ntutu paa na deɛ ɛma maame aberewa yi gyinaa so a wɔpagyaa diary de baeɛ ne sɛ Deɛ nti ma wɔ doubt sɛ sɛ ne ba no gyee bosea bi ampa a, nka wɔbɛtwerɛ wɔ krataa yi mu, firi sɛ biribiara ne ba no twerɛ wɔ diary yi mu. The first page a mabue deɛ wɔatwerɛ wɔ hɔ ɔse this day 27th eighth month no koraa yɛ month bɛn mpo? August. Hey, maame, eighth month yɛ month bɛn? 27th August 2008, Mazda bus was bought at Tafo at 110 million. Wɔatwerɛ ɛno wɔ ha. Ɛna wɔbɛtwerɛɛ sɛ, We have been arrested by some police. for Alex not carrying his license when driving. Watwerɛtwerɛ nneɛma bebree. Car 121, wabɔ car ne number AS 4761 had new engines made by Paa Joe on the fourth of Paa Joe no yɛ fikyani a ɔyɛ ne car. Okay, okay. Eh, 2014 deɛ nyinaa wɔatwerɛ total cost no ɛyɛ 1600 Ghana cedis. Wɔtwerɛ ne nyinaa. Wɔsan twerɛ car number eh, AS 4761 need to change oil in 3 weeks time. Kyerɛ sɛ ɔyɛ obi a ɔkeepi records. Eh, baako bi wɔ ha sei, eh, ɔse driver Owusu John was terminated. Owusu John no yɛ hwan? Driver. Ne driverfoɔ no bia na sɛ wɔyi baako adi ɛna wɔfaa baako no 1st December 2014, Mɛnsa nso bɛfaa kaa no de kɔyɛ adwuma. Kyerɛ sɛ watwerɛtwerɛ bɛ ma, ma na baabi wɔ hɔnom a meba menim sɛ yɛbɛtumi aha bi nea project ɛde atotototo so no ɛwɔ hanom sei. Wɔse BA 482 had two tiles, date no wɔatwerɛ 2016 and a battery cost 350 Ghana. Ɛna ɔse obroni taken to hospital. Broni wo kunu no ɔdɔ wo, watwerɛ odin nyinaa wɔ sɛ n'abusuafo owu yɛ n'abusuafo ɛtwe me sɛ Nya abotrɛ ansa, nya abotrɛ, nya abotrɛ. Kaa wei abira a wɔde bɛto so. Nya abotrɛ. Ɛyɛ F. Saa na wɔkɔ London ne baa ɛna wɔbɛtɔ wei sei ɛna wɔde yɛ adwuma. Tí owó kaba na wò bɛ yie na wɔn aba nkɛtɛ na mi ni ha na mo na mo de ato so sɛ no yɛ na mi ni di nie wɔn sɛ saa na wɔn saa ne tuo saa de sɛ ɛkɔhwɛ ase wɔ ɛyi wɔn ti yɛ agyi ama daba ni ni nan so abubu ɛwɔ ɔfa ne kɔn dɛ wuti mi na wɔde yɛ adwuma ma mi ni didi bi saa na mo kaa yɛ nti na wɔde bɛ to soɔ no. Broni tobo. Kwate. Pacho. Fada no mene nanante a biribiaa ka kyerɛ me. Nti no. Me ba ma mo akasa wo de. Na to nka bo nkɔfoɔ ansa. Frɛ sɛ a wɔde wei sɛ bɔ akɔhoma ma me didi a na meyɛ bɔni ayɛ ni na menyɛ nipa papa. Dabi, dabi, ɔ ɔ ɔ ɔba na ɔsɛ. Wei na mbɛtoo no, nti wei na mode too so ayɛ nta mode wei to soɔ ayɛ nta mode wei sɛ ne tuo sɛ de ne to so tuo sɛ ne maa mɛto meba yɛ ase a ase a ɛyɛ nsia. Nsia na abɛto yɛ. Memfa abufuo nhyɛ mu sɛ ada no a ɔmo ma ama nankasa no wɔho. Oh, mo nya abotrɛ ma mi o. Ɔsɛ obroni taken to hospital. Oh. Oh. Nti wɔkɔfoɔ frɛfrɛ ɛna wo na wakɔ nam sɛ nya hwee yɛntwe me sɛ aserɛ ne abasa. Broni tobo. Note na watwerɛ no bi nie: obroni taken to hospital 2nd March 2016, Health North Government Hospital, about 600 Ghana spent and she was discharged from the hospital. Kyerɛ sɛ ɔtwerɛ biribiara, biribiara wɔtwerɛ, biribiara wɔtwerɛ. Baako bi a yɛbuka wɔ ha sei, ɔse 19th March 2018, very bad day for me, two cars had accident, 1214761, the then hit another three cars, costing big sum of money and pressure. Maame, maame, nyɛma adwuma, mesrɛ wo, mesrɛ wo. Akɔsua buroni. Mesrɛ wo, mesrɛ wo, mama na maame ka wakoma to yam. Biribiara watwerɛ wɔ ha. The last thing a wɔtwerɛ yɛ a wantwerɛ book yi mu bie mu a wɔde firi mu mpakyɛw, the last page ɛna mabie no, menim sɛ ɛno na ɛda so no deɛ a ɔse pump machine bought at Obuasi at the cost of 1850 Ghana cedis. Date no yɛ 18th September 2023. Ɛna wasan atwerɛ bio, pump machine de bɛnya ne pump yɛmmerɛ, pump machine bought at Kumasi at the cost of 1800 Ghana, 21st mo sɛ 18 yɛ sɛn? October? August. August start operation. Ɛni nyinaa date wɔ ha. Ɛna ɔsɛ Maadwoa had her son on the 5th of November of October 2023, which is Thursday. Maadwoa yɛ hwan? Meba mede ne bɛwale no, ɔde nka ba Kwabena ho. Okay, ɔno ɔwɔ dabɛn okura sɛ wɔn Maadwoa wɔ bɛ abosome bɛyɛ 10 no mu, 10 ase 11. 10, yes, wɔatwerɛ ɛwɔ ha. Ɛna ɔsɛ bright in the house first week of August, ne dan a wɔde maa han. Bright no so yɛ hwan? Ɔwɔ fie hɔ. Ɔhan dan. Mpatsɔ. Okay. Ɛna watwerɛ bank lady in the house, ɔno nso wɔkyerɛw sika a wɔtuaeɛ, ɔtena mu for 4 to 5 years. Nigeria man, Nigeria man no nso wɔ fie hɔ bi, ɔno nso ha dan. Okay. Maadwoa too ne ba din 5th of oyɛ dɛ April 2024 Sunday by a pastor and his name is Marvin Cheya Mponsa. Hwan na frɛ no saa? Baasɔ ne ba no. O last last adeɛ a bɛrima no ɔtwerɛeɛ wɔ book yi mu na deɛ ɛkyere maame yi adwene so ne sɛ 2022, 2020 adeɛ koraa wɔ ha, 2022 adeɛ nyinaa wɔ hanom sei. Ɔho 2022 deɛ no yɛ pump machine no. Ɔho tie mama mpatsɔ mo ani deɛ akyire Junior mo wɔ ha. 2022 no ɔbɔ date no 13th December 2022, ɛna ɔsɛ pump machine two bought, half engine at the cost of. Ɛsɛ tu a wɔn wantɔ amom Kofi Mante wɔne ne yɛ adwuma no, wɔkɔtɔ ɛkora ma wɔnya atae koraa wɔ ne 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 ho. Maame nkenka deɛ yi. Na wankɔgye a mɛ sɛ wakɔgye. Mpatsɔ yɛn kɔ mma mma agye wa mpatsɔ aha nye kom, aha nye kom. 2022 korɔ no ara no wɔtwerɛ lotto single 550 date, ɛna wabɛtwerɛ 8 ɛyɛ October 2022. Ti 2022 nsɛm no nyinaa wɔ ha, but bosia no kɔbɔɛ no wantwerɛ. Sɛdeɛ deɛ bi na menim ɛno no, ɔkɔtɔɔ pump machine no, ɔdi nka atɔ no bi a baako anaa mmienu, nti wɔ sɛ ɛbaa saa no ne Kofi Mante koraa na ɔnya ne ho tan, nti no ɛyɛɛ saa no wɔn yɛ adwuma koraa week no, wɔsɛ amɛma mo sei sei na mede bɛma mo, mo mpa a mo nyae na wɔsɛ ei adɛn na ɔbu ɔfrɛ me ka kyerɛ sɛ oburoni sɛ nka maa mɛtɔ pump machine no deɛ anka mawu, na Kofi Mante nti sɛ wɔmpɛ m'anim koraa hwɛ. Meba bosia no a sese ɛka yi a ɛda hɔ yi a, sɛbi sɛbi, ɛwom bɛrima no wafiri mu agya wo, nanso wo ne no atena kakra, aberewa yi si wɔsɔɔ ka no mu. Mpɛ sɛ mebisa wo sɛ, wo a woyɛ baa a na wo ne ne te no, sɛn na wo nso wobɛtumi de aboa ma yɛako ka no? Me mmom deɛ, Nyame anim nokorɛ ni, me nneɛma ahye, te sɛ menhyɛ da nkɔ dwom nkɔtɔn nneɛma, na mɛkɔ wei mu hɔ, baabi a mesave no, sika no koraa mayi ne nyinaa, sɛ wɔbɛbɔ me bɛsi adeɛ a, mɛboa maame 150 million. Bɛboa no 150 million. Abadwafoɔ, menim sɛ deɛ ɔbaa yi kaa yɛn mɛma obi aba mu, nanso yɛntwerɛ nto hɔ. Broni se ɔsɛ wante yo. Broni pakyɛ oti deɛ ɔka yɛ ne mu bi. Me se ma memisa ne yie mama na mebisa broni sɛ wɔne ɛyɛ Boaten ne tenaeɛ ɛna ka aba abɛtɔ hɔ sɛ Boaten ankɔ bɛkɔ aba abɛtua no, wɔni hɔ. Ɔno nso yɛ baa mfa sɛ wɔne no tenaeɛ, wanyɛ ne ho adeɛ koraa, wɔne ne nana teɛ. Ɛka aba wɔntumi nyaa mmɔ wo nko a wo so, nti sɛn na wɔbɛtumi de aboa? Broni yi ano na wɔnte. Mpakyɛ 150. Mama wote, wɔse sesei no wɔnkɔ mma, na mmom baabi a wɔsave no, bank hɔ no, ɔbɛkɔ hɔ akɔpɛ bosea 15,000 ɛde aba na wɔde abɛboa abusua ma yɛde ako saa aka no ɛde afiri hɔ. Mama wosom sɛn? Maame, ɔno koraa ba hɔ koraa ɔsɛ ɔnni adwuma yɛ abɛde ne ɔmo adwuma. Na sɛ mi mi tu ani ne bi. Nti wo mama, wo haw paa yɛ dɛn? Dɛn na wopɛ sɛ yɛka? Mommoa me. Yɛne nipa no bɔ bosea no nkasa ma wo. Na mommoa me. Na me adeɛ. Ɛsɛ mi gyina hɔ yi kapɛ koraa mi ni bi. Okay. Nti sɛ buroni nsi sika no 150 sɛ ho ana ɔbɛtua. Ba abusua no, abusua a mowɔ akyire no, sɛ ɛnyɛ dene a, sɛdeɛ ɔkaa sɛ wo wokaa sɛ ɔbaa yɛ mu soo mu no, sɛ ɔno de bi ba a, ma yɛka asɛm no deɛ, nanso yɛka ne aka no yie. Nka anuanom no nso mmoa mo ho kakra na ɔmo mpɛ biribi kakraa bi boa bi nhyɛ aberewa nsam na yɛnyɛ buroni deɛ no na yɛnye deɛ kura aberewa, fi sɛ yɛnim sɛ wonkɔ mma wo fie kura nkɛni sɛ nka wote ha. Ɛhɛn nti ka kakra bi abɛkita wo a, yɛgye buroni deɛ no a, na afei yɛde ayɛ nhunanimu na yɛyɛ yɛ ntangyinafoɔ ne yɛasrɛ ɛkafoɔ no sɛ wɔn anim sɛ nea a wɔbɛde ka no wafiri mu, aberewa yi wɔnkɔ mma, nti yɛsrɛ no kɔ nsuo mu ma yɛn. Wose no sɛn? Awo, nea wɔka ne nyinaa ne kwan so. Sɛdeɛ sɛ nka menye o, nka menye o, mese meso. A meso mu. Na mmom pressure na owura no de to me soɔ no. Ɛno deɛ yɛbɛsɔ mu wɔ hɔ but mepɛ sɛ mete biribi firi w'ano ansa. Sɛ wohu sɛ ma me me ma mayi biribi afiri buroni anum nti mepɛ sɛ mete biribi kakra firi wo nso wo hɔ ɛne ɛyɛ wɔfa aseɛ hɔ sɛ bi a oh yɛn nso yɛbɛpini yɛn akyi na yɛne mmarima ɛwɔ fie akɔkasa na wɔnom dwom yɛ boa bi mu adeɛ a yɛde bɛba na yɛagye buroni deɛ no aka ho na afei yɛde asrɛ kafoɔ no sɛ yɛsrɛ no bi a gu nso mma yɛn na ɔma aberewa ho nwo no kakra nti mma metie o. Ɔhemaa. Maame. Awurade nhyira wo ate. Amen. Awurade na ɔde wo baeɛ no, ɔde wo baa sɛ woyɛ boafo. Amen. Wonyɛ bɛdi wura. Amen. Na anyɛ bɛkum wura. Amen. Woboa nipa. Amen. Me deɛ yɛka biribi wɔ TV so nyinaa menim sɛ moboa. Kontompo na motwa. Nanso nnɛ magye adi sɛ mehu ɔdɔ anka mebɔ dawuro. Sɛ obi a biribi ha no biara wɔmmra ha. Na woba a Ahotɔ wɔ fie ha. Mewɔ surprise bi koraa Anidasoɔ ma nso wo. wɔ ha. Mewɔ surprise bi ma wo nti wo deɛ mepɛ sɛ mete deɛ woreka no wie ansa. Enti maame, woaka a mate. Mɛkɔ akɔbɔ nkwadaa no amaneɛ. Okay. Na kakra a ɛbɛnya ma me no, mɛma nkwadaa adi aba. Awo mesrɛ wo mma memma ha bio na mentumi mforo so. Ɛnkasa mmerɛ. Mebrɛ. Ɛnkasa mmerɛ. Na ansa na, mewɔ surprise bi ma wo, na ansa na no mama yɛnhwɛ no sei, woahu sɛ ɛɛ. Yɛmpɛ sɛ ntotoeɛ bɛba mo ne buroni ntam. So woahunu? Menim sɛ ebia wafom wɔ baabi, sɛ wan, wan, wampere ammɛhwehwɛ wo ahyɛaseɛ no, na wamfa wo anyɛ maame. Nanso, yɛse, yɛka bi sɛ agya bi wu a agya bi te ase. Ɛwom, Boateng panyini kɔ, Boateng Junior wɔ ha. Sɛdeɛ ɔka sɛ ɔne barima no teɛ no, ebia yɛkasa kyerɛ no a, ɔbɛtumi afa wo maame, na wo nso wode no ayɛ ba, na nteaseɛ ayɛ adwuma. Na wɔde ne ba yi akɔ so ayɛ ba na asomdwie aba. Deɛ ɛwɔ no no, wei deɛ Junior deɛ mebɛtu kyɛ no ato atwene. Deɛ ɛwɔ no no, yɛahwɛ de ama no, na deɛ ɛtwa sɛ ɛbɛdi Junior a wɔyɛ ba no nso nsam no, yɛahwɛ na yɛadi ama no, na asomdwie aba. Sɛsi a ɔbaa no, efie no ara na ɔrehwɛ. Ɔse ne mma nan. Na me mma na me mma no wɔn nni papa baako wɔ ame ne ne papa wɔ ame ne na deɛ ɔka sɛ ɔpɛ sɛ ɔka sɛ a yɛgye fie na ma ne mma. Broni, mebɔ m'ani kyerɛ wo biara ɛyɛ a te o. Oh. Wo ne Kwabena Boateng wɔ sɛn? Mebɔ m'ani kyerɛ wo a te asɛm baabi a mɛkeka abɛduru no ɛnkasa why? Junior mema wo nka hwee bio relax. Junior kɔre tom. Baabi a aduru no yɛreka ama wo nti yɛ komm wate aseɛ? Ah? Deɛ meka wate aseɛ? Me nana no koraa ɔntumi ne ntena fie da. Me nana no ɔntumi mma ne ɔntena fie da. Ɛnyɛ hwee, sɛ mpo ɛkɔba no saa a, yɛbɛhu sɛdeɛ yɛbɛka no, na mmom yɛmpɛ sɛ tan bɛba abɛtɔ mo ne ne ntam. Anigyedeɛ na amena aba ne sɛi. Aboterɛ. N'ani ammere adeɛ a, nka ama no saa. Ɛnyɛ hwee. Ɛda a yɛtena aseɛ no, ɛda a yɛtena aseɛ no, ɔburoni tia me. Metie mama. Mesɔree sɛ merekɔgu nsuo. Hannah wɔ fam hɔnom a, ma me Rɔba bi da me table no so, fa brɛ me sesei. Maame, wate me kwan no. Enti mefii dan mu ba na mese, Oburoni, madwene wo ho nti asɛm no a yɛrebɛka no, ka mu nokorɛ na me nso menwene wo ho. Wotee, nyɛ sɛ woante. Mama, Emma, meɛnsan nkɔ hɔ bio. Meɛnsan nkɔ hɔ bio. Hwɛ, mama, baabi a, tie, tie, mama, nya aboterɛ, nya aboterɛ. Baabi a, tie, baabi a yɛabɛduru no, ho, yɛreka. Yɛrenom asomdwoe abu ano. Woate aseɛ? Ewiase a yɛn nyinaa yɛwɔ mu yi a yɛrepere kɔ ba pere kɔ ba yi, mama, eh, baabi a woaduru, Nyankopɔn ahyira wo paa. Menim sɛ nyɛ ɛdan no na worebɛpere apɛ. Ahaa. Enti. Saa. Enti yɛreka no sɛ asomdwoe ɛbɛba. Enti mama nya, nya aboterɛ. Me ba Kwabena Boateng awu koraa wɔte ase. Monyi no foto no nhwɛ sɛ ne papa na esi hɔ no. Ah, yɛ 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 n'ano yɛ hwɛ yɛde to so koraa. Mehunu akwadaa yi a metumi hu owura kyekye. Me nsa ama no nkɔ ne ne nkɔ tena fie. Nya aboterɛ mama yɛbɛ yɛ ɛno deɛ yɛbɛka no fam. Baabi a yɛabɛduru broni baabi a maka asɛm no abɛduru no wɔbɔdwo so anaa wɔbɔnwo so? Wɔbɔdwo so. Wɔfa aseɛ. Baabi a mabobɔ aba abɛduru no. Obodwo so anaa obonwo so because me wɔ surprise bi ma mo enti. Me ba kyɛw o ka w'asɛm mantumi anka bio mepɛ sɛ obroni nya aboterɛ ɛyɛ nkɔmmɔ ne adwenkyerɛ na yɛyɛ wohu sɛ hmm Baabi a yɛabɛduru yi. mete hɔ no ase o Tie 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 ah tie. Baabi a bɛ tie tie mpakyɛw aha nyɛ komm aha aha nyɛ Ka mepɛ komm sɛ meka ketewa bi tie o. tie. Mpakyɛw me nso mepɛ sɛ Wobusa meka me a biribi ebia mɛgye kakra. pene so na meboa Ɛna ato mede me ama ha yam. Me nso mepɛ sɛ Tie meka biribi tie kakra. Efie no wo dea. tie. Ɛda bɛn na mede ama Wo han? na ɔkaeɛ, Maame. wobɛkaa no Mpakyɛw efie nso ɔsɛ ɔde ɔma da me no baako mepɛ ama sɛ han. meka Tie asɛm tie Ɛda mepɛ a obi mo sista obi nyinaa ayɛ mo daa baeɛ no no ɛda mepɛ wanyɛ broni toilet anyɛ. broni ketewa bi o. broni tobo ɛ ɛ wɔfa ase tie Ah. yɛka biribi sɛ panyini wɔ hɔ yi wɔdware wie a ne nsuo asa Mepakyɛw tie menim. tie. Mo ne panyini na ɛbaeɛ. Mede nidie rema maame yi. Menim papa. Na asɛm nso, wahu, yɛka biribi sɛ woka a, gye bi. Ka gye bi. Mama Efe ka da biara, ka gye bi. Woka bi a, Ka gye gye bi. bi. Woka ne nyinaa da koro a, eh, ɛnyɛ yie o. Daabi, daabi, daabi. Enti woka bi a, gye bi. Yɛde aso baabi de asɛm no agyina konkoo bi so. Nyɛ sɛ yɛaka awie. Woate aseɛ? Mepakyɛw mate. Yɛnka mma ka no a ɛwɔ mu no mfiri mu. Tie, me me na menni hɔ, wo na wonni hɔ, buroni no ɔnni hɔ, wannya krataa biara ammɛdi mu adanseɛ sɛ ɛyɛ no, me deɛ mfa no sɛ, sɛ seesei ɔno ne danseni a wɔdi mu agyina mu. Tie, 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 woka biribiara bio mu a, wode bɛsɛe deɛ mayɛ no nyinaa. Mo dan no nkrataa no, yɛawurawura mu ara ma ɔpanin no firi Nkran. Ɛdan no nkrataa na ɛkura me yi. Enti mese mma obiara nkasa. Ao! Menni hwee ka. Adwuma a yɛreyɛ no, wohu, yɛnyɛ, yɛ, da biara meka sɛ, aha a yɛwɔ no, yɛne obiara nni competition o. Deɛ yɛbɛyɛ mu asomdwoeɛ bɛba no, ɛno na ɛhia. Nkrataa no, ɛnnie, Ɔpanyini Emmanuel, anɔpa yi ɔno ara na drive firi Nkran ɛna ɔde nkrataa yi brɛɛ me. Na ɔno koraa n'asɛm a ɔkaeɛ yi ama awerɛho ne sɛ, Maame aberewa yi, mesrɛ mo, mma momfa no mforo soro hɔ nkɔka asɛm no bio. na wanyini. Na mmom mede nkrataa no rebrɛ wo na mede nidie ama wo sɛ wose woyɛ hemaa a wote adwam na wohwɛ aka asɛm no. Sɛ wɔnom ne ɔbaa no keka wɔnom nsa ase na wɔde boa mu adeɛ ba na mogyina mu bi ka na ɛyɛ yie a, maame yi mentwetwe no ase, mede ne nkrataa bɛma no. Enti ɛyɛ simple, yɛmfa nsi ha yi ara. Maame, wo ba no dan no nkrataa no nie, ɛwɔ me hɔ. Why? Mahwehwɛ ara agye aba. Enti ka w'akoma to yam. Enti abusua, da biara na yɛka sɛ ɔbra get results. Yɛ na ɛnyɛ yɛ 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 no nko ara na ehia, na mmom sɛ ɛbɛyɛ a Ghana bɛyɛ yie na asomdwoe bɛba nti na yɛwɔ ha. Big Mama. Brɛ mu kakra na yɛnkɔ. Mema meda ase. Na mekyerɛ m'adwene kakra. Menkɔ m'akyi bebree. Wo ne obi reka asɛm a, obi abɔ ne ti. Ho sɛ ɛka no a papa no kɔbɔeɛ no, ɛnni saa adeɛ wei. Book no mu no. Ɛnni book, ɛno ne me problem. Ɛfiri sɛ. Pakyɛ sɛ wokaa sɛ worekyerɛ w'adwene sɛ ɛbɛyɛ a, wohu sɛ wei no nkyɛ na woayɛ offended. Ae, mekyerɛ m'adwene. Me a, nka mente ase. Ɛkyerɛ sɛ biribia pumping machine koraa watwerɛ na ɛka 450 no ɔntwerɛ. Ɛho no na mente ase. Okay. Because me deɛ menim sɛ sɛ yɛ nokorɛ saa deɛ a nka ɔbɛtwerɛ. Okay. M'adwene no no. Ɛno yɛ w'adwenkyerɛ. Yo. Eh, Evangelist, yɛnkɔ ɛ. Baabi twe bɛɛla kwa ne adeɛ no deɛ, ne so baabi aduru no, yɛ be careful. Nana Ama pia o. Pia o. Wo nkwa so. Nyame ma sika bebree sɛdeɛ w'ahoɔfɛ teɛ. Amen. Amen. Nana Ahema, ɛɛ emu nso daeɛ a ɛwɔ ne tirim ɛna de waso no daeɛ ɛna onim mu kurom. Asɛm no a yɛreka no sesei no yɛnhwɛ ne sei. Sɛ abusua yi yɛn nua bɛrima yi ɛtɔɔ fam wieɛ yɛyɛ n'ayie nyinaa wieɛ na obi baa sɛ ɛɛ mede ne ka anaa buroni de obi baa sɛ ɔde abusua no ka Ɔde papa no ka. Ɛka no nie, 1 billion. Ɔde aba. Ɔde aba. Nti nka abusua no bɛsɔ mu sɛn? Ɛhɔ nso yɛnhwɛ hɔ no. Na yɛnhwɛ no sɛ wantwerɛ. Ghana ha yɛ a na yɛtaa ka asɛm bi wɔ court. Na mempɛ sɛ mede bɛba na mmom mede yɛ mfatoho sɛ yɛse yɛfunu di fɔ. Yɛde hyeɛ na afiri mu. N'akyiri ka, ka yɛmpɛ ne ne twe ne ne te. Ɛka bi a ɛwɔ hɔ biara. Meyɛ maame ayie wie a, mese wo a wode wo ka biara fa bra mɛyɛ dɛn? Woba na sɛ wo se ɛnyɛ nokorɛ a, sɛ yɛsan maa sika. Meboa. Nti nka ɛsɛ sɛ nka me maame nom te aseɛ because wei yɛ ahwianim o. Afei nea awia abɛtena dan ho. Wei ne deɛ ɛda ho o, ɛda nkyɛn o, ɛnyɛ dan asɛm o. Nti nka abusua no, me mmom deɛ. Ka deɛ ɛsɛ sɛ abusua no te aseɛ sɛ, ɛka no aba no, sɛdeɛ woka yi, yɛbɛyɛ dɛn ne ayɛ dɛn? Yɛatua afiri hɔ. Na yɛn nua no a wawu no, n'akyi ankɔyɛ basaa ne mansosɛm ne ayi biara. Enti nka abusua no nyinaa yɛtena ase, kwan bɛn na yɛbɛfa so? Ɛyɛ yɛn papa, ɛyɛ yɛn abusua, ɛyɛ me wɔfa. Sɛ ɔgyaa biribi a, anka ɔgya de ma yɛn. Anyɛ biribiara koraa. Ɛna wagya biribi koraa. Dabi, mekyerɛ no sɛ, sɛ ɛyɛ n'akyi no, ama sɛ obi baa sɛ ɔde ne kaa, ama de kaa mako mako tɛn na anka yɛ ara na yɛyɛ dɛ. Bɛduru sei a na kyerɛ sɛ yɛkɔ weekend no no nti anigyeɛ nko ara fi sɛ ɛnnɛ yɛ lasawa ɔde ase ae aha ɛno nti no aha yɛ nhyira 104.5 FM dwumadie yi a wobɛtie yɛato din wɔ bra na wagye yɛ so sɛ ɛne deɛ wankasa wayere wo ho na wabɔ dwumadie yi ato apete ɛyɛ abɛfo ntentɛn fidie no so baabi biara na wowɔ dwam na wotie me a meka kyerɛ wo sɛ Nyankopɔn wɔ nhyira wo ɔdrɔbani a wɔ fidie da ha Nyankopɔn wɔ nhyira wo wote wo sotɔɔ mu eh fitafoɔ nyinaa yɛ kyeakyea mo nyinaa eh adom ne nhyira mmorosoɔ na ɛntɔ mo so na afei Awurade wɔmfa asɛmpa ɛntɔ mo so sima no mmaako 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 ɛyɛ nson aboapa awia dɔnko ho woduru Facebook a mepakyɛw Yɛda mu live wɔ hɔ nom. Ɛno ara ne sɛ wobɛbɔ Nhyira 104.5 FM live on Facebook. Na adeɛ a wobɛyɛ a ɛbɛboa nnɛ fiada yi paa ne sɛ, mese share ma obi, share ma wo WhatsApp contact, share ma w'adɔfoɔ nyinaa na wɔnom mmɛka yɛn ho na yɛnni dwumadie no ma no nyɛ fɛfɛɛfɛ. Na afei nso so, wo comment, w'adwenkyerɛ wɔ nkɔmmɔ ahodoɔ a yɛdie no, sane sɛ yɛne wo na ɛdi dwuma no nti, ayɛ a me ho mmra nyam. na ɛmfa nkɔmmɔ a yɛdi no ha no ho, na berɛ no duru a yɛakenkan no kamakama paa na afei yɛde ama wo. Wowura mu wɔ YouTube nso a, yɛda mu live wɔ hɔnom a ɛnyɛ asɛm ketewa. YouTube nso yɛ Nhyira TV, ɛhɔ nso saa ara, ɛyɛ abusua kɛseɛ ma ahwɛfoɔ nyinaa. Kɔ aba, yɛakyɛ ma obi mmra mmɛka yɛn ho na yɛnhwɛ dwumadie no. Ɛɛ, yɛnhwɛ mfa nneɛma ntoto deɛ ɛda. Me din de Ɔhemaa Benewaa, sɛdeɛ meka kyerɛ wo no, Ɔhemaa bi baako pɛ, wofrɛ me saa deɛ a, na ɛsɛ ɛno kyɛ ara na ɛsɛ mekyɛ wo adeɛ na wode bɔ wo kotokua ano. Ɛnɛ nsɛm a yɛde kɔdi weekend no, ɛno na mede rema woɔ, nti mesrɛ wo, yi w'asom na tie me. Asɛm a mede rema wo nnɛ ne sɛ, Don't judge each day and its success by the harvest you reap, but by the seeds that you plant, because harvest time will be up soon. Obi wɔ hɔ a, deɛ ɔde calculate sɛ ɛda no ankɔ yie, nawɔtwe no ankɔ yie, bosome no ankɔ yie ne sɛ yɛantɔ adeɛ wɔ dwam. Hɛ, ɛnɛ ne sikasɛm ɛkɔ fam na ɔhwɛ sɛ nka ebi bɛba abɛka ho. But ɛmfa ɛno ɛnsese wo nkɔsoɔ wɔ abrabɔ mu. Da biara wode dua, kɔ so ara na gu. Ebi bɛfifi, ebi mfifi. Yɛwɔ aburow no bi wɔ hɔ a wode hyɛ fam a, ɛporɔ na aka fam. Ebi nso porɔ yɛ a na afifi. Ɛno nkyerɛ sɛ woagyae adua. Kɔ so ara na dua. Ɛberɛ no duru na twa berɛ no duru a, wobɛhunu sɛ aba bebree efisɛ woampa aba wɔ kwan mu. Baako pɛ a amfifie nti, amma w'aba mu ammu. Ɛno nti mfa wo nkɔsoɔ no, mfa mfasoɔ a ɛba abrabɔ no mu no nkyɛke nhwɛ. Obi wɔ hɔ sesei wɔnam mu dinn, low key, wɔnenam aseɛ saa ara asɛ wɔnyɛ nipa, ɔgu so rebɔ bra na wohu nea ɛbɛyɛ pa na ɛda mu na kyerɛ sɛ wɔno nso wabɛsɛ ebi. Enti deɛ meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ mma w'aba mu mmu dabiara da. Pem kɔ w'anim, kɔ so ara gu na bere pa mu no Nyankopɔn bɛhyɛ ne ho animuonyam. Wei ne asɛm kakra a mede ma wo na ade akɔdi weekend no na afei yɛakɔ yɛn anim. Nkurɔfoɔ pii wɔ fie ne fie ada abadwafoɔ nso atena ase na mema wɔnom akɔ abadeɛ a menkɔ ɛyɛ Lady Gold nkyɛn na mesa no sɛ ne fie ada yi ne ho te sɛn. Lady, yɛabɔ wo mic. Ah, yɛnkɔ. Na ho te sɛ obi a ɔmmɔ baabi a ntumi nkasa wa. Okay. Okay. Sɛdeɛ wokaeɛ no, Fiada bi yɛ guy. Saa. Na Fiada duru sei a na anigyeɛ aba sane sɛ w'ankasa mehu sɛ ɛmu tu a Sunday wobɛdi nti na yɛ a na asɛ wo kasa no koraa asesa. Ɛduru Fiada sei na wo kasa no ɛyɛ mo ne light hare so ɛsɛ wɔn a mo bɛ ne light so Sunday wokɔ asɔre. Okay. Evangelist. Sɛ wada no engineer my boss. Yɛ kɔ ɛ. Mahunu wo deɛ bɔ yi deɛ ɛna ebi mu ho akyerɛ wo. Papaapa. Nana Hema. Yɛbɛbɔ bass. Nana Hema. Kasa sumdie nka ho. Nka wo so. Awurade Nyankopɔn nhyira nhyira wo yɛ mma nyinaa. Amen. In fact w'asefoɔ bɛdi yie. Amen. Wobɛyɛ te sɛ Solomon asefoɔ. Amen. Awurade Nyankopɔn mfa w'anam nsi asase pa so. Amen. Wo nan ase anwea bɛdane sika. Oh, piaw. Ka ho bɛbrɛ. Wadi mu tua na. Dɔ wo Nyame bɛhyira no. Ɛne wodi deɛ. Okay. Yaba, yɛbɛka agum. Saa. Akrantɛ ne ne mma. Yɛbɛtwa nsuo akyire. Okay. Na maame baako na ɔbɛkasa bi. Dabi wama ntɛm. Okay. Hello. Na ho yɛ. Ɔmɔ mic ti dɛ. Memmɔ mic kɔ meka sɛ bɛba. Yo. Babylonfoɔ no nyinaa tua ase. Yo. Kɔɛ. Nyame de akɔ ɛde asan aba. Ama ade akye ɛde a case biara ni hɔ. Okay. Sɛ mebɔ mic sɛ memmɔ mic. Mewɔ ano yi deɛ. Wate aseɛ. Alright. Abusua yɛkɔ nkɔmɔ a edi kan so na ɛyɛ Maame Gyamfua ofiri Kotei ɛna wɔde asɛm bi abɛdan yɛn. Na asɛm no mu wɔ werɛm yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, ɛno nti yɛbɛkɔ maame nkyɛn. Nkɔmmɔ no, yɛhwɛ sɛ, sɛ berɛ tumi dom yɛn ma yɛ kwan a, yɛbɛbobɔ mu apue mu bɛyɛ mmiɛnsa na afei yɛakɔ yɛn anim afiri hɔ. Wɔbaa n'ano ɛɛ Dwoada, wɔbaa ha na wɔrebɔ no amanneɛ sɛ wɔhyiaa ɔpanyini bi na ɔpanyini no mfie kɔ n'anim, nanso ɔka kyerɛɛ no sɛ, o, me ne wo bɛwo, ɛnom ne adeɛ ma ɔde ne hundred million kɔhyɛɛ mu. Nkɔmmɔ no sɛ ɔkae sɛ yɛnte anwie. Ɛnnɛ waba na sɛdeɛ wasi ahwe ne up and down no ano ɛden. Yɛbɛdi saa nkɔmmɔ no nso de afiri hɔ. Maame Gyamfuaa nkyɛn na mekɔ. Maame na ho te sɛn? Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Yo, mama mpakyɛw yɛ a na wama wo nne so ama me kakra wae. Yo, Wadaroma awiei wo na anam deɛn na ɛde wo baeɛ? Awiei deɛ ɛyɛ den koraa a yɛbɛka sɛ bɔkɔɔ. Na ɛne sɛ Barima bi afa me ba ne no awo nkwadaa mmiɛnsa. Nkwadaa mmiɛnsa no, ɔnyɛ wɔn hwee. Wɔyi eh, ten ten cedis mmiɛnsa de brɛ wɔn a, naawɔtwe mmiɛnsa, bosome na wɔnsii hɔ da. Na mama me ba o, to bo kakra ansa na yɛbɛba abɛduru. Ɛyɛɛ dɛn na ɔbɛgyee ne nsam awadeɛ firii wo nkyɛn? Mepaakyɛw. Ɛbaa no sɛn? Yɛnkɔ hɔ kakra. Mede m'adeɛ sua adwuma, etiyɔ. Okay. Nti etiyɔ no mu, Me nso sɛbe na mewɔ bata mu, na m'ani nti na amma mɛtena fie, m'ani ha me. W'ani no adɛn mama dɛn na ɛyɛ wo? M'ani no yɛ se tɛ. Okay. Ɛɛ nti me mentumi me na mentumi nante me nante a na ayɛ sɛ amena amena saa no nti na mahwe ase. Oh. Nti na mentumi nante nti bɛyɛ nna kakra na ɔdomfoɔ bi dom na mekɔyɛ operation a matumi koraa aba ha. Okay okay. Nti mede no bɛtoo adwuma mu na ɔsua adwuma koraa yi kakrakaa kama na ahuu no na afaa no na ne no woeɛ. Nti wo ne no woeɛ baako. Nti ɛwɔ mu ara ɛna yɛse wasan ne no anyem na ne no woeɛ. Dabi na mama ɔne no woo baako no agya wo wo na woyɛ baatan a wo ba no no wabɛfa aba anammɔn bɛn na wotuiɛ woto nsa frɛɛ bɛrima no. Aane yɛkɔɔ bɛrima no anim. Me koraa na m'ani tetɛ nsuo no akwadaa yi ti koraa nso ɔmma yi. Afei deɛ yɛkɔeɛ na kyerɛ sɛ agya wane no awo nti ɔse ɔbɛware no. Nti wɔ sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ. Nti adintoɔ no baayɛ adintoɔ no koraa na yɛsɛ ah sɛ wɔ sɛ nka abɛyɛ bɔ mu ɛna ɔse yɛ. Adintoɔ no ɔtoo no sɛn Wadaama? Ɔbaa fie bɛtoo akwadaa no din. Ɔne n'abusua? Ɛɛ ɔne ne maame. Okay. Ɛne ne nuanom bɛtoo akwadaa no din wɔ. Okay. Kafra kafra. Ɔbaa fie ɛbɛtoo akwadaa yi din. Nti ɔse ho adeɛ maame no se ɛnkyɛ ɔbɛba abɛyɛ ho adeɛ na me deɛ mede me kɔɔ deɛ meteɛ. Nti ɔne no na ɛwɔ hɔ ara. Nti deɛ mete ara ne sɛ wɔn asa anyem na meto akwadaa no din. Nti ka mhm. wɔn awo mmiɛnsa mu a din toɔ no ni hɔ. Nti nkwadaa yi wɔnhwɛ wɔn o. So wɔn bɛdidi, so wɔn bɛnom, so wɔn bɛdware, so wɔn bɛkɔ sukuu. Hmm. Nti bere a bere a meba o, bere a ɔbaeɛ a ɔbɛtoo dini no, mpakyɛ wo kunu wɔ he? Wo kunu te ase? Daabi, wawu. Wafiri mu. Okay. Ba sɛ wo nua mmarima nom wɔ hɔ? Me nua mmarima no koraa wuo nti, wɔn nyinaa awuwu. Me maame wo mmarima nkono. Nsia na ɛhyɛ fam, aka nkumaa. Oh! Na wotɔ so sɛn mama? Meyɛ piesie. Wo na wodi kan. Ok. Nti berɛ a ɔbaeɛ a wɔrebɛto ɛyɛ akoraa no din no, mpanyinfoɔ bɛn na wɔbɛsii mo so wɔ fie? Ɛnyɛ dɛn a ɛnyɛ wo nko ara, hwannom na wɔbɛtoo wɔnom? Wɔbɛtoo me sista nom. Ok. Me sista, me sista nom, wɔn wɔ yɛ kurom. Wɔn na wɔbɛtoo yɛ so na wɔde akwadaa no nneɛma baeɛ. Ok, nti hɔ no nhyehyɛeɛ bɛn na mo ne barima no kɔɔɛ sɛ o wo ne no awo deɛ ɔdi kan, woabɛto akwadaa yi din, yɛhwɛ anim sɛ bi a bɛyɛ ne ho adeɛ ansa woasan abɛfa no de no akɔ? Me sista no kae, ɛna ne maame se, Ɛɛ, ahoboa no, wɔgu ahoboa so, nti mo deɛ ɛnkyɛ wɔbɛba abɛyɛ ne ho adeɛ. Ɛna me sista no kaa sɛ, Ah, na sɛ nka ho deɛ no deɛ, nka ɛnneɛ mogyaee dintoɔ na mode ne nyinaa bɔɔ mu a, nka na nka na ɛyɛ prɛko. Ɛna ɔse Asante amammerɛ no, obi wu a sɛ wɔse yɛto ne din. Na mese, yɛto ne din a, sɛ yɛtumi yɛ bom. Agya wɔn kekaa saa na agya wɔn too ne din a yɛde kɔɔ yei. Ɛna ɔno ne no te Kumasi, me nso mewɔ Bata mu. Ɛna sɛ wɔn akɔwo mmiɛnsa. Nti wɔn wo mmiɛnsa no, ɛna afei deɛ nkwadaa yi, wɔn de wɔn kɔgu international mu. Afei barima yi, wɔmfii nkwadaa yi. Me koraa sɛ da bi wɔ hɔ a nkwadaa yi se afe me nana, me ba koraa no a, barima no nkwadaa mma nkwadaa no sika nkɔ sukuu. Yɛbisa a wɔse mo nana ba. Na mese mo nana ba no, me na me me mo nana ba no, mo na mewoo wɔn mo. Enti barima yi bɛma nkwadaa yi sika a, gye sɛ ɔmaa me kakakakaka, bi koraa wɔma ho na ɔkɔ. Ɛne sɛ da biara Mekɔ ɔpapa fie na ɔpapa etu no fo. Mekɔ ɔpapa fie na ɔpapa etu no fo. Sɛ nkwadaa no hwɛ wɔn o, nana obi obi nhwɛ obi ba hwɛ nkwadaa no. Bɛrima no de adwuma na ɔyɛ mama. Wɔ wɔ mason sɛ aberanteɛ yi aberanteɛ na me ne no wafrɛ no sisi a wɔn na ɛseɛ sɛ wɔwɔ soro nso ɔboa ɔni soro. Ɔyɛ dɛn wɔyɛ mason adwuma. Ɔyɛ mason adwuma. Ɛna wo ba no nso yɛ de adwuma. Me ba no mede no sua tiyɔ. Tiyɔ no koraa wampɛ baabi a ma no antena. Nti obi hia no a na waba fie, ɔhia ne fie a na ɔno nso na ɔkɔ. Na wɔhwɛ nkwadaa yi a, wɔde ɔno ara na ɛtɔ biribiara o. Eh mama mpakyɛw me ba o, ɛdeɛ awerɛhyɛmu na wo ba no wɔnyaayɛ ma nti wawo baako, bɛɛma no ammɛyɛ wo ho adeɛ, wawo mienu, atumi ntena ne ho ara ne no awo miɛnsa, ebia na akane na nneɛma mu yɛ na sesei na asɛe a. Aane sɛ wɔwoo baako no, wɔkɔ faa no no na wɔse wɔne Chinafoɔ ne no yɛ adwuma. Ɛna adwuma no wɔwu wɔwuiɛ no akyire na adwuma no sɛeeɛ. Nti adwuma no sɛeeɛ a bɛ wɔse wɔne driverni bi ne no yɛ adwuma. Taku ma asɛm mpo amma. Da koro bi wɔ hɔ a na wɔbɛto 300,000 yi to a naawɔtwe mmiɛnsa. 300,000 deɛ sika emu ɔduru o maame. Cedi cedi wɔ ha cedi cedi du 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 no mmiɛnsa. Ah nti aduasa 30 cedis. 30 cedis wɔbɛto twene hɔ a ɛno ara no no. 30 cedis. 30 cedis ɛnso nkwadaa yi wɔn kɔ sukuu nso a wɔyi me ba no nso a ne ho kyere no na wɔyi wɔn firi international mu kɔgu aban sukuu mu. Aban sukuu no koraa no a yɛnnye sika no wɔn kɔ wɔn mmiɛnsa da bi yɛ 30 cedis. Enti da a wɔannya tire bɔ no na wɔkɔ kagye tia na wɔakɔsoa obi pure water. Me a mɛboa ano no me mentumi nkɔ, akɔsoa obi pure water sɛ ɛbɛyɛ a adeɛ kye a nkwadaa no bɛnya 30 cedis no akɔ sukuu. Sɛ wɔannya bi amma wɔn a gye sɛ obi wɔ hɔ obi a ɔwɔ fie hɔ maame bi na ɔyɛ aduane tɔn na wafi wabɔ no bosea na ɔde ama nkwadaa no kɔ sukuu. Saa ara nti da biara mekɔ barima yi papa fie. Nti nnansa yi mu mekɔe. Mekɔɔ hɔ no, na mekɔbɔɔ papa no amanneɛ na mehyiaa barima yi. Enti mewɔ fie hɔ na wɔne ne ba yi rekɔ a, sɛ wɔbɛka kyerɛ no sɛ, sɛ wo maame kɔɔ me papa hɔ, ne nsam hunu no na ɔkɔtoatoaeɛ. Ah! Na mete mpa so o, mankasa. Wamfa nidie mma wo koraa o. Mankasa. So ɔpapa koraa ɔmmu no? Ɔpapa, na ɛno a mefrɛɛ no, wɔse nyɛ fɛre a ɔfɛre me a. Nka me koraa mefrɛ no a wɔmfa. Bɛrima no anum asɛm no no. Ma ayi ne papa no, bɛrima no ankasa papa. Ka wɔmfa, ɛfiri sɛ ne ba no wɔ mu no. Wɔne wo ba no, wo ne wo babaa no nyinaa na ɛte dan baako mu anaa? Wɔne no te dan baako mu. Nso ɛdan no ka so a, na watu akɔtena ɔpapa fie. Enti sɛ me ba no, baako sɛ ɔkɔbɔ aban bosea, ɔyɛ kakra kakra tua wie a, na wabɛtena dan mu. Na mama adɛn na wo ba no ankasa ama? Me ba nsa mekaa wɔ so wɔ ma me nso seesei wɔdwene ne sɛ ɔkɔ kɔwu a ɛɛ mentumi ntete nkwadaa no meka no wɔde nsa sum n'ano saa na wɔte ɛne sɛ mea ha mea mea mede me baeɛ enti ɛdan ne ka no so a na baa nti ɔsɛ papa ma no dan baako no akɔtena mu na me ba no papa no fie wura no na ɔha no saa nti yɛ a wɔsɛ a tu firi me dan mu afei nso wɔdwene a wɔsɛ a na metu akwadaa yi a nkwadaa mmiɛnsa wɔn wɔanyi baabi pa mfa wɔn ankɔ na biribi yɛ wɔn a sɛ ma yɛ bɔne o na wasan agyae. Efiewura, Nyame nhyira wo. Na fiewura no ne nkwadaa yi te saa nti wɔbɛtua no nsɛmpoa ne ntaku saa na dan sika no asa. Nti nansa yi mu deɛ ɛna ɛsoeɛ na mese wɔse ma me kunu sɛ wɔne papa no aka biribiara nti me deɛ mentena ase na mese frɛ papa no na busa no na wo kunu menye no nni. Wɔse ma wɔse wɔne no aka biribiara na Na mese ɛsɛ wɔnyɛ ne ho adeɛ ɔda so te ne so yɛ dɛn? Ma sɛ meka ba ɛna wɔse mefrɛ papa wɔfrɛ papa no papa no ka kyerɛɛ ne ba sɛ Wɔmmaa no sika biara. Ɛna ɔfrɛɛ na mese sɛ wate. Wo na agye no di, me mennye no nni. Woahu, bosome mmiɛnsa mu, afiewura hwan na ne da aso na bosome mmiɛnsa no wɔntua ka? Na papa no twaa me sɛ ohia ne sika na ne mma gu sukuu mu. Na manya ama no nnɛ yi ara. Na me nso, papa, meka sɛ menya a meboa. Efiewura no na agye ne sika? Aane, wɔgye afiri me hɔ. Na me nso, papa, meka sɛ menya a na meboa. Enti wo deɛ, papa, mɛkɔ akɔpɛ bosea. Ɛna ɔse, nyɛ me sɛdeɛ w'ase yɛ meɛ no o. Na mese, mate. Na agya, me aban bosea na mekɔbɔeɛ a mede kɔtuaeɛ. Nti obi dom me taku a, na mede sempo akɔte so. Me ba no nso nya bi a na ɔde akɔte so kɔsii sɛ sika no soeɛ. Sika no soeɛ na mekɔɔ akuraaseɛ. Nti mebaeɛ na mefrɛɛ nkwadaa no na mese, mo papa bɛda ha? Wɔse aane. Wɔba fie ha? Wɔse aane. Na mese yoo. Ɛhɔ ara na mekɔɔ Ɛdan papa. a wo woatua ka no. Mekɔɔ papa fie na mekɔka kyerɛɛ papa no sɛ, Papa, wo ba no, so wɔnnim ne firi na ɛkorɔ? So wɔsi dan mu hɔ sɛ wɔkɔda a? Mefiri me kurom reba a, meba anadwo. Na da no mebɛduru dan mu hɔ deɛ a, ɛnneɛ deɛ ɛbɛsi ɛbɛsi. Sɛ mmerɛ bi mehoruu no, ɔka kyerɛɛ me sɛ mma menyɛ no ayɛ me bɔne. Na meka kyerɛɛ no sɛ mepɛ sɛ ɔyɛ me bɔne. Wohoruu bɛrima no? Mehoruu no. Wo, ade ɔyɛ dɛn mama? Wo, wobaeɛ, woanyi sika amma nkwadaa. Sɛ me meba a, wɔba fie hɔ a, wɔmma nkwadaa no sika. Ɛkeka wɔ sɛ me nana ba. Enti me mewɔ dan mu, ɛna mete sɛ wɔbɛkyeaeɛ, ɛna wɔgyinagyina hɔ ara na wɔrekɔ na meba no metee sɛ wɔn nso wɔkasaa ketewa bi. Adeɛ woamma nkwadaa no sika? Enti womma nkwadaa no sika na wokɔ? Ɛna daa nso kwan no yɛ mmienu na metwaa no sei. Nti metwaa no sei na mebɛduru kwan no na mesɔ ataadeɛ no sei na mesɔɔ sei kyekyere ne koko. Ɔso wɔ anaa? Ɔyɛ korokorowa na mese kɔ kɔma nkwadaa no sika. Kɔma nkwadaa no sika. Obi nhuhu mu obi nkeka. Wɔse nyɛ ma menyɛ ɔbɔne na mese mepɛ sɛ ɔyɛ me bɔne nti na mahoolu woɔ no. Mepɛ sɛ woyɛ wo bɔne. Ɛhɔ ara na ɛne ɔgyee ne ho firii ataaeɛ mu na ɔkɔɔ dan mu hɔ. Saa mmerɛ no na watɔ paanoo two cedis ayi five cedis o sɛ sɛ abrɛ nkwadaa no na wayi afiri sika a ɔde ma nkwadaa no mu na ɔde paanoo no ato hɔ. Ah! Ɔde sika no ato hɔ. Ɛna Abena se ma gyaa no na wɔde sika no ato hɔ nso wayi ne paanoo sika firi mu. Ɛna me sɛ ohu aniwuo. Ɛti wokɔ hɔ odui no no na ɔbaa back sɛ paanoo no a matɔ no me werɛ fi mante paanoo sika no mebɛte afiri mu. Ah sɛ me hoo no no na ɔde sika no kɔto hɔ no ɛna ɔtee paanoo sika no firi mu ɛna ɔde ɛna Abena se gyaa no ma no nkɔ na me pie me gyaeɛ no ɛna ɔkɔɛ na me se kɔhwini bɛɛ ma ɔte sɛ woɔ ɛna gya wɔde kɔɔ ne baabi. Enti da no wɔbɛ me me kɔ yɛtua ka wie yɛ ɔbɛtena mu na mbaa na mbɛkyɛ ne sɛ wo mehia ne fie mekɔka kyerɛ papa na papa bi maame bi wɔ ne maame na wo ba no wɔyɛ nipa bɛn a hmm wɔ yɛ no wɔde ne nsa sum n'ano sɛ yɛ a wɔnkasa ɔbɛda dan no mu bɛyɛ dɛn mma me ba o mmerɛ bi wɔkaa sɛ wɔmpene no wɔtutuu pono no sɛ fie wura ne fie hɔ wɔtutuu pono no up to now krado ne da pono no mu wɔbaa na wɔso wɔmmie no ɛna wɔso wɔmmie no Ɔtutuu pono no nyinaa. Krado na ɛda pono no ano. Mama, dɛn nti na wobaa ha? Deɛ mebaeɛ ne sɛ, barima no nhwɛ nkwadaa no. Seesei deɛ ɛyɛ me ya koraa ne sɛ baako awie ayi, JSS. Akwadaa no, wɔwieeɛ no, ɛna ɔde kyerɛɛ wo. Wo se nkwadaa yi wonhwɛ wɔn o, ɛna wo se watwa kama. Nnipa boro 200. Ne ba panyin wɔ sɛn? Wɔ ɛna mese ka sɛ wawie school. Wo ba panyin na awie SS anaa JHS? JHS yi. Okay. Ɛna wokɔhwɛɛ na ase wanya kama. Wɔse wɔn boro 200 wanya 20. Nti dwoada. Adwoada no soeɛ a. Oyi sɛ mama. Onya 20 oyi 20. Oyi 20. 20 no yɛ de sɛn no no? Aggregate 20. Wɔse wɔnya 20 me de saa na ɔka kyerɛɛ me. Ah okay. Ah. Yo. Ɛna wose Dwoada, Ɛdwoada soeɛ a Efiada, Efiada soeɛ a Ɛbenada. Ɛna ne ba no, ne ba no kɔɔ ne papa kɔka kyerɛɛ no. Ɛna papa no se wɔn na ne ba no no, enti deɛ ɔbɛnya no wɔmfa mmra na ɔno nso mpɛ mfrɛ nkwadaa no, ne mma no, n'agya, deɛ wɔn nso bɛnya no yɛde aba na yɛde akwadaa no akɔ. Ɔkɔeɛ a ɔka kyerɛɛ papa no sɛ, ɛdeɛn nti na me ba no akɛkeka nsɛm akyerɛ no? Na ɛnyɛ papa no na ɛbɛka bɛbusa no asɛm. na wɔ akwadaa no nkosua kapenta. Oh. Ɛna akwadaa no nso sɛ wɔnkosua kapenta. Oh. Sɛ wɔ maame ɛkɔ akɔgye eh, nneɛma a wɔn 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 hia no. Akwadaa no sɛ wato susu ne sika ɛna ɔtam wɔn maame. Ɔmaame sɛ sɛ no ɛdan ka so papa no wɔregye tɛtɛ million wɔregye a wɔ maame no nam koraa wɔpɛ bosea na wasa ako enti wɔsesa sukuu no nso deɛ nka papa no wɔnyɛ dɛn wɔnhwɛ no ɔsɛ ɔnkosua kapenta ɛna akwadaa no te fie da bi a wɔresu sɛ kapenta no. wɔmpɛ. Ɛne sɛ mehwɛ komm na mese daabi, asisisɛm no dɔɔso, enti mede no bɛba. Ɛne sɛ mesɔreeɛ a, nnora mede baeɛ a, ɛkaa sɛ nnɛ memmra mede maba, ne m'amanneɛ no no. Yoo eh mama ka wakoma to wo yam eh stylish wadaroma sɛ wobɛtumi apusu bɛɛma no ahoma no a pusu ma me na me ne no nkasa na memmisa no sɛ. Ɛdɛn na asie? Dɛn na ɛkɔ soɔ? Sɛ wobɛfa obi dehyeɛ ne no bɛwo baako, mmienu, na mmiɛnsa mua. Na dan a wo ne ɔbaa no da mu no nso no, ɔbaa no maame no akɔgye bosea bɛtua dan no ka. Na woaba aba abɛda mu, na woba na da koro yɛ mmie wo a, woabu pono no ani. Na ɛdeɛn kwaseabuo prenu no no? Ebia na maame asɛm a wɔreka yi, emu ɔdɛ dodo. Ma menkɔ Alhaji hɔ. Hello? Bra Kofi, na wote sɛn? Mpakyɛw Nyame adom. Yo, wada a wonim Maame Gyamfu a? Ɔkasa maame, onim ne din koraa. Wonim Abena maame? Mepakyɛw aa menim. Yo, yɛwɔ ha na wabɛtoa yɛ, wɔse wafa ne ba abaayaa ne na wo mmamu miɛnsa, nkwadaa no wonhwɛ wɔnom, wɔn abɔ obiara, wobɛba a ɛyɛ 30 Ghana cedis ɛna ade brɛ wɔnom bosome biara, deɛ ɛtɔ so mienu, ɛda. Ɔ me ba, ma memmɔ kwaadu no nyinaa na wayi ano mmaako mmaako. Ɛdan a wo ne ne ba no te mu no, bosome ɛ, ɛdan no berɛ so sɛ ɛsɛ sɛ motua a, na woatu kɔ wo papa hɔ, na gye sɛ ɔno aberewa yi ɔkɔyɛ kolikolilikoli na wabɛtua dan no ka. Ɛma da ko bi wobaeɛ a wose wo yere mmue wo a woammue, wo mpena mmue wo a woammue woɔ no, woatutu pono no safoa ma ɛbɛsi na krado na ɛda mu. Ɛdeɛn na asie? Ɛkɔba saa deɛ a na asɛ maame woabu no kwasea prenu o. Mepa kyɛw ɛne deɛ wanyɛ nokorɛ, deɛ wɔka biara nni hɔ a ɛyɛ nokorɛ. Dɛn na ɛyɛ nokorɛ? Sane mu ma menhwɛ. Ɛɛ deɛ ɛne sɛn? Ɛwom sɛ me ne ne ba no awo deɛ, yɛawo nkwadaa mmiɛnsa. Na deɛ wɔka sɛ bosome biara me brɛ ɔmo tɛtɛ sika no, mepa kyɛw o, sɛ woyɛ baatan nti sɛ mede saa sika no brɛ wo bosome biara nti nka wobɛgye? Wadaroma o, ɛɛ sɛdeɛ yɛka yi, maame no bɛ ɛbaeɛ a wafa no nna wo mmiɛnsa, ɛwɔ sɛ wohyɛ bɔ koraa sɛ wobɛyɛ ne ho adeɛ. Ɛdeɛn koraa nti na ɛho adeyɔ no nso akyɛ? Ɛɛ ne nyinaa wɔ maame no, maame no nneɛma bi a ɔreyɛ no, me ne ɔbaa no na ɛte ɛdan mu. Ɛna sɛbi o, yɛn rent ɛsoeɛ. Ɛna fie wura baeɛ na ɔse o, rent no so, ɛna memaa no mmerɛ sɛ ɔnya abotire ma no. Enti eduruu hɔ no na memaa maame ɛɛ fiewura no half. Ɔkaa sɛ ɔbɛgye no 20 million. Ɛna memaa no 10 million. Ɛna mesrɛɛ no sɛ ɔnya aboterɛ. Memaa no bɛyɛ one month. Mesrɛ no a adwuma na meyɛ de sɛ adwuma no nyɛ. Enti eduruu one month time a, mede sika no bɛyɛ dɛ ɛbɛma no. Enti me ne ɔbaa no te mewɔ hɔ ara na ɔbaa no ka kyerɛɛ me sɛ ne maame de saa 10 million no ama fiewura no. Ɛna mese ah, na adɛn nti na ɔde ma na wanka biribiara nkyerɛ me na menim, na sɛ nka mesan de saa 10 million no kɔmaa papa no a, sɛ nka ɔbɛgye ne double. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɛneɛ ɔde ama na ɛnyɛ hwee, sɛ nam dodoɔ ɛnkyɛ ɛnsɛe nkwan, enti ɔnya aboterɛ ma me, 10 million no mede bɛyɛ dɛn, mede bɛma no. Me nso sɛ bio na saa time so adwuma a meyɛ no ɛyɛ na mekyɛ sɛ adwuma. Enti ɛwɔ mu ara na maame afrɛ me na mama me time sɛ mesrɛ na menya aboterɛ ma me na ɔno adi. Even ne ba no koraa nim sɛ adwuma no a meyɛ no ɛsɛ ɛnyɛ mete fie. Ɛna maame yi fɔ aa maame yi so nni problem biara. Enti ɛwɔ mu ara na wobɛtena dan no mu. One day makɔ adwuma aba. Mebaeɛ a maame no aboaboa me nneɛma ano agu rɔba mu sɛ memfiri fie hɔ. Na wɔn na abɛhan dan no because of 10 million na ɔde maa papa no nti no, sɛ memfaa ne sika maa no, memfaa saa 10 million no maa no deɛ a, ɛnneɛ ɔno na ahan dan no. Ɛna mese ah. Alhaji, pakyɛ o, me ba o, sɛ ɛɛ 10 million no na nka wo kɔpɛ bosea abɛtua na w'ase tuaeɛ, adɛn na w'amfa ne sika amma no dadaada? Ɔtua koraa w'ammɔ amaneɛ sɛ bi a ɔde sika bi ama papa no. No deɛ nka waboa wo na wagya nase ne wo incoming ase wo na wo ho akyere woɔ na watua ama woɔ. Haa ɛna meyɛɛ sɛ mede sika bɛyɛ dɛ ɛbɛma no enti nwoma a me ɔbɛ me mekɔ adwuma baeɛ na waba waba bɛtena dan mu sɛ me mentu mfiri dan mu because of 10 million na ɔde ma papa no nti no ɛneɛ ɔno na aha dan no ɛna ɔsesaa me nneɛma meyɛ dɛ mede kɔ kɔɔ me papa hɔ because me nso mentumi nkɔda abɔnten nti saa tam koraa na adeɛ asa bɛyɛ yɛ mekɔda madamfo bi hɔ nti mewɔ mu ara one day mekɔ adwuma baeɛ na me papa frɛ me sɛ matena hɔ sɛ ɛɛ ɛma ɔhu ne fie obi na wagye ne ba mentumi ne ne ba no ɛnyɛ dɛ ɛntena biem nti wagu awareɛ no ɛna mese ah na deɛ na maame yi yɛ ntumi koraa deɛ na me memfa no serious. Ɛna mfɛn na mɛfrɛ ɔbaa no anim, mɛkɔ ɔbaa no anim na mabisa no sɛ asɛm a ne maame no de abɛto me papa anim yi, because na menni hɔ, me papa no na ɛka kyerɛɛ me. Mefrɛ ɔbaa yi, ɔse oo, ɔno deɛ deɛ ɔɔka ara na ɔyɛ dɛ, ne maame ka. Ɛna mese okay, mate. Nti me deɛ na memfa no sɛ ɛyɛ ayi, ɛna mede kɔtoo obi anim sɛ ɔmmisa no ma no sɛ asɛm na ne maame ka ɔnte ntie no, sɛn na ɔno nso Afei, meba baabi a ɛsɛ sɛ wode me nam no, meba o. Mebisaa wo asɛm bi, baabi a wode rekɔ no, ɛrekɔ akyiri. Mebisaa sɛ, Ɔbaa yi, woafa no, wo ne no awo baako, mmienu, mmiɛnsa, mo ba panyin koraa na awie JHS yi. Sɛ wobɛyɛ no ho adeɛ a, sɛ nka woayɛ dadaada o. Oh, sɛ ɛno hɔ sɛ maame no na ɛkɔɔ ne papa hɔ ɛkeka kyerɛɛ no sɛ wagu awareɛ no. Bɛn na ɔkɔkaa sɛ wagu awareɛ no? Wo se. Berɛ bɛn na maame kɔkaa sɛ wagu awadeɛ no? Oh, almost ɛka bɛyɛ 3 to 4 years ni. Ei, maame. Ɔno na nante kɔ. Lai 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 lai. Ahaa. Wɔboa. Wɔboa last year. Ɔboa last year. Ka kyerɛ no, Kofi. Ɛnuru bɛyɛ 4, ɛkɔ 4 years. Boa last year na me ara mekɔɔ papa fie kɔbɔɔ no amaneɛ sɛ nsi dan mu hɔ na hwɛ ɔma me ara na mekɔka kyerɛɛ no. Instant ahaa na wowɔ kɔ mu wɔ sɛ mebɛyɛ ɔba ho ade na wo wanante kɔ wɔ hɔ sɛ wogu awareɛ no deɛ ɛdeɛ nti na wɔ sɛ mesa meba sɛ meba abɛyɛ. Saa berɛ no, meba o, Kofi, saa berɛ no a wɔkɔ kɔbɔɔ ɛyɛ wo papa amaneɛ no, na wo ba no, wo ne no awo sɛn? Na wo last born wɔ sɛn? Na me last born, mɛfa no sɛ na ɔbɛyɛ 3 years. Na sɛdeɛ obi a na wahwɛ anim a wo ne no awo baako, woammɛyɛ ho adeɛ, mmienu, woammɛyɛ ho adeɛ, ne no awo mmiɛnsa, sɛ bi a wanhwɛ na woankɔka biribi ankyerɛ w'awofoɔ a, bi a na deɛ ɔtɔ so nnan asan aba anaa? Dabi, dabi, me ne aboa totɔ biribi agu hɔ sɛ me ba abɛyɛ ne ho adeɛ. Ɛno mu na, ɛno mu na ɔkɔɔ papa hɔ keka kyerɛɛ no sɛ, sɛ wamfa 10 million a na ɔde han dan no, ɔde maa papa no amma no a, wagu awadeɛ no. Ɛna mese fine, wo na ɛyɛ wo ba. Nti wo de w'adeɛ de, menni problem biara. Me ba gyina so ma me, deɛ ɔreka no wote deɛ. Wɔboa me, mekɔ, mekɔ pamo, mekɔ ka kyerɛ papa no, mammɔ sika din. Ne sika, sika no koraa no a mede tuaa dan ka no, wɔnka ho wa nkyerɛ me, na me nso memmusaa no da sɛ me ba na te mu hɔ no mapɛ bosea tua. Enti me, sika ho asɛm koraa a wɔka no deɛ, ayɛ me asɛm foforɔ. So ɔbɛpagya n'ani ahwɛ Nyankopɔn anim aka sika ho asɛm sɛ memmɛbisa no dan ka a? Nyankopɔn bɛbisa no. Bisa, bisa no mama. Kofi. Ayi, Kofi Alhaji, wo so wode Alhaji, wonya, woyɛ Santini, so so wode Alhaji. Mhm. Meka kyerɛ wo sɛ, me na bisa wo sɛ, me, me, afu agya mfu a mete ase, sɛ maka ɛdan ka na metua sɛ maka ho asɛm abisa wo da, Onyankopɔn, wɔntua me ka. Maame wo nka sɛ, wowɔ ne pɔsi no na wo nfa so. Tua wo ka. Me me mmisa sika ho asɛm nkyerɛ wo. Madam maame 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 gya gya ɛ ɛ woyɛ Pentecost ni. Wo ho aniwuo. Me mabisa sika ho asɛm akyerɛ wo da. Wo ka kyerɛ me sɛ me me nsɛnhunu na me me kɔ wo papa fie akɛkeka nsɛnhunu no mawie. Me sɛn sɛ wo mu wo papa nti wo mu papa yɔnko. What do you mean? Kofi. Ka nokorɛ. Ka nokorɛ. Agye. Fa phone. Saa time koraa na wowɔ Wotumi fa phone frɛ me na maka akyerɛ wo sɛ ohia aboterɛ ma me. Ankasa no, me, me, yɛmmra ha sei, sɛ sɛ ɔbaa no ho adeyɔ no deɛ, sɛ wogu so a woretwɛn sɛ wobɛyɛ ready. Sika sɛn na wo mma no wode ma wɔn bosome biara? Maame, meka adwuma a meyɛ a, megyina sika soro. Ɛnyɛ bosome na mede mema me mma sika. Adwuma a meyɛ no, meyɛ mason work. Ɛna mason work no, medi wɔn akyi as a server. Every day bi a mema nkwadaa no sika. At less than sika nyɛ koraa bi a manya sika 30 cedi. Ebi biara bi a 50 cedi, 40 cedi, 30, 40. Wontwa wo torɔ. Ne ba no bɛwie sukuu san baa ma ɔbɛgye 2.5. Sɛ wɔn si sukuu wɔn nkotwia deɛ deɛ mmɔ fii ne hwan hwan hwan. Ɛnyɛ abɛgye yɛ. Owie yɛ a ɔkɔ ɔba fie wosi deɛ deɛ ɛno ho sika 2 million. Ɔbaa no yɛ awɛ. So ɔho. Enti me mennim deɛ nti a ɔka kyerɛ me sɛ bosome na me mema me ba sika fii. Ah, na me Wosi da biara woma wɔn sɛn? Every day bia ɛnyɛ regular, ebi wɔ hɔ a 50 cedi, ebi wɔ hɔ a 40 cedi, ebi wɔ hɔ a ɛnyɛ koraa mema wɔn 30 cedi. Even no a no nsuo tɔ koraa na mefrɛ ɔbaa no, ɛno ara nsuo tɔ wamfa. Ɛna ɔse na ɔresɔ nsuo. Anadwo no mu, me ara meforo pragea baa baabi a wɔte. Ɛfrɛ me ba panyin no de sika 40 cedi de maa no sɛ ɔmfa nkɔ. So Me ba o, Kofi ei, sesei no, wo ne ɔbaa awo miensa, maame yi anka bia agya baatan nka obetumi asɔ ne ba yi mu yi, wɔnkɔ wɔn mma, na woka sɛ ewɔ mma a woma no 50, ewɔ mma a woma no sei, bɛyɛ dɛn na ɔbaatan no wahunu sika poten paa a wode ma nkwadaa no? Everyday biara a mɛkɔ adwuma biara, medi bosome sɛ eti sɛbi sɛbi o, me mema mema me ba thirty bosome na mema no sika biara. Asɛm no a ɔno ara ɔte hɔ no a ɔreka no, ɔmmisa ne ho sɛ, sɛ ɔno bosome obi tɛtɛ sika a, ɛbɛyɛ ne dɛ? Huh? Ɛntorɔ asɛm na ɔreka. Ɛntorɔ asɛm. Kofi, me, me, mese, asɛm a woka yi, wogyina Nyankopɔn anim sɛ ɛyɛ nokorɛ na woka yi? Nokorɛ paa na meka no. Wo deɛ wopɛ a momfrɛ ɔbaa no amu na mommisa no. Frɛ no. Na sesei wo ba no a wawie ɛyɛ JHS no, woreyɛ no dɛn? Adɛn na ɔnkɔ sukuu? Asukuufoɔ nyinaa reboaboa wɔn ho. Ɔde yɛɛ sukuu no, ɛna ɔse ɔbɛyɛ ɔbɛsua kapenta. Ɛka sɛ ɔbɛsua kapenta. Ɛna ɔbɛsua kapenta deɛ a ɛyɛ. Nti wɔ hɔ a na maame no ɔka sɛ ah kyinkyini a ka ɔbɛkɔ sukuu. Ɛna mese ah akwadaa no se ɔbɛsua adwuma. Ɔno na ne interest wɔ mu. Enti sɛ wofa wo sista kɔ sukuu, ɔkɔ sukuu no wie na ɔsan bɛtra fie anaasɛ ɔkɔ sukuu no awie asan aba abɛsua bi. So ɔho? Meba o, meba ɛ, Kofi ei, seesei obiara de ne ba rekɔ sukuu. Adepamfo a wɔn anya akwanya nkɔ sukuu nyinaa pɛ sɛ wɔn mma kɔ sukuu na daakye nea wɔn antumi anyɛ no wɔn mma bɛyɛ. Na wo ba no kaa sɛ ɔbɛsua kapenta no, wo a woyɛ papa no, deɛn asɛm na wobisaa no? Yes, ɛsɛ mekae sɛ okay, ewiase deɛ ɛnyɛ sukuu nko na ɛma nipa di yie. So wonim saa? Because ewiase yɛse woankɔ sukuu a ɛsɛ woyɛ dɛ wosua adwuma. Ewiase ɛwɔ sɛ wonya wo nsa adwuma. Ɔho. Enti wokɔ sukuu awie na wabɛtena fie anaasɛ afei na wokɔ sukuu na awie asan akɔsua adwuma. Sɛdeɛ nti sɛ wosua adwuma no a owura bɛyɛ three years anaa four years na abɛtena wɔ sukuu mu no. Saa sɛ afei nka bi a wohu a na wobɔn ho. Ɔho asɛm a meka yɛ ɛna ɔbaa no so agye sɛ kyinkyina a ɛmfa Ɛ Kofi ei, Kofi, Kofi. Dɛ nfrɛ me me ho, me me di deɛ ɔhemaa mpakyɛ o. Me pakyɛ Nyame adom ne dɛ. Nyame adom ne yɛ hwan deɛ no no. Me se me di deɛ ɔhemaa. Ah mɛnyɛ ho mpakyɛ why. Me pakyɛ yoo mate. Medase. Enti deɛ wobɛtumi ayɛ aboa yɛn na yɛaboa wo ne wo mpena no ne nkwadaa no a wɔwɔ ntam ne sɛ, bra ha sei. Woreba a, wo ba no ne right a ɔwɔ a Ghana mmara ma kwan sɛ akwadaa biara nkyerɛ deɛ ɔpɛ na mmom abaatan mmoa wɔnom no, yɛmmisa akwadaa no sɛ deɛn na ɔpɛ sɛ ɔyɔ na yɛn nyinaa yɛmmisa mu bi na afei yɛnyɛ nkrataa nto so. Na wo yere no, wo mpena no nso nka ho bi na mommra na yɛntena asɛm wei so na yɛnka ma asomdwoeɛ mmra. Wai? Eh madam wei deɛ ne baabi a mewɔ no deɛ. Ɛnyɛ nnɛ, ɛnyɛ nnɛ, Kafra, ɛnyɛ nnɛ na meka sɛ bra. Pɛ da, producer ne wo bɛkasa, pɛ da na bra na yɛntena ase. Kwan no deɛ ɔsɛ ɔbɛ Ɛɛ, wɔpɛ sɛ wɔbɛsua adwuma. Tee, deɛ wɔn aka akyerɛ wo na me menni hɔ. Maame yi, w'adwan abɛtoa yɛ sɛ wɔpɛ mmoa. Yɛbɛboa no, na yɛaboa wo nso. Enti pɛ da na bra, fa akwadaa no ka wo ho bra, na yɛn nyinaa yɛntena ase na yɛnka asɛm no. Yoo, wura mate da a menya ho biara, mese makɔgye obi adwuma a meyɛ no nti, nipa no Yɛmpɛ da a wobɛnya ho, asɛm reporo, asɛm repere hwehwɛ wo a, yɛmpɛ da a yɛbɛnya ho, mese kaakaa w'ani, ɛfiri nnawɔtwe a yɛrekɔsi biara yi mu, yi da baako na fɛ dɔnhwere baako pɛ sɛ no bra ha na yɛnka asɛm no, wai? Mepakyɛw mate. Meda. Nyankopɔn nhyira wo mama ka wakoma to yam wai ɛɛ ɔ ɔ ɛnyɛ hwee wo deɛ nya aboterɛ ɔbaa ɛɛ na wo ba no ankasa nso kɔ anya no kasakyerɛ woyɛ maame panyin mu ɛni sɛ wɔpia wati kɔ ma ɔte mpenten kwa saa sɛ ɔno ara na ɛwɔ a anka wɔ nsɛm baako mmienu bi anka mɛtumi abisa no. So ɔno ɔso wɔ mma. Dabi wɔ mma sɛ sɛ. Na wɔdwene. Dabi na maame. Sɛ sɛ wayɛ keteketeketekete. Tie o. Akɔyɛ kakraka wobɛfa ano wayɛ ketekete. Sɛ sɛ wɔkɔhwi nkyene sɛ Ɔkɔwu a, me mentumi nhwɛ nkwadaa yi. Yɛse deɛ wɔda ne gya mu no, wɔnim sɛdeɛ ɛhyehye no fa. Wohu sɛ ɛbaa yɛ, wayi adanseɛ sɛ wo ba no, wo ba no ara wɔ ha a, ɔbɛdi adanseɛ sɛ ɔma no sika. Sesei ɔnni ha. Waboa, wofrɛ no seesei a, ɔbɛka. Me memfrɛ no fon so, nka mɛtumi ame afrɛ no, but memfrɛ no fon so. Kɔka kyerɛ no sɛ wobaeɛ no, ɔhemaa se woyɛ mampanyin, nyɛ wo na ɛsɛ wotu saa adwuma no ho anamɔn. Ɔno ara na ɛkɔtwee ne mpena awo mu mmiɛnsa. Sɛ wobɛboa no a, na ɛsɛ ɔno retu anamɔn no wadi n'akyi bi abɛka bi ama no. Nti wɔmmra. Why mama? Ka wɔ sɛ bɛrima no koraa ɔma ne da sɛ da sei bra. Oh mama Ɛnyɛ yɛ ne so. Ɛndeɛ ɛyɛ Wanyɛ hwee wei koraa ɔte fie nso bra no twa Ɛyɛ ɛyɛ producer adwuma. Wɔse wɔwɔ yi. Nso. Wɔse wɔte dan soro. Wo deɛ Ɛso ne metwaa sɛ. obi akyi yɛse ɔwɔ fie. Te wo deɛ ne sɛ yɛbɛfrɛ wo sɛ da sei ɛna wɔba. Wohu sɛ asɛm ho mama tie. Sɛ wo haa w'ani yam na wamma ne bɛyi ɛha deɛ yɛnyɛ no saa o. Seesei akwadaa yi seesei sɛ sukuu no ɛɛ seesei yɛse first ayi. November yi na atwam. Ɛmfa ho. Akwadaa yi na ɛte fie yi. Ɛmfa ho. Akwadaa no ba na ɔtumi ma yɛte aseɛ sɛ ɔbɛkɔ sukuu, wanka sɛ ɔbɛsua adwuma a, yɛnnim nea yɛbɛtumi ayɛ de aboa no. Very good. Woate Ne m'aseɛ? list no nyinaa wagye. Wagye abɛto hɔ. Hwan na ɛgye bɛto hɔ? Akwadaa no, sɛ akwadaa no na ɛkɔtua sika no. Na ano wɔse ɔmaame nye sika na watoto wato susu wanya ne sika nti wɔnye na wɔnkɔtie mmuaeɛ no wɔbɛka nkyerɛ no a Ɔde ɛyɛ. wɔse bucket ne ayi deɛ bɛn deɛ bɛn so ɔse wɔbɛsua ayi Dansie ho nneɛma. Don't worry. Ahaa. Ɛ ɛduru hɔ a, Wahu. na asɛm biara no, ɛwɔ safoa a yɛde bue. Enti woanto wo bo na wonya fa safoa no sɛ, o manya afa no deɛ kea ne ke, wei bɛbue a, wo wo brɛ gu. Enti to wo bo na yɛmpɛ ɛdan korɔ no safoa na yɛmfa nsie no na yɛmmue. Yɛbɛbue nso ama no abue. Woate m'aseɛ? Nti ka w'akoma to yam. Woate aseɛ? Okay. Abusua, yɛtwɛn sɛ producer bɛhyehyɛ na Kofi Alhaji wɔbɛba ha. Na mmarima a monhwɛ mo mma no. Ya na ɛyɛ nsɛm bebree. Mese mama sɛ Ɛyɛ mesɛ nsɛm mereka bebree. a Mama nkasa ɛbɛwa. koraa ha ho. Nkasa Buronya ha ho. berɛ koraa na nkurɔfoɔ rehinhim pɛ nnuane ma ne nneɛma no. Buronya nso maa barima yi ntɔ ataadeɛ maa ne Me ba da mese ne me kampɛsɛ mewɔ mmɔɔ ne kampɛsɛ nwa. mewɔ asɛm bi ka a wo ba nam ne ne wo ka. Woyɛ ma mpanyin Mate maame. Woyɛ te sɛ me Mate maame. ante. Nti ka w'akoma to Mate. yam. Wate? Yoo. Mhm. Mate. Abusua yɛnkɔ nkɔmmɔ a ɛtɔ so ɛyɛ mmienu so na Barima bi atoa yɛ fie ha na ɔbaeɛ no wahwe no white white kama nanso ɔde asɛm nam enti mema no akwaaba na memisa no sɛ ne nante seɛ ne sɛ ɔpanyin na ho te sɛn? Adom. Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Yehowa n'adom. Yɛda Kristo ase. Awia yi yɛwɔ ha, wo na watoa yɛn. Adaoma, kwan so. Kwan so deɛ ɛyɛ ba so ɛnyɛ. Ɛɛ. Yɛfrɛ me Eric Osei. Mehyɛ m'abrabɔ so na kyɛ adwuma na meyɛ deɛ French no bɛka sɛ dimache. Okay, yɛ ama wo ne so kakra bakyɛ. Eh, mese French foɔ bɛka ne sɛ dimache ana agent. Okay, dimache no yɛ dɛ? Agent. Okay. Yeah, like sɛ obi wɔ hɔ ɔyɛ Cote d'Ivoire ni ɔpɛ sɛ ɔkɔtɔ nneɛma wɔ Nigeria because ɔnte kasa no nti no. Nti wote French? Ah, pourquoi pas? Ɔsɛ? Pourquoi pas? Pourquoi pas no deɛ mehɔ no mante. Yɛdi pourquoi pas. Ah, Adɛn nti? Mebisa sɛ adɛn nti? Mete paa. Adeɛ no ne te yɛ kɔmata levu. Oh, kɔmata. Ɛno yɛ dɛ adeɛ. Toto amba. Toto amba ampa. Wo ɛne sua. Sɛ French deɛ maame wei na te. Ɔte pɔpɔpɔ. Ɛno ne fa kakra no mmerɛ. Bonsoir. Okay. Ayi, mi wura fi oh French master nie. Yɛnkɔ yɛnkɔ yɛ sɛ. Prof, prof, le prof, ɛne ne nwe nwom eh, Bonsoir. Bonsoir monsieur. Et la journée. Comment tu t'appelles? Je t'appelle Eric Osei. Eric Osei. Eric Osei, oui. Moi, j'ai Digraft. Digraft. Tu viens d'où, ça? À Abidjan. Abidjan? Quel quartier Abidjan? Quartier ni afɔ ne so. Quartier ni area. Oh, okay. Area. Mpatsɔ wa ni yɛn kɔ yɛn kɔ oh. Ɛyà mi bu ɛfɔ yɛ. Ɛfiri ne nyina na. Ɛyi na ɛyi na gya. Okay, yɛn kɔ a ɔpanyin. Ɔban yi ma nti adwuma na mi yɛ anasa bi mi hyia ɔbaa bi ɛwɔ mi a mi kasa mi mi pa kurom ɛyɛ Kubaase ya ɛdwo so Kubaase. Okay. Ti mi ne nkwadaa no mi ne ɔbaa ne fa yawo nkwadaa mmiɛnsa. Mmarima mmienu. Okay. Ɔbaa baako na atɔ te sɛ joke sɛ frafrafoɔ se onyɛ ɔbaa ho adeɛ a mm. nkwadaa no nyɛ dɛ ɛnyɛ wo dea mekɔ dɛ that's not my problem. Okay. But ɔbaa no mu gye tum sɛ yɛntumi yɛ ne ho adeɛ because ɛne papa de ka gye ne sacrifice ansa na papa no kɔɛ. Yeah. Yes, I'm telling you today. Wɔsi wɔgye ne deɛ yi. 15 good years asɛ na me na ɔka ne ne ma nti nyabotere ne kyɛ mi yie paa. Me tie wo mi wɔ adagyeɛ ma wo. Paa okay. Yɛnkɔ. Yeah. Nti wowɔ mewɔ air anaa? Yeah, wɔ yɛni nkɔmɔ. Mewɔ air anaa mpɛ sɛ mbusa wo. Ah, yɛni nkɔmɔ. Okay, no problem. Kyerɛ mu yɛnkɔ. Deɛ ɛhaw biara. Okay. Fa gu fam. Nti mi hu ɔbaa no na taa na osua adepam deɛ. Nti nyinsɛn baa mu. Ah, nyinsɛn no baa mu no, fortunately mewɔ hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ papa bi baa ɔde nku ɔde sɛmina bere ne papa ne pa de ma no. At the last no bɛrima ne baa de bag baa sɛ ɔmpake ne nneɛma yɛ dɛ ɛmeɛ nkɔ. Bɛrima no a ɔbɛtɔn nneɛma ama no no. Dabi. Bɛɛma no not only sɛ ne papa no te aseɛ no, na papa no nso ɔyɛ frafrani sɛ ɔfiri Kumasi bɔɔ kurom hɔ yɛ. Okay. Ɛyɛ ɔbaa no senior sister nkyɛn na ɔbaa no kɔɔɛ ɛna bɛɛma no huu no. Okay. Nti bɛɛma no ɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛware akwaraa no. Tam akwaraa no firi Bukurom baa Kumasi no back. But I don't know anything about it until sɛ me deɛ me ne no hyia yɛafa nyinsɛn biribiara. Okay. Nti tam a bɛɛma no ba fie ɔbrɛ no powder, nku ne ade ade na sika wɔ mu deɛ a me deɛ mentumi nkyerɛ. Okay. Wanka Okay. ankyerɛ me. Okay. But the last no ɔka kyerɛ me sɛ bɛɛma no bae sɛ ɔde bag aba sɛ ɔmpake ne nneɛma na yɛ dɛn? Yɛnkɔ. Na ɔka kyerɛ sɛ no saa berɛ no deɛ ɔnyem nti ɔntumi yɛ dɛn ɛnkɔ. Ɔne papa bisa sɛ wɔn anyem na ɔbɔ mu ni sɛ onipa asoma sɛ n'anyem. Bɛma no ka kyerɛ no sɛ nyinsɛn no ɔmfa ho sɛ ɔnyem anaa ɔnyem. Ɔmfa nyinsɛn no bɛyɛ sɛ menkɔ before God and man. Ɔba no nso ma no sɛ obi nyinsɛn pa no ɔntumi yɛ dɛn ɔmfa nni n'akyi. Na mefa no sɛ asɛ joke o. Ɛna ɛwo panin no yɛawo second one yɛawo yɛ nkwadaa tere last one kɔ yɛ tertiary wɔ Asante Mampong nhyia mu no ɔka. Okay. Last born kɔ wɔ tertiary. Wanya mfe bɛyɛ sɛn last born no? Ɔ ɔ 20 ɔkɔ 21 years. Okay, nti mo ba panyin wɔ sɛn? Almost 27 years now. 27. Menyɛ sure koraa sɛ ɔwɔ Ghana ha, is in Dubai. Okay, na wo ankasa wanya mfe sɛn mpakyɛw? Me mpakyɛw me ha m'ani nka a, mekɔ 56 years now. 56? Yeah. Ɛneɛ wo ho fɛ. Adwumadene. Ɛne ɛkyɛ ɛnɛ me me mpɛ nneɛma sɔkye sɔkye na wei no dabi dabi. Yeah. Kwan susua ne kontomire prɛkɛsɛ no that's what I eat. Okay. Me ndi ɛne saa srade srade Anwa anwa no. Ware dɔ no no I hate it. Okay alright enti ɛɛ ɔbɛrima no baeɛ no a ɔkae sɛ ɔnfa nyinsɛn no ne ne nkɔ no ɛdɛn na esii? Sɛla me ne ɔbaa no tenaeɛ yɛawo baako yɛawo mmienu yɛawo mmiɛnsa but me wura hu sɛ it's a spiritual marriage bɛrima no firi ɔkɔ not only sɛ tɛtɛ na bɛrima ne ne papa ne communicate nyinaa sɛ ɔyɛ donation de ma akwala ne papa but na Yeah? yeah na akwala Donation sɛ sɛn? mentumi nka o sɛ neɛ sɛbi pakyɛw fa kyɛ me soma no fom deɛ a Oh, dabi biribiara papa mu. very good wotu wei m'ani agye ho me ho ɛmfɛ paa o but ɛkɔ a mɛfa so no mentumi nya but wo papa yɛ me nyɔnko Pacho wo tie me ti I have to do any process through your father ansa na ɛbɛyɛ nta o. Ɛduru me hɔ. Very good. Ɛno nti na that day a papa de ka yɛ sɛ ɔme ɔde bag ba sɛ ɔmpake ne nneɛma me nkɔ no akwara de ka kyerɛ ne sɛ ɔntumi ne ɛdɛ. Okay, na sɛ akwara deɛ no ɔnim hwee. No, no ɔde samana ne nku kɛkɛ na ɛbrɛ no. Though sɛ ɔma ne sika deɛ a ɔbaa na ɛbɛka nokorɛ. Me mentumi nka nokorɛ because Okay. with my naked eyes I do not see anything like that. Okay. Okay. Yɛatɔ so bɔbɔ koraa na me akwantuo no deɛ sɛbi ɛyɛ me habit. Ɛ ɛhe ne he ne he na wokokɔɛ? Me anaa? Ae. Eh, pakyɛw me ɛ mesrɛ wo. Oh, yɛn kasa don't worry. Countries deɛ yeah, Cote d'Ivoire, Burkina, Mali, Mauritania, Togo, Benin, Nigeria. Even my last destination a me baa Ghana eh, Equatorial Guinea, that's Malabo. Wow. Yeah. Sɛnea kasa deɛ wote bebree. Oh, apart from French no. Mepakyɛw ne deɛ mentumi nka no saa wɔ ha na mmom wodidi m'atɛm deɛ a I will reply you back. But sɛ me nam a meka no deɛ I will not do it. Okay. Ayigbeni, Anwani, hwan, wo Musi, woka yeah, Dwera, woka wondi m'atɛm a I will not reply you. Okay. Go your way. Okay. Even French, tí a wondi m'atɛm nko a. O ka o kasa kɔ Dabi baabi. dabi dabi. Ɛno deɛ ɛno nko ara deɛ I will not do it. Okay. Akwa gyima ba sɛ fi Cote d'Ivoire na ɛba. Akwadaa bi a na mede paboa ma ne tɔn ma me Musa ɔyɛ Malini. Sɛ kakra kakra no nso wanya sika. Tɔ no nso bɛ sɛ ɔbɛfa mpaboa no bi. Okay. Kɛyɛ wo anka wo nkyerɛ ne kwan no but no maka kyerɛ Musa sɛ ɔmo yɛn bra. That time afro Osa that time na Osa. Osa bus. Very good. Ebi duru ememu koraa mpo car no bi tim yɛ pia. Wo maa bi te hɔ, me ne no ka French ni, ɔte car no mu, ɔdi atɛm, yɛba mu kurom, kɔtɔkɔ ne asɛk, ɔdidi atɛm rɔfrɔfli, but me manka nkyerɛ mu sɛ ne sɛ wo maa no ɔte hɔ no ɔkasa no, ɔdi atɛm o. Me din, ante sɛ ɛdu so a me run about Kumasi, na wo maa no sɛ ɔsi. Ɔno ka sɛ ma, pakyɛ ɔde na mayɛ hɔ. Me Asante nipa, a me firi Konongo Odumase. Yeah, ɛdeɛ bɔne. Akyɛ, maame no ntumi nkasa, ɔntumi nti firi baa. Sɛ na ɔnim sɛ wate. Very good. Nti ɔna musa bisa sɛ, ah, Sɛ kɔma ya eh, no feta bush. Feta bush. Mepɛ sɛ mesua French kakra. No, fɛm nneɛma no kɔɔ no to mu fɛm ta. Yɛka sɛ ka wa ha. O ti aseɛ. Do mi ne ɔbɛyɛ atena kuta nkwadaa mmiɛnsa ɔhema. Na o deɛ menka nkɔ akyiri. Nkwadaa mmiɛnsa no na ketewa no wɔ 4 years ɔbaa no ɛna wei wɔ wei no panin yɛ. Jeff was born 12 February 1999. Then Eric was 201. Okay. Then Pearl was 205. Okay. Yeah, me no deɛ sabi nneɛma bi ti na 7 years in Ghana me me passport koraa expire. Okay. Te moving apart. Na me sɛ abena saa na ɛkyɛ deɛ a now sorry sɛ mabɔ ne din wɔ ha. Nyɛ hwee. Mɛkɔ na mekɔdi paa. Ɔsɛ okay. Ɔtee mu ase na Tata no ma wo mmiɛnsa no awie. Mmiɛnsa no awie. Okay. Nti yɛngya awoe twa woɔ no koraa so na yɛnkɔ. Menkɔ. Sabi me start yɛ no agent no adwuma deɛ meyɛ baabi a mewura nti na me wolo me nti mekɔ kɔ akyɛ odi bɛyɛ 3 months metumi ba one day na makɔ 2 days up and down saa na menya contract bi wɔ Cotonou, Benin. Ɛhɔ na mewɔ dada koraa mpo ɛnyɛ ɔno nti ɛna mekɔ. Nti mekɔ Cotonou hɔ no menya before God and man menya bɛyɛ 4 good years. Saa bere nya nso wamfa ɔbaa biara? Oh ma, me ni ba bi a ka me ma ne ho. Like wamfa ɔbaa sɛ bi a. Dabi da oh, ɛno deɛ sɛdeɛ ɛhɔ na mpɛ sɛ mekyerɛ. Sɛ mamfa ɔbaa nto mu sɛ bi a but ɛwɔ mu a mempena anasɛ dɛ ɛna wobisa Cotonou akɔ a John K ɛna yɛ a work and pay. Okay. Yeah, you can do it and go your way. Okay. Yeah, but memfa ɔbaa nsi me ho sɛ me ne ne kɔbɔ bra hɔ because me mafiri fie na mekɔbɔ bra. Yeah. Ɛna metam kɔfa ɔbaa ɔto mu so akwantuom. Akwantuom tu ɛnyɛrɛ. Ti wo ho yɛ wo hene kakra deɛ a. Mekɔ ɛne deɛ work and pay. Ebi wɔ Kumasi asa ayi ɛkora bi hɔ. Okay. Ɔdum bi hɔ ɛ. Oh, okay. 35 ɔkɔ baabi. Asɔ. Okay. Yo, toa so deɛ nkɔ. Very good. Nti me menim sɛ magya nkwalaa mmiɛnsa wɔ m'akyi. The best thing is sɛ mewɔ Cotonou, mama, the risk involved no koraa na ɛkyɛ m'akoma no koraa sɛ I have to travel 4 good hours because obi onim saa kwan a meka sɛ mo ɔyɛ deɛ a Cotonou to Lome ɛyɛ 4 hours journey. It's only border abɛ cross so Lakoji, that's the border between Benin and Togo. Okay. Ɛna ɔbɛ cross so o cross so wie a, ɛno yɛ small car na eyi so wɔ kwan no so o. Obi a no bɛkɔ Nigeria wɔnfa plane nam kwan no so bi sɛ wokɔ Nigeria na wɔnfa plane ɛkwan a meka ɔnam so bi. Ti okɔ wu car na nya agent kora ne da hɔ a wontumi nti wɔde hwɛ pio wɔnfa nipa mfirim. All risk no asɔ me me ka to m'akoma mu sɛ mefa car firi Cotonou na maba Aflao. Okay. Yɛn Ghana Aflao. Na ma kyɛnyi sefa 2 cedis. That time there is no mobile money, money. Yeah. Very good. Still na MTN adwuma post office. Post ne sika na na ma password. Na ma ɔba ne sika no Konongo post office anaasɛ ɛkyi so post office. Okay. Sɛ ɔde sika no bɛyɛ dɛ ɛbɛma nkɔla no. Moto yi sɛ mbisa ne sika no nyinaa na ɔde sika no bɔ bɛrima bosia mbisa. Ɔmo de yɛ adwuma efom adwuma ntos ɛne beans mi ka se yɛ se. O de Wo send sika no a. Me nwie koraa o ho bɛ dwiri o bɛ fɔ na ɛko no bɛ ko bi ama me kyɛ adwi na aba mi tirim sisi ya na mi ti ya no mi sɛ mi bɔ tuma mi nfa muna nhyɛ mi nhyɛ mi nfa muna nhyɛ mi nhyɛ. Abusua, tie nkɔmmɔ yi bi o, bra bɛtie bi na yɛsua deɛ. Yɛnkɔ, papa. Nti mi deɛ all this mi n sɛ bi a within 3 or 4 months time no ɔsɛ mi yɛ savings na savings na ahomakye bi a bɛyɛ 4 o'clock na mi te Plakɔgye mi fa moto ma ba Etoile Rouge. Etoile Rouge no yɛ roundabout bi a mi te ka sɛ west coast ah, West Africa to be one of the biggest roundabout in West ɛso Africa. Kyɛn so roundabout. Wey yɛ roundabout. Ah, okay. Wey. Sɛ yɛyɛ deɛ nim sɛ so roundabout deɛ ɛgya wotumi twi kaa kaa sɛ green deɛ na sɛ wawie. Oh, sɛbi okura wodu hɔ sɛ wopɛ baabi ada woyɛ hɔhoɔ na wopɛ baabi ada waso mɛdwo no wobɛtumi ada hɔ. Wow. Etoile Rouge, that's Cotonou na mekasa sisi yɛ. Okay. Obi onu obi a na ɔte me nka na ɔbɛtie. Okay, Facebook for Etoile Rouge no. Etoile Wa- Rouge wonim hɔ. Cotonou. Okay. Etoile Rouge ya Yo. na meka yi. Yo. Nti mama 4 months bi na ma fɔ car ma cross border na ma ba foro na ma bɛsɛn ne wo sika na ma ba na ma bɛsɛn ne sika. Even wo papa wu yɛ na menim sɛ wo papa wu nti mɛsɛn ne sika so oh papa wu o yɛdi na awɔtwe da sei yɛbɛyɛ yie ne sɛ ah maame nokorɛ ɛkwan wei paa deɛ sɛ metumi atwa no wo deɛ maame nkɔ tumi ba na me sɛn ne wo nti mekɔ yɛ koraa no maame kɔgye sika bi firi me namfofoɔ bi hɔ in short of period of sɛ wobɛnya sika to ho sɛ yɛ papa yie ebi a ɛka bi wɔ fie wonya bi atua no very Saa good. berɛ no yɛnhwɛ na sika sɛn na sɛ wokɔ mane a na wode mane no? Mama, at least o those days deɛ at least. Cause saa time ne yɛ cedi no mu odu. 15 years ase na me no ka ho sɛ me. Ti equivalently no sɛ meka sɛ mɛtumi akae saa Wonkae. figure deɛ a 15 good years ni. Okay. Yeah. Yo. Ti na mentumi nkae figure no seesei but I try sɛ sika bi a mɛsɛne no ɔmfa nhwɛ nkwaraa no not sɛ mimi sɛ ne sika no a ɔde sika no ama ne catechist ɔne ne te asɔre dɛm na ɔmo de yɛ project, farming project. Ɔmo yɛ tomatoes, ɔmo yɛ beans. Before God and man, me me baeɛ no, ɔbaa no, me ba no, mankra ɔbaa no sɛ meba. Mm. Wankra no. Mankra no sɛ meba. Mebɔ fo no mu purutu. Me ba to bo ansa, yɛbɛba hɔ. To bo ansa, ɔpanyin. Yɛbɛduru hɔ sisi a, na wonim sɛ hmm, daa yɛ a na meka sɛ wode home ma me meba. Mama efu ka mehia mama afei ma Meba nya aboterɛ koraa, wode nya aboterɛ. Ɛ wopɛ tank papapaa na wode asi wo fie yɛ a wobɛkora nsuo wom as a reservoir papa yɛ a ɛmpae, ɛmpa, ɛnyɛ hwee, awia mu o, nsuo mu o, yɛne yɛayɛ mene Ghana weather no. Ɛyɛ kama kama paa dea. Ɛyɛ sintex tanks. Mesrɛ wo, yɛ deɛ no ɛna akyekyedeɛ ɛda soɔ no. Wate aseɛ? Nti deɛ ɛsi fie no, sɛ wohwɛ so na akyekyedeɛ nna so a, na ɛsɛ ɛnyɛ papa. Bɛtɔ sintex tanks na fa kɔsi fie, fa kɔ site hɔ, fa kɔyɛ adwuma. Yɛwɔ 400 agents a yɛato wɔnom apete Ghana ha nyinaa. Yɛ a size biara a wopɛ biara no, wobɛtumi anya bi wɔ yɛ hɔ. Yɛ boɔ no nso yɛ very affordable. Yɛ number no yɛ 0244 335 168, 0244 335 168. Sintex tanks, wɔse menka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ strong ɛna ɛsan nso ɛyɛ tough. Sɛ ɛbɛyɛ nsansan ngu w'anim aseɛ nti na meka kyerɛ wo sɛ skins ɛyɛ adu pa yɛ a ɛtu nsansan ase, acne, pimple, razor bumps, sɛdeɛ nsaa no si teɛ biara no wei ɛyɛ lotion. Wonya de asaawa bɔ mu a fa fefa baabi a nsaa no wɔ no. Ɛretu nsaa no ase na ɛyi dark spots. Ɔbaa ne barima nyinaa bɛtumi ayi so bi a ɛbɛboa wo yie paa. Mesrɛ wo, yɛato apete Ghana pharmacy shops akɛseɛ ne nketewa no nyinaa mu. Ɛno nti baabi a wofa biara bisa Skins ase. Ma memfa yɛn number no mma wo, ɛyɛ 0241 820270. Wobɛtumi nso afrɛ 0504 485 984 na woagye wo deɛ. Sɛ ɛbɛyɛ a infections nnokoro wo nti na menstrual hygiene yɛreka sɛ ɔbaa biara wokɔ afikyire asiesie ho. Deɛ wode bɛsiesie ho na ɛbɛboa wo. Mepakyɛw ɛyɛ Pretty Lady Sanitary Pad. Marco Surgical se mema mmaa nyinaa so nte sɛ wei ɛwɔ Motherworth Herb a ɛbɛbɔ ho ban afiri infections ahodoɔ no nyinaa ho. Ataban no trɛ ne mu nso ɛɛdu kamakama paa. Saa nso ɛna ɛwɔ Pretty Lady Panty Liner. Ne mmienu nie. Ɛnyɛ ɛno nko ɛna yɛtɔn wɔ yasoɛɛ hɔ. Yɛwɔ Marcot Outdoor Diaper mmaa no ato ne din sɛ wɔ baatampa nie. N'akɛseɛ ne ne nketewa. Wogye baako a, gloves no mmaako mmaako nsia na ɛhyɛ mu. Ɛboa pa ara ma maame anaa paapa a ne ho dodo no no, wɔtumi nya ɛyɛ ahotɔsoɔ. Ɛba saa a, wɔnnwonsɔ mma no nyɛ ne ho na kuro biara nso mma panyini. Wahwɛ wo ama woanyini, adɛn na wonhwɛ no ma ɛyɛ ne se ntutu? Wei yɛ Marcot Aldot Pant. Wei nso n'akɛseɛ ne ne nketewa, yɛato apete wɔ dwa so. Nkran na wowɔ deɛ a, mesrɛ wo, fa w'ani kyerɛ mu wɔ Kanshi Drug Lane. Kumasefoɔ bɛba Amakom Traffic light mede yɛn number no rema wo na yɛ a wafrɛ yɛ 0242 770304 wobɛtumi nso afrɛ 055329 ɛyɛ 477 deɛ wo ne wo mmɔfra nyinaa bɛtumi atwa na mo ho atumi atɔ mo ɛyɛ ɛyɛ energy drink na ɛyɛ Promaxidol na ɛde aba a yɛfrɛ no Twisco energy full drink wokura 2 Ghana cedis a wo ne wo mmɔfra nyinaa bɛtumi atwa bi ama mo ho atumi atɔ wo deɛ ne sɛ wode nsuo ɛne milk kakra bɛfra ɛno ara no no yɛwɔ 20 gram sachet 400 gram sachet yɛwɔ 400 gram ɛno wɔ tin mu mesrɛ wo supermarket bi a wura mu yɛ bisa Trisco energy food drink ase yɛ me nsuro ɛmɔ hu fi sɛ Food and Drugs Authority ahyɛnsodeɛ bɔ ho a wɔnom agye adwatɔndeɛ yi atom ɛɛ kama kama paa apɔɔse a wode bɛtwiw se ma ase ho bɛteɛ ɛdeɛ wonim dada daa mepagya a na mede akyerɛ wo ɛyɛ Omez original lemonade charcoal toothpaste ɛna peppermint no nie ne mmienu nie wei na wohia. Twi no anɔpa, twi no anwummerɛ. Nnuanennuro a yɛde ahyɛ mu ne nneɛma a yɛde ayɛ no, ɛyɛ nneɛma a ɛbɔ se ho ban, bacterias ne germs no nyinaa no, ɛbɛyiyi ne nyinaa de afiri hɔ kamakamakama paa, na afei ama se no ayɛ fitafitafitafita. Mesrɛ wo, sotɔɔ bi a wowura mu anaa pharmacy shop biara, yɛ bisa, wobɛnya bi wɔ hɔ. Na mmom, yɛasoɛɛ no ti no deɛ, yɛwɔ Kumasi, yɛwɔ Adair Cutlass dan no mu, yɛne Solid FM na ɛdi nhwɛanimu. Saa ara nso na Kejetia Dubai nso wobɛnya bi. Yɛn number no, ɛyɛ 0244 710306 Wobɛtumi nso afrɛ 0243 814 661. Papa, toa so, yɛnkɔ. Mm. Nti wo so wo ba no, woankra? Mankra ɔbaa no sɛ meba. Mebɔ firi ne mu. Before God and man, medu fie sɛ mere Wote aseɛ ɛna wayɛ nti ama no so. Wobɛduru yɛ nna yɛ anɔpa awia anaa anwummerɛ? Wobɛduru like around let me say around bɛyɛ 4 to 5 o'clock. Awia anwummerɛ mu hɔ. Okay. Na adi bɛyɛ sɛn a na wonhuu no na wonhu wo mma no na wokɔhyɛɛ mu adi bɛyɛ sɛn? 4 years. 4 years. Okay. Me ti bɛba ma do na me ɔde na me sɛn na me sɛ na oyi sika me ma ne sika no wɔ post office. Okay. Ɛdwo so post office ɛne Kɔnɔgo post office. Me me travel from Cotonou. Okay. Me fa car no pa ɛyɛ 4 hours Kumasi to Accra. Me kɔ so Lakoji, that's Benin and Togo border. Na ma ba Ashigame na ma fa moto ma ba Kodjovi Akɔpe. Kodjovi Akɔpe ne Togo. O cross Kodjovi Akɔpe a, that's Afla eh, Togo and Ghana border. Na ma ba Afla ofie na ma yi sefa na ma change na ma change the cedis na ma kɔ Aflao post office. Ma send sika no de ama ɔbaa no ɛwɔ ɛdwo so post office oyi. Anaasɛ Kɔnɔngo hɔ no. Post office oyi. Ɛnyɛ baako, ɛnyɛ mmienu, ɛnyɛ mmiɛnsa, ɛnyɛ nnan. Okay, nti wobɛduru four no, sɛn na ɔgyee wo? Oh, ɔno deɛ ɔgyee me sɛ ekunu ne yere, but not knowing sɛ ne nyinaa sɛ na ɔnyem. Ei! Mensu. Me na ɔsɛ mesu kyerɛ wo, mɛnteam. Eh, me ho adwiri me. Very good. Nti me deɛ, me no, not knowing sɛ ɔno huu me no, ɛna ɔkɔɔ n'asɔre mmakuo panin ɛyɛ presby ɛwɔ Kumasi hɔ ara. Maame na ɛmaa no ɛdɛ aduro ɛna ɔnomoeɛ ɛwɔ nyinsɛn mu. Ɛɛ, wo deɛ wonyɛ wo hwee nyɛ nipa bia mpo na woteatea mu yi. Presby mmakuo panin. Mesi wo sɛ meka seɛ see. Dabi dabi na mmakuo panin deɛ ɔyɛ dɛ ma no Oh aduro. God, so no ɔyɛ drug store ɛɛ ɔyɛ pharmacist o Ɛna asɔre no a wabɔ din nso yɛ asɔre kɛseɛ paa o, yɛnyɛ ntom o. Ɔbaa de kɔ asɔre no bi. Bɛɛma no nso kɔ asɔre no bi ɛna ɔmo nyina gu asɔre dɛm no bi saa adwuma no bɛɛma no de bi adi ne yɔnko Jesus Christ of Nazareth ma me ndaadaa o ta me ka hmm. akora bi a wo age wise kora bi a wɔn mmɛn me. Ayi wo de fɛ mo ɔhemaa me din ano no. Ɔhemaa ma kyɛw ma te. Nyina me sɛ bi a bɛto maame kora ma ma efe. Tie mo program paa. Asɛ na abɔ me so 15 good years. Ɛni na mede abɛpia. Mama deɛ ɔkɔ ahomegyeɛ mu sɛ sɛ ɔkɔ retirement. Very good paa so ɔkɔ ahomegyeɛ mu abrɛ. Metie mu paa meda bush nyinaa wobɛto me bosa radio hyɛ m'akyi a na wobɛtie na meyɛ adwuma yi nhyira nko a deɛ moka biara. Okay, ba wode asɔre no wode fa asɔre no din no koraa to nkyɛn. Ankorankora na ɔmo adi saa adwuma no deɛ wobɛtumi abɔ ɔmo din. Okay, nti me deɛ ma me deɛ mebaeɛ no mu saa no nti one time anɔpa me ba na me sɛ ɔwɔ tertiary Asante Mampɔn 1100 kɔyɛ. Ah me nsɔre na akwala da nkyɛn that time na ɔwɔ 5 years. Ɛmogya taa mpa no so saa. Ti me no deɛ deɛ ba m'adwene mu nyinaa sɛ ɛmaa mo nya mo mɛses a saa na ɛsɛ ɛba. Ti all the all that I think about amandwe adwembɔne bia na ɔba ne nidi abɔ not that time nya na ɔbridi wɔn anum aduro no. Na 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 wobaayɛ no wobɛduruyɛ no na wo ne no anya na mu nhyia mu sɛ wakɔhyɛ mu akyɛ no. Me me baayɛ deɛ nyame anim kura ne sɛ bi wo koraa nka wo mfa nkyɛ. Obi a ɔkura tipa for years na waba a wobɛka tumi aka tom ɛndeɛ nyame anim kura ni ɛno deɛ ɛhaa sɛ ɛno akyi no. Na ɔbaa ɔnyem a ɔno ne tirim ɔnim so ɔnyem na me kunu firi akwantuo mu aba ade na menkɔ sɛe no koraa sɛ wɔ me tirim sɛdeɛ woka sɛ wokɔ sɛe no no ɔnsɛe no wie na ɔtumi kaa ne sisii so ne wo daeɛ. Eh, ma, wo deɛ sɛ menya menya nnu baabi a o. Ɛne bra, wo deɛ yɛnkɔ. Asɛm wɔ Kwadwo, ɛnɛ deɛ mahyia. Kafra. Fine. Ti, me deɛ menim hwee, sɛ me ne fɛ gya mba deɛ me ne dae. Na deɛ kye no ofiri ase ɔkɔ maame no kɔgye odo no ɔnom yɛ. Ofiri ase so obiridi. Ti obiridi no mem sɔrɔ mu sɛ mogya no gu mpa no so no atɔ sɛ eh, mo mma esisi a mo nya bia. That's what I think about. That's all. Ti anɔpa me sɔrɔ me de me sika bi egu na pa me foro me ka me kɔ kɔ no for my business. Ah, nti ɛno ɛ ɔba wanoa aduane ma di biribi awie na mede ma worɔ mo agya meda me baabi a medwe me ho abrabɔ mu ah da bi sɛ amanfoɔ teateam agya sɛ wɔ ɛbrɔ sɛ wɔ awiri na ewu ah meyere dɛm ane sɛ I'm so God so good na ne papa fie ankasa ankasa na na mete that time. Okay. Ɔba ne fie na na mete nti ne nua pɛ ne fɛ na asa. Ɔse ah girl no ɔbɛfrɛ Efua koraa wafiri mu yɛ fine nti me even before God ɛma sɛ ataade a mefa na yɛ ntoma ataade up and down mehyɛ nneɛma no ɔkwan so kɔ ɔmo kaa saa meyam ɛyɛ dɛ ɛhye me nti sɛ Harry nti me ah afei mekoduru yɛ a taxi Toyota eh, Opel Caravan kaa yi mu ayɛ ma baabi a metena akora no ɛnyɛ dini ɛnyɛ yie na mesɛ sa ɛde ahyɛ no so Ɔsɔ tɔ aduru ha na watwa hwe. Emu gya to a na etu no. Ne bra no asam no ka ho bi na ɛkɔɔ yoo na so kɛyɛ mpɛ baabi na ɛkyena na me wura kaa no baabi ɛna asam nso wura mu bi ɛna hwee from Kumasi to Kɔnogo Odumase Government Hospital. Oh. Ɛkɔdu hɔ hwee na ɔmo yi ne sie still na ɔbridi mogya deɛ na ɛsosɔ wɔ kwan no mu saa. Go so go sɛ kɔtɔ main doctor na doctor sɛ abortion nti abortion na mede sɛ go sɛ abortion for what? Ɔbaa me me no wakasa ekuta nkwalaa. Maame nyɛ bi na me kora me ho yɛ adwene. Bra. Me nhwɛ nkwadaa yi no abortion de for what me deɛ sila me ma nkyɛn di na me pie bi gyina abɔnten nti me gyina hɔ aa na bi ka ma akoma sɛ me nkɔ. Nti me kɔɛ no na ɔwɔ public ɛɛ public toilet no a na ɛbla asam no kuta ne nsa baako na lady baako yɛfrɛ no Stella ɔno yɛ frafra no kuta ne nsa baako yɛ wɔ lose control ɔnim deɛ ɔyɛ that time ɛna ɔte wei no so ɔta toilet no so a nti me bie gate no mu sɛ na me san ka to mu pie. Saa berɛ no how were you feeling na wo feelings sɛ na. Me nim deɛ ɛkɔ nti ma obi a makɔ struggle for good years a mede sika aba fie nti I don't know what is going on. De nti ante sɛ doctor ka kyerɛ me sɛ. Ɛsei deɛ aduro no deɛ ɛmogya ni ne ho nti obi bɔ ne mogya nti mogya no ɔgye 730 15 good years asɛ na mene kɛn o 730 Ghana nti ɔka yɛ ma ankasa na meka kyɛ taxi driver no sɛ ɔmɛtu kaa no yɛnkɔ by that time sika no ɔmu nyina na ɛyɛ safer there's no city no. Very good ne ɛtu taxi no kɔ me a me fie me compound asoso a odumase okay. Afrakoma yɛ a nti ɛkɔɛ na me caretaker ɛfɛ no ɔfa ɛnam sɛ ɔfa mepa kyɛw sika wei gye to ɔma me na ma me 1 million Ɔno nso that time na sɛ ɔyɛ ɛɛ meka ho ankasa mhm. ɔgye sɛ fari nyinaa to hɔ no ma me 1 million na me ne taxi driver no ɛne dɔ kan no yɛkɔ yɛpie nti maame akɔ hospital wɔ straight na ɛkɔba ɛsoɔ bi na ɛdɛ ɛtenaeɛ mokɔ mokɔ mankɔ hospital hɔ straight away no mokɔ sport mekɔ tenaeɛ ɛna ɛkɔ tena baabi na megye bia one one bottle yɛn nyinaa ɔno one me mpɛ sɛ mɛbɔ obi adin wa okay yeah ɛna ɛtɔ na metrae sɛ me invest nneɛma bi though de mi wɛ ni sɛ They scared to tell me the truth. Yeah, so yeah. I keep my secret in my mind. So when I call hospital, then I give the doctor 750 Ghana no na me tua ne ka. And somebody mo gya de. Esi ne so. Fine. Not to say ade akyi yɛ na boy na akwasi so mu ano. Mhm. Ɔte sɛ na kɔtɔ hospital ade akyi yɛ no so ɔkɔ hɔ. Ɔbaa ne hɔ. Hospital Akwasi hɔ so mu ano yɛ hwan ya? Ɔnam sɛ ɔyɛ presby ne sɔfo no. Yo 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 yo. Wode asɔre no din no deɛ. Yeah, dabi meka me nsuo na meka mama asɛm kɛse asɛm But kura ti dabi. Eh, nokwasɛ ba gye sɛ yɛ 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 nso yɛ sɛ nso yɛhwehwɛ mu. Mate problem bi anim. Wohwɛ mu no wobɛhu sɛ mentwa ntorɔ da baabi a metie mede adeɛ bi ka mede ba ha a mefiri anka kwan na anka bɛbɔ. Sɛ nokorɛ anna adi a Nyame nkyerɛ ne tumi. Kafra. Ɛsɛ na meka. Okay, ɛna ɛkɔɛ mkotua sika no ma ɔno ɔmo tu kaa no back to Kumasi me mankɔ bi meda Konongo nti adeɛ kyeeɛ mebaeɛ na akwasi no afiri Kumasi aba hɔ supue bi sɛ hɔ ɔno mmienu ka ɔmo adwene bɔɔ mu sɛ ɔbaa no aka kyerɛ no sɛ nyinsɛn dɛ ɔmfa nhyɛ no bɛrima no sɛ sɛ dɛ ɛnyɛ ɔno a nti Tama meyɛ saa expenses yi nyinaa wieɛ na doctor no mehu yɛkɔtwaa scan no baeɛ no na scan no aseɛ no it was uncompleted abortion. Ah. Na that means sɛ ɛyɛ nyinsɛn. Eh, na mesɛ abena na dɛn ɔka no kyerɛ me sɛ ɛnya akɔsi so mu ana na mmom ɔne tema driver bi a ɛfɛ no Anthony ɛna afa nyinsɛn no ah what do you mean ti tema driver no na ɔbɛda dan mu a anam kɔ hotel kɔsɛ wɔka kyerɛ sɛ ɔbɔ tent wɔ kaa no ase na so wagye mu a whole of you Woda kaa ase mmienu. Tent ase. Mankasa. Na meka kyerɛɛ ne maame ne ne nua mu nyinaa sɛ okay, seesei ara no mahu deɛ asie. Ɛka a mabɔ no deɛ, me mabɔ. Mentoa so bio. Nti wɔn nkɔfa wɔn ba anaa wɔn nua no deɛ mfa mfiri hospital hɔ. Asɛm a meka kyerɛ abusuafoɔ no, ne nuanom nyinaa wɔ fie hɔ. That time nkwadaa no mmiɛnsa no deɛ, wei wɔ 5 years, wei wɔ 7, wei ɛkyɛ wɔn mu sua that time. Okay, because of time nti yɛn squeeze Okay, ɛnu story mu no. nti ɛ within a period of time wɔn call him back sɛ mefa m'ani to nkwadaa no sɛ mentumi onipa no ɔda hospital nti meka sɛ mene bɛtwa mu asɔ hospital ɛmboa nti the best ne sɛ wode menyini no afiri no asɛm bi wɔ biayɛ dɛ ɛnka fine. Ɔmo kan ama ankasa mambusu me ti, obi ama me kapa, obi ama me tɛnsi, obi ama 20 pesos ɛmea mbɔtɔm sika na mesan fa sika foforɔ meyɛ biribi a meyi ne gyina dɛ de ne baa fie. Mede ne baa fie adeɛ kyeeɛ na ɔno ara n'asɔre pɛ ne yɛfrɛ no Mr. Gyamfi nyame fa ne kra nsie yie ɔsɛ ɔsɛe matu wo yere fo wantie akwasi matu no fo wantie wo ka wabɔ ka ne mfa nkoto akwasi anim na mesɛ meka nyinaa total nyinaa 3.6 asa twe mu gya nyinaa ka ho na 3.6 koto bɛrima na bɛrima sɛ da ɛnyɛ ɔno ɔba no sɛ ɔne obi afa anyɛ bɛrima na mama na ɔtɔ yi sɛ miyi ɔba no fi ɔtum gyina ɔba no fam akyi sɛ akɔ bɛrima no hɔ before more than ma me sɛ ebia nipa tiri mu nso mu me tia na ɔkɛ ebi ago na mi deɛ mɛ sɛ me ne ma sɛ mo tu wiase na wɔn tie mi mo sɛ ɔkyerɛ mo di nipa bi ewu asase Dabi wɔ so a. nkasa aw nkasa nyabotere ɛno deɛ twe san mehwɛ wo mehwɛ wo but twe san twe san awudie deɛ wonim ebi koraa de wano kan na obi koraa na ɛkɔyɛ. They have to arrest me. I'm arrest. I'm already. Oh no. I was four B, you know, four battle of infantry. Bantamaya, precisely. Kyɛ sɛ ɔbaa no ɔbaa no wɔ yi. Ɔɔ sisi a. Wo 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 ne na tena adi sɛn. Me maame me deɛ me ne kuta nkwadaa tere deɛ me na tena akwadaa deɛ wuli bibi me kasa me kasa na wɔn ahwɛ a wobɛsu ha wo ankasa wobɛsu adi na meka na ɛkɔ hospital ni bibi a ɛka bibi a mena metwi a the only last no blood donation a wɔde maa no no wɔn ka kyerɛ me me sɛ wɔn akyɔto blood bank hɔ tɛ wɔn tɛsɛ mi sɛ me a me so ta o positive. Tɛtɛ se yɛ afaa na ɛfaeɛ. Wɔkɔɔ sɛ bɔnd room hɔ sɛ adeɛ ahoma kyekyere me nsa de biribi ahyɛ me ho atwi me ankasa me mogya asan firi me ho de hyɛɛ fridge no mu. Ɔbaa no akɔhyɛ ne ho nti ma sika mabɔ nyinaa hyɛ na ɔbaa no abusuafoɔ ka kyerɛ me sɛ ne nua mo Azuma Asam ɛna Kofi Ntim ne nua ɔbaa no akyiri ba no mekɔ ɛgye so dosu 2028 eh, 2018 that's 7 years sɛ mene ba bia wɔ fie hɔ. Ɔbaa yɛ mahwɛ ne mu yie o meka nokorɛ akyerɛ hwɛ m'anim yie. Sesei dɛn ne wo haw paa? Me haw ne sɛ nkwadaa no mmiɛnsa kuta nkwadaa mmiɛnsa. Nkwadaa mmiɛnsa no mehyia so wɔ Yehowa dini mu mm. de ma ɔbaa no ne n'abusuafoɔ. Pàtó o tie me. Na me mogya na mekɔtwe wɔ Kɔnɔgo Odumase government hospital deɛ I need the blood. Mogya bi a yɛ mogya. That's my problem. I'm here. Mogya bi a yɛ mogya. Sɛ wɔn sɛ wɔn nfa nkwadaa no ma wa na. Nkwadaa obi a wɔyɛ akwadaa. Mi sɛ last one kɔ ɛ ɛ tertiary. Ɔkɔ level 200. Ɛde akutuo na ntɔ akwara ne ti mu mu sɛ nkɔ ahana. Me problem nyinaa ne sɛ me si me mogya na me donate ɔkɔ no go medical hospital no I need back. They have to come and pay me. Nti sɛ mɛtɛ sɛ the whole world sɛ mogya bi ayɛ mogya. Calm down. Calm down. Stylish. Janet ɛyi ɔbaa no wɔde sɛn? Janet Akono. Janet Akono. Yeah. Janet Akono ahoma no. Eh mesrɛ wo mompusu na menya no na me menhunu exactly what's going on na ehm because. Mefie a mesi dwo so o, mekɔrepɔto me ho ansa. Okay yɛsɛ nti me me ba o eh bro sɛe. Ɔhemaa. Wadaroma tie ehm the last time a wohu wo mma no yɛ da bɛn? Me mma no anaa? Ae. Panin no koraa deɛ ɛyɛ 2018 ɛna me ba panin ɛne ɔbaa no akyiri ba yɛfrɛ no Kofi Ntim ɛde mba Adwosu Dosu. Sɛ wonhwɛ wɔn anaa? Oh God, ɔhemaa. Na na won na wonhwɛ wɔn. Dabi o, ɛna na mehwɛ me mma. Na megye di ne deɛn na agya abrabɔ a mebɔ wɔ wiase na m'abrabɔ a mebɔ wiase no aseɛ ne sɛ bɛrima nti na wobɔ akasɛ te sɛ bɛrima ɔbɛ wɔ bɔ ho hwɛ ba. Wopa hɛ yɛmfa phone to Kumasi kurom na yɛmfrɛ sɛ wo sɛ aduane a mema so a wopa yɛmfrɛ agya yaw aduane a metwe fi. Ɛhefa na wofi baa ha? Me fi Kubase na me ba. Kubase, Adwosu Kubase. Me pacho ya, me papa mo ɛna di adeɛ wɔ Kubase. Okay. Kubase hene ɛyɛ me nua, Kubase hema ɛyɛ me a me nua. Okay, nyabote. Me maame firi Odumase, Kɔnɔgo Odumase. Nti tobo sese wayɛ de hyɛ yi, eh, yɛmpɛ sɛ Yɛbɛbu atɛnkyea, w'adwan bɛtoa yɛn, deɛ ɛwɔ yɛn anom no, yɛbɛka akyerɛ wo. Na nka menyaa Janet ne no kasaeɛ a, nka mepɛ. Wo mma no wowɔ wɔn mu bi numbers wɔ phone so? Eh, nka eh, number, obiara number wɔ hɔ. Obiara number wɔ ha. Nkwadaa tiri no nyinaa, apart from, I don't say panin deɛ, I thought say maybe he's in Dubai, so ɔno nko a, me ɔsɛne me, ɔsɛne me message bi, ɔtɛse me number bi, ɔkɔduru yɛn deɛ ya, this year ya, but the two no aka no nyinaa obiara number wɔ hɔ. Okay. Enti awudie asɛm no deɛ too bo ansa. Meka sɛ mede obi awu. Ae ok. Enti yɛnya Janet ho na mentie n'ano asɛm. Yɛne wo bɛkɔ bɛkɔ Kumasi ne abɛyɛ nhwehwɛmu bi a ɛsɛ yɛyɛ biara. Me Ɔheman, m'asɛm nyinaa yɛ tiawa. Me deɛ nkwadaa no o, Kofi o, Kwaku o, Adwoa no o, mɛhyira so de ama Janet ne n'abusuafoɔ. Adɛn ntia? Ɛnyɛ hwee. Deformation of character. Ɔba no di kan asɛe me asɛe me asɛe me de akyerɛ nkwadaa no. Nti ɛma nkwadaa no mpɛ Very good. Can you believe sɛ hɛ last year meyɛ farmer na adeɛ ɛte mu akoma no koraa sɛ ɛte o nkwadaa wei tumi ba sɛ ɔmo hia sika. Ɔba no yɛ farmer me nso meyɛ farmer. Fertilizer me ma kɔtɔ a mede kɔyɛ adwuma no tie mi yie ah fertilizer me ma kɔtɔ sɛ me kɔyɛ adwuma no nkwadaa no aba ɔmo hia sika no there is no money with me that time what should I do? I have to sell the fertilizer. No one bought it ɛyɛ ɔbaa no ɔno tɔ fertilizer ne firi mi mi nsam ɛma mi sika asa mi sika na ma nkwadaa no so kai ah the suffer is real ɛnyɛ ntɔ na mi twa o yaw a mi wɔ mu no amene ma sɛm apia 15 good years o nyabotere mfiri a mesi adi so police station mi report mi ho ato ansa nyabotere nsa nyabotere big mama ka kakra bi na Me brɛ yɛfrɛ no sɛ agya sɛe. Kantinka. Ɔhene ma. Wadaworoma. Ewiase. Nkwadaa no mogya no hia kyɛn mogya no a wosɛ wopɛ no. Nkwadaa na ɛyɛ w'agyapadeɛ. Ma ɛsɛ ɔmo asɛe me ɔmo asɛe me akyerɛ nkwadaa no ebi could you believe sɛ. Ɛnyɛ sɛ meka sɛ baa no baa yɛ wohwɛ aha yɛsiesie nneɛma yɛkeka nneɛma si ani. Wodi wɔ baa akyi na wokɔda prison one day kora waha wo ho. Ɔn sɛ wokɔɔ yɛ yi a wokɔɔ yɛ a wote hɔ nyinaa na case wei baa yi. Wodi n'akyi a ɔte hɔ ɔbɛsan ne obi ada ba na wasɛe w'abrabɔ. Anyɛ biara no wote hɔ yi wote aduane hyɛ w'anum koraa wowɔ nkwa. Nti mesrɛ wo ɔhene ma akoma no mmra fam. Asɛm biara nni hɔ a ɛnni awieɛ. Mma wo bo nha wo wɔ saa nnoɔma wei ho na yɛnhwɛ na yɛnhu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛhu ɔba, wo mma no ne w'agyapadeɛ kɛseɛ. Sɛ wosi fie koraa a ɛnyɛ agyapadeɛ. Ɔhema, nkwadaa no koraa deɛ me m'ani nnya akwadaa biara so. Ma you sɛ last 2 years was it last year or so hwɛ Same bɔ me ha me right time ne yɛho yi a Same no obi akora bɔ mawutɔ but me deɛ meka me tirim sɛ na menyɛ obi abɔne menwia obi na menyɛ obi a ɛyɛ adwuma na meyɛ na ani aba me ho. Labelers wɔ adwuma mu a wɔyɛ bi a wɔdu aburo. Mefrɛ me ba second one kɔdu afuo mu a, wɔbɔ spray koraa ma mmaa no nya kwan ndu aburo a, ɔbɛdu afuo mu asɛm ɔbusa me, ɔka kyerɛ me. Me ma frɛ sɛ ɔno mmra afuo mu ɛbɔ spray. Nti metumi afrɛ Kofi, that's ne bra panin no, sɛ ɔno mmra afuo mu bɔ spray ma me anaa, but when you need money, come and collect it from me. Kai. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Ɛɛ, big mama, ɛɛ, yɛ yɛbɛkɔ Kubase hɔ na yɛakɔyɛ saa nhwehwɛmu no. Yɛbɛbɔ apini nkɔdaa no na yɛayɛ nhwehwɛmu no, ɔbaa no titiriw, na yɛayɛ nhwehwɛmu na yɛapɛ kwan a, na deɛ ɛha me ara ne sɛ, mepɛ sɛ mema wo a minute pɛ. Wɔnom a wobɔɔ wɔnom din no, ɔbaa ne nuanom ne adeɛ, ne ade korɔ a wopɛ firi wɔn mu hɔ no, issue saa asɛm no, hwɛ camera wei sei mu, na deɛ wopɛ sɛ woka no ka kyerɛ wɔn. Ɔbaa ne bra panin, ɔwɔ Accra, yɛfrɛ no Azuma. Na nka yɛn sɛ ɔno ka kyerɛ me last 2 years sɛ me ne ba biara wɔ fie hɔ. Ɔba no akyire ba de me ba ɛgye so dosu o. 2018 a mefiri Kutuara Guinea na mabɔ maba malabɔ amaba na ɔba no yɛ afuo nti I have to assist her. Nti mekɔ afuo na nka kyerɛ bɛl no sɛ ɔmeɛ nkɔ because baabi afuo no baabi a mefa nsuo no ɛyɛ very far. Nti ɔno bɛkɔ nsuo no ma me na nka mɛdɛn. Ɔka kyerɛ me sɛ ne ɔfa so nkɔtua light bill nti ɔnkɔ. Mamfa wɔ so no maka hwee ankyerɛ no. Me ara mekɔyɛ adwuma no ba meduu hɔ bɛyɛ 1 o'clock awia to 2 o'clock. Meba ogyina high tension ase ɔtutu amena adɛn a ɔse na ɔfa na ɔfa se dɛdɛn a ɔsɛ ɔtutu amena ɛdɛn ɔbɛdua bɔɔdeɛ am sɛ what do you mean nti na yɛnkɔ fam na wankɔ no na me mefiri me fie kɔɔ ɔmo fie ɔka kyerɛ Kofi ne sɛ mepa kyɛw sɛ mewɔ akwantuo mu na akwadaa no hyɛ wɔ saa dɛn sɛ maba gya akwadaa no ma me ɔka kyerɛ me sɛ me ne ba biara dɛn ɛwɔ fie hɔ na me sɛ me ne ba wɔ fie da me tutu kɔm abusua no nyinaa ka bom ama ɔde mbɔ adwosu dosu ade no di adwosu dosu na so ɔka kyerɛ sɛ frafra amammerɛ no ɛni Ghana constitution mu tɔma ne ne kɔ ne ma ho na onya me mama me atɔ sɛ gye joke ɔba ne senior brother repeat that word ma me 2 years na nse ya no wasomo ke ɔba me ma wo na me gya akwara na wakɔ no ɔmo de me ma wo me ba ma to ne dɔm na akwara na akɔ sinima kɔgye na akwara no din me sa akwara no kɔ adwosu court na me sa kɔgye akwara no din back before ansa onya na health insurance. Should I die before I suffer or I suffer before I die? That's my question I'm asking. Nti deɛ na ɔsɛ ɔgye no na mpɛ sɛ ɔka ɔbɔ ɔbaa no din na ɔba sɛ wo se. Janet Akono. Aha ade koro a wopɛ firi ne hɔ no. Ebi mi se mi deɛ mi se nkwadaa no mmiɛnsa Eric Osei Afriyie, Jeffrey Osei Boateng and Pearl Osei Ampofua. They are the two children. Okay. I know she nyame de ama me but mm. mahu sɛ me ɔbaa no sɛ ɛyɛ spiritual marriage. I cannot say anything about it again. Okay. Tìmí deɛ nkwadaa no mehyira nkwadaa no nso ɛde ma ɔbaa no ɛne n'abusua sɛ ɔmo nfa ɔmo ɛdɛ ɔmo nkɔ. Me ni ba understand it but the main target ni sɛ me mogya na donation na mekɔyɛ kɔ no go Guma hospital ka abena na kɔsi ɔmo di ɔmo na mene o na mo mara bo na mene a mene ɔmo emu a wohu mu na akɔ no mu aduo anaa wo mpɛ me a ɔkɔ fa anyi nsia me ha ne deɛ woma ne na gyina wo mu akɔ no mu aduro memfa wo to taxi mu ɛmfa up and down yɛnkɔ de no yɛn san twe me ni wo mogya me ni wo mogya ɛrepresi maame mepam kyɛw mofa sɛ mo ntu yie mate mede ato mo anim ɛnti saa Mehyɛ mo da, maba ha. Ae, Tobo. Ma me me mo me mo me nhyɛ me nhyɛ wo da. Tobo. Wo deɛ ma me ɛgya sɛ ma. Tie nya abotrɛ nya abotrɛ nkɔ hɔ ansa. Ma me ɛnɛ kosi benada. Why? Ɛnɛ ekosi benada. Ɛbenada wobɛte me nka wate. Wobɛte me nka. Alright. Nti wo deɛ gyigye dɛm ma me. Wo din no koraa de sɛ. Fati Abanga. Fati Abanga. Abanga. Wo kunu wɔne yɛ di hide and seek. Sɛ obi bɛ sɛ wowɔ asɛm ntira. Sɛ sɛ ɛhɔ hene yɛ ne nua. Ɔhɔ kɔmatifoɔ nyinaa yɛ ɔmo nua. Sɛ mɛmɛdi ne ba nhyira a. Ɔno ɔbɛka kyerɛ sɛ ne nua no ɔmfiri fie da ɛmma ha nnɛ ɛmma kyena. Oh ɛno deɛ wɔte baabi na ɔkasa. Ɔka yɛ bɛgu na midi o. Dabi gyae. Sɛ ɛno nti mede abɛhyɛ mo nsa. Nya aboterɛ koraa nya aboterɛ na ɛno deɛ ɛyɛ na ɛno deɛ nya aboterɛ. Bukya man bobɔ nantwie nam wɔ nam. Tobo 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 ee mebɔ m'ani kyerɛ wo tobo. Wo kunu Wɔyɛ dehye o, wɔyɛ hwane o, yɛde nidie ma nhemfo, nhemfo nso de nidie ma yɛ paa, firi sɛ nsɛm a wɔdi no ahemfie no, ebi ara na ɛba ha. Yɛka ma asomdwoeɛ ba a, nananom koraa som dwo wɔnom. Enti yɛbɛsan ama wo another letter. Yɛte yɛn nyinaa na yɛte yɛ atwa, deɛ nti a ɛma delay nyinaa na menim sɛ wɔse wɔreba, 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 ɛna yɛde repɔn no. Enti yɛbɛma wo letter biom na wode akɔma assembly man a wɔwɔ hɔ. Tie me direction no. Wode hyɛ assemblyman no nsam a, ma yɛne assemblyman no nkasa. Yɛnim kwan a ɔbɛfa so a ɔde letter no bɛkɔ ahemfie hɔ. Woate? Ɔntumi mmu wo kwasea koraa. Ka w'akoma to wo yam. Woate? Mma biribiara nha wo. Yɛbɛhwɛ na yɛadi ho dwuma. Ɛkwan bi a yɛbɛfa so a ɔbɛba no, yɛbɛfa so ama no aba. Woate? Nti ka w'akoma fa to wo yam fa ma me. Abusua, eh, ma menka nkyerɛ wo na te aseɛ sɛ, tap tap send. Tata Sunday aka asɛm bi na asɛm no mu ɔdɛ, ɛno na meka akyerɛ wo yi. Wɔse October wei sei, ɛyɛ tap tap give back reward. Wɔn wɔma customers mmaako mmaako 100 a wɔn bɛ sɛnde sika aba Ghana ha no. Yɛbɛsan ama wo 100% sika no a wo sɛnde yɛ ara no, yɛbɛsan ama wo de akɔ wo in-app credit mu. Tie o. Akradeɛ yi, ɛyɛ October first to thirty first, aka kakraa bi na ɛresi. Enti sɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi a joine saa akradeɛ wei no, wo deɛ ara ne sɛ use tap tap send fa sɛnde sika bra Ghana. Na woyɛ no saa a, wobɛtumi anya hundred percent credit reward wɔ wo app no mu. Ɛyɛ reward a yɛde rema wo wɔ wo app no mu. Ɛno nti hyɛ no nso ma me sɛ terms and condition apply. Ɛ, kyerɛ sɛ, nhyehyɛeɛ wɔ ho. Na mmom bɔ obi amanneɛ, bɔ adamfoɔ bi amanneɛ, bɔ wo kunu amanneɛ, bɔ wo yere amanneɛ sɛ wɔde sika reba a, wɔmfa mfa tap tap send na akradeɛ wɔmfa ne ho nhyɛ mu na afei wɔnya ne deɛ. Wonni tap tap send a, twe tap tap send app no. Wotwe app no a, ɛno ara na woafollow prompt no, procedure no, na wode wo sika afa so. Ɛyɛ free of charge. Tap tap send se menka nkyerɛ wo sɛ papa no, ɛno no, sɛ wo wosan ne ho a, woanhwɛ yie a na wo sika akɔ akɔyera kwan so ama wo ho akɔ akɔkyere wo kwa. Flora Kids Diaper, abaatan no agye atom sɛ ɛyɛ kama de bɔ abɔfra no a ne to ho yɛ wesee kɔsi nnɔnhwere no dumienu. Maka akyerɛ wo, weekend yi, ɛnnɛ yi ara nti obi bɔ abɔfra no. Fiada, Memenda bɛyɛ dɛ so, Fiada anwummerɛ, wate aseɛ, wode bɔ no no ara no, wobɛhu sɛ ne to ho ayɛ no fɔmm nwununwunu na wada kama kama kama. Ɛba saa a, mummy wobɛyɛ dɛn anadwo no? Ɛyɛ mummy and daddy's, you know, saa na ɛteɛ. Nti pɛ bi na fa bɔ w'abɔfra no. Tissue no, gye bi si kaa mu, gye bi si fie. Ɛkye nsuo paa. Mesrɛ wo, supermarket bi a wowura mu biara wobɛnya bi atɔ. Wopɛ no dodoɔ atu deɛ a, wobɛfrɛ Delta Paper Mill wɔ 0243 033 033 na wo nso woagye wo deɛ kama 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 paa. Abusua, nkɔmmɔ a yɛdeɛ yi, eh, Evangelist de Graft Adair, wo na wo ne ɔpanyini ka French. Ka biribi kakra ɛ na eh, menhwɛ adeɛ. Nana Ahema, Papa. Nyankopɔn nhyira wo. Pia o. Na eh, me ne me nua no nkasa kakra. Eh, Legro. Eh, sɛ me sɛ me ne wo ka no French mu a, atiefoɔ nte bi. Yɛbɛte, yɛbɛte. Yeah, ɔhu sɛ Legro yɛ bra panin, bra frɛ. Wonte French? Yeah. Adɛn? Yɛnkɔ. Me mekɔ school wɔ Mafɛre. Because wɔ Ghana me force. Exactly. Me mekɔ Mafɛre. Aha, me papa ɛyɛ Abidjan. Ayi uh, uh, saa ayi no na mefiri wɔ no borɔ no no. Abidjan. Yeah. Yɛbɛkyɛ me yɛnkɔ yɛ asɛm so. Asɛ mefiri hɔ akyɛ. Bakasa no deɛ sɛdeɛ ɔka yi, wodidi ma atɛm mɛte. Ana Yɛwɔ bebree a mɛtumi aka na mmom deɛ me yeah deɛ mɛka akyerɛ wo nyinaa ne sɛ wohyɛ aseɛ no wokeka baabi na woka baabi na m'adwene de me kɔ akyiri. Wose Nigeriafoɔ rekɔ Nigeria na wɔmfa plane a, wɔnam saa kwan no so. Na kwan no so kaa ketewa. Adeɛ a menim French ne sɛ, Frenchfoɔ pɛ mmirika paa. Na ɔpɔn wɔ all these things ne saa akwantuo no nyinaa mu no, Nyame asɔ wo mu o. I know French life. Exactly. Nti hwɛ ayi fa wa fam wote ma se hwɛ fa fa wa fam French living ɛna fam deɛ wɔn kɔ French da no ohun French sɛ French living na fam na wohwɛ deɛ wafa mu nyinaa ne deɛ bɛdu pɛmpɛnsoɔ yi ɛyɛ abobɔ akɔsi sɛ ɛyɛ akɔyɛ sɛ obi nti you have a point Sɛ ne bra ne sɛ wonni ba wɔ fie hɔ a, yɛmmisa ne bra no sɛ ɔno na ɛwoo akwadaa no anaa. 2018 they sent me to Ejisu Dosu. Yeah. Last 2 years senior brother nso ka the same thing. Yeah. This year ya ɔsmuggle me me tu kwan no me ba me ba Ghana me sɛ ɔkyɛ no me me firi Kutola Guinea me ba no ɔmo de akwadaa no akɔ sirem a edin a me de awo akwadaa no ɔmo de kɔ sirem kɔ change yi no I send the daughter back to Ejisu court a mo document nyinaa but change of name ansa metumi health insurance ama akwadaa no all the cost nyinaa bɛn my pocket no one pay it for me. Ata ata regarding mu a na mebisa sɛ wayɛ ɔbaa no ho adeɛ. Pakyɛw menyɛ ne ho adeɛ. Ɔmo yɛ deɛn foɔ? Ɔyɛ frafra ni baa. Ɔyɛ frafra ni baa. Yeah. Anytime sɛ nkwadaa no deɛ mehyira nkwadaa no so ɛde ama no manyɛ ne ho adeɛ sɛ ɔmo ama no sɛ ɔnyɛ ɔno adeɛ a ɔni ba deɛ nkwadaa no mehyia so ɛka mɔbɔ bia no problem but ne mogya na mede tɔ kɔdɔ bi mu ase deɛ that's my brother. Yeah, you have a point. That's why me sɛ yɛnya aboterɛ na tie. Ɛma deɛ ɛrekeka kɔ no wahu. Hwɛ abufuo nim ne wura. Wotie me? Wotie. Grand frère, regardez-moi. Abufuo, ouais, merci. Abufuo nim ne wura. Nya aboterɛ. Ɛnte saa deɛ wa deɛ wayɛ wo mfomsoɔ no, ɔhu sɛ obi anim o, but wo action ɛbɛma obi ahu sɛ wonyɛ. Enti Nana Hema sɛ ma no up to Tuesday mɛboa. Ɛyɛ a whole multimedia Adom TV Ghana BBC nyinaa na ogyina nanan mu ɔse ma no yɛnim deɛ yɛbɛyɛ enti mesrɛ wo eh, bra fam na nya aboteɛ wote mase na yɛnhwɛ. Exactly Nana Hema enti yɛsifoɔ yɛne no bɛkasa. Okay Joe eh. Eh evangelist yɛdase ɛne wadwenkyerɛ nti bro sɛi ka wakoma to yɛ wate bibia ɛbɛyɛ fine ae bibia ɛbɛyɛ fine abusua yɛbɛkɔ mm yɛbɛkɔ doctor nkyɛn na yɛne doctor akɔ akɔtwetwe nkɔmmɔ sesiɛ na eh menim sɛ berɛ kɔ so no ara no doctor ɛtena aseɛ yɛ yi no mɛma Eh big mama na wo ano da so a na wotu ɛyɛ eh berɛ a wɔsɛe ɛfo na wokasa kyerɛ no ɛno nti one minute pɛ ansa na doctor atena ase ntɛm na yɛnkɔ. Brosɛe, kakra a mɛka akyerɛ wo ne sɛ, sɛ na woreka biribi sɛ mɛtwitwa wo ne ade no, obi bɛtumi ayɛ bɔne no akɔdi saa bɔne no mu aka sɛ ɔno na ɔsɛe na kaeɛ. Enti mesrɛ wo sɛdeɛ Evangelist aka no, ne nyinaa no, agya sɛe. Yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ fam hɔ. Nti wodɛ kɔ w'akoma to yɛ. Wate? Ae. Nsɛm sɛ yɛ a na ɛha adwene, yɛ a na yɛka sɛ mmaa, mmaa, mmaa ɛyɛ agye din bɔne paa, mmaa binom yɛ ama seesei ɛɛden paa sɛ mmarima binom mpo ɛbɛtumi de wɔn akoma ama mmaa sɛ mahu ɔbaa mefiri me mu nyinaa ɛɛdɔ no sɛdeɛ da biara na evangelist tu wɔn fo no, mmaa binom na ama no aba saa. Na nka wo ne barima te wagya wo nkɔdaa supposing sɛ nea wɔka yi ɛyɛ nokorɛ deɛ a na watu kwan aba na wɔbaeɛ a wo ne barima foforɔ ɛnɛ mmaa pii no ara double game ne triple game ne quadruplet nom ne adeɛ na aka ne na nka wote triplet a wonim sɛ ntaafoɔ but ɛnɛ yi wote triplet wɔ ɔbaa abrabɔ mu a na kyerɛ sɛ wɔn yɛ mmiɛnsa wɔn yɛ nnan enum nsia ɛna ɔsɛ ɔbɛtwitwa wo. Haxa asoɛ Hack Health Care ɛna yɛkɔ no adupa na ɛtɔn ne ho ɛno nti Haxa mixture Haxa capsules na yɛkɔ no Doc ɛɛ yɛnkɔ na wote sɛ mm meda Nyankopɔn ase na ano ɛɛ wofiri akɔ ya na agya afɛfoɔ yɛ sɛ Doc number no yɛ a wɔntaa mmɔ nti nɛ deɛ mesrɛ wo ɛɛ fa wo number no di kan koraa ansa na yɛakɔ mm. Number no ɛyɛ 0240. 0. 238 310. 0240 238 310. 0203 822 855. 0203 822 822 855. 855. Ɛyɛ mi sɛ namba no koraa da TV no so nti no. Okay. Eh, wo a wopɛ wohwɛ biara no wobɛtumi afa namba no. Yo. Na aduro no sei na ɛteɛ. Hassa mixture ɛna ne capsules. Wei mmienu na wonom bɔ mu a ɛtu ulcer ase de firi hɔ koraa. Na adwene ne sɛ ulcer yɛntumi ntu aseɛ, ulcer yɛntumi nyi mfiri hɔ agye sɛ yɛsosɔ ano no. Aduro wei sei baeɛ no sesei yɛasesa saa nkɔmmɔ no. Ɛnam sɛ obi a ɔnom aduro wei biara a ɔwɔ ulcer no ɛyi de firi hɔ koraa ma no ma no hu sɛ ɛnnɛ yi no ulcer no afiri hɔ koraa kɔ wɔ aberɛ a ɛnte ne so bio. Enti sɛ wohwɛ yɛn, wotie yɛn awia yi, na sɛ ɛyɛ yafunu stomach ulcer nko ara na ɛtetee wo de a, aduro a mekamfo ama wo yɛ aduro yi a ɛkuta me yi, Hassa Mixture ne ne capsules. Wohwɛ ha a, yɛatwerɛ ho ulcer tamfo. Ɛyɛ aduro a ulcer suro no kɔkɔkɔkɔkɔkɔ. Ɛnam sɛ berɛ a aduro wei bɛduru baabi a ulcer wɔ biara no, na ulcer adi mmirika repɛ baabi afa. Na wei yɛ abibiduro korɔgyenn, wohwɛ sɛdeɛ yɛasi ayɛ ne packaging no anaa ne branding no a, ebia wobɛka sɛ ɛyɛ aborɔfoduro, daabi, ɛyɛ ha yi ara, ɛyɛ yɛ ara yɛn nnubena, nnutan ne nhahamma yi ara na yɛde akeka abom. Aduro wei na na tete no, sɛ yɛn maamenom, yɛn nananom yam yɛ wɔn ya a, na wɔnom. Twitwa bi si gya so ne adeɛ na wɔanom. Wei ara pɛpɛpɛpɛ, ɛnyɛ aborɔfoduro, ɛyɛ purely herbal. Enti bɔ mmɔden sɛ wo a wohwɛ yɛ biara no, wobɛnya Hassa mixture. Ɛna afei ne capsules yi a mede kyerɛ wɔ TV so yi, wonya bi a, ulcer no nyinaa ɛbɛtu afiri wo so akɔ. Ulcer yɛ ekuro a ɛtɔ wo nsono mu. Ulcer, aboa a ɔde ba yɛfrɛ no H. pylori, Helicobacter pylori. Ɔno na ɛyɛ bacterial infection a ɔde ulcer ba. Woyi ɛno firi hɔ a, yɛwɔ other factors bi te sɛ painkillers a yɛnom no, acidic acid ɛwɔ mu anaa acidic content no yɛ too high nti ɛkɔtɔ sɛbe wo wo nsono mu a ɛno nso tumi twa kuro. Afei nso nnuane a yɛdi a ɛho nteɛ tumi de ulcer nso tumi ba. Ɛna yɛwɔ nnuane bi wɔ hɔ a ɛno nso no n'acidic content no nso wɔ soro bebree ɛno nso wodi a ɛno nso bɛtumi de kuro. Nti ɛnyɛ aberɛ bi a obi bɛnya ulcer no kyerɛ sɛ ɛyɛ H. Pylori na ama nipa no anya ulcer na mmom no ɛberɛ a yɛdidi ne sɛdeɛ yɛsi di aduane no nso tumi kɔfa yafunu kuro nso tumi de brɛ yɛn. Na mmom no deɛ yɛka akyerɛ wo nyinaa ne sɛ ebia na deɛ merekeka yi nyinaa na wonnim ɛberɛ bi a wobɛdi aduane bi ne aduane no sɛ ɛho teɛ sɛ ɛho nteɛ. Sɛ woanya anya ulcer no bi nko ara deɛ aduro wei ne aduro a yɛrekamfo de ama wo, Hassa mixture ɛna ne capsules. Adanseɛ wei da biara meba a meka. Me maame baako Ɔse 23 years ɔde ulcer awo ne mma nyinaa. Onyaa Hassa mixture ne ne capsules no. Ne bo ano a ɛtwetwe no, ɛduru baabi ara sɛ obi asɔ n'akoma ɛretu. Ɛɛ ɔde aduane to ne yam a na ne yam wowɔ no na sɛbe ɔrefe na ɔgya ne nan. Ne nyinaa aba awieɛ. Ɛnam Hassa mixture ne ne capsules a mede rekyerɛ wo yi nti, obi biara a mepakyɛw ulcer retetee wo no, bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka aduro wei sɛ bi. Ebi nso a na woakɔ hospital, wokɔeɛ no wɔayɛ wo diagnose biribiara, yɛse H pylori no ɛyɛ positive. Yɛmema wo nnuro kakra nom, yɛkyerɛ wo sɛ akɔkɔ kyɛkeeɛ no, machine no sɛ ɛyɛ negative, kyerɛ sɛ Helicobacter pylori nni wo system no mu biom. Nanso no, wo yam no da so yɛ wo ya. Wode aduane to wo yam ara na wo yam wowɔ na wofe na sɛbe wogya wo nan. Wo mfe ne wo mfe a ɛyɛ wo ya. Wo bo ano a ɛhyehye wo, wo bo ano a ɛtwetwe wo, du baabi a adi aduane asɛ aduane no reyɛ aba a ne sa, wonni appetite, wo so te ara na ɛte, ɛyɛ a na wo nan ase hyehye wo, ɛyɛ a na w'akyi kasɛɛ no yɛ wo ya. Wei nyinaa yɛ symptoms anaa nsɛnkyerɛnne a ɛkyerɛ sɛ ulcer no nkɔeɛ. Ɛyɛ sɛ wotie wo nipadua no sen sɛ wobɛtie sɛbe machine a yɛde diagnose wo anaasɛ yɛde hwɛ wo. Bɔ mmɔden sɛ wohwɛ yɛn na sɛ mpo yɛse H. pylori yɛ negative nanso still naa no wo feeli sɛ ulcer no da so wom because wontumi ndidi yie ne saa nneɛma no nyinaa no a, kɔtɔ Hassa mixture ne ne capsules no bi. Ma me nsan mfa number no ma wo. Okay. Number no yɛ 0240. 0240. 238. 238. 310. 310. 0240. 0240. 238. 238. 310. 310. Ɛna ɛwɔ 0203. 0203. 822. 822. 855. 855. 0203. 0203. 822. 822. 855. 855. Bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka aduro yi bi. Aduro wei ne aduro a. Ulcer, ɛmfa ho ne mprɛ dodoɔ anaa mfie dodoɔ a atena wo so akyɛ no, ɛbɛyi ne nyinaa afiri hɔ ama wo ho atumi atɔ wo. Ɛnam sɛ aduro wei sei, me ne wo kasa sesiei yi no, amanfoɔ firi amanɔne ba bɛfa bi de kɔ. Wei pɛ ne ulcer aduro a ɛtumi tu ulcer ase. Ulcer aduro no a aka no nyinaa no, wɔn a wɔyɛ eh, wiase kubaatan hwɛ apɔmuden soɔ koraa sɛ ulcer yɛntumi ntu aseɛ. Nti deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ yɛbɛsosɔ ano. But aduro wei baeɛ nnɛ, amanfoɔ, aborɔfo no koraa ba bɛfa bi de kɔ kɔ kɔnom. Nti ɛkyerɛ sɛ aduro no yɛ aduro a ɛyɛ. Bɔ mmɔden sɛ ɛyɛ ulcer nko ara na ɛtete wo deɛ a, wo nsa bɛka aduro wei bi. Because aduro wei sei no, obi wɔ hɔ a ɔse me me deɛ no mede aduane to me yam ara na sɛbe mefe. Yɛreka ahyɛ wo nkuran sɛ wo deɛ nya gyidie, tɔ aduane anaa didi. Wodidi wie yɛ a nom aduro wei, wonfe. Sɛbe wongya wo nan. Wo deɛ wodi aduane no wie yɛ a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛnom aduro wei de agu so. Ɛmma wonnya saa complications, saa pains no a wo feeli wɔ wo yafunu mu sɛ wobɛfe ne ɛn saa adeɛ no nyinaa. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ aduro no yɛ aduro. Nti bɔ mmɔden sɛ wohwɛ yɛn a wo nsa bɛkɔ akɔka aduro wei bi. Pharmacy shop bebree wɔ Ghana ha nyinaa wokɔ a wobɛnya bi. Wowɔ Kumasi a wobɛkɔ PFA Pharmacy wɔ Tafoni Road. Wo a wowɔ Kumasi biara no wokɔ PFA Pharmacy wɔ Tafoni Road a wobɛnya bi nso atumi atɔ. Freddie Men's Herbal wɔ Kew hɔ wobɛnya bi atɔ, Colinac wɔ Ashtown hɔ nyinaa wobɛnya bi atɔ, Nkranfoɔ no wokɔ Repash Ventures, Hallows Herbal, Tenatit wɔ Kanshi Drug Lane baabi yɛtu nnuro tɔn no wokɔ a wobɛnya bi atɔ. Afei mo a mowɔ baabi te sɛ Ashaiman no, Humble Mother wɔ Ashaiman Downtown wokɔ hɔ a wobɛnya bi atɔ, Randy Pharmacy nso wɔ Ashaiman wokɔ hɔ a wobɛnya bi atɔ, wowɔ Asinfo so a kɔ Mama Doris Ɛwɔ Asinfo so wobɛnya bi atɔ. Afei nso maa mowɔ Mankasim no ɛyɛ Jeff Herbal. Ɛɛ Cape Coast ɛyɛ Penaa Herbal wobɛnya bi atɔ. Ɛɛ baabi ɛte sɛ Koforidua ɛyɛ Gabson Pharmacy ɛna Delight Pharmacy wobɛnya bi atɔ. Wowɔ Kasoa a Koju Card Pharmacy. Afei nso Tribe of Judah ɛna afei Humble Mother nso ɛwɔ New Market wɔ Kasoa New Market wokɔ a wobɛnya bi atɔ. Berekumfoɔ monkɔ Clement Herbal wokɔ a wobɛnya bi atumi atɔ. Ɛɛ wo a wowɔ Wa no ɛyɛ Mumuni Away. Mom ne away ɛna afei obroni pharmacy hɔ nyinaa wokɔ a wobɛnya bi nso atumi atɔ ɛɛm baabiaa Ghana ha Tarkwa ɛyɛ Owase abibiduro fie Takoradi yɛ AA Mensah ɛɛ baabiaa pharmacy biaa wobɔ wura mu a wɔsɛ wɔpɛ Hassa mixture ɛna afei Hassa capsules wei ne aduro a ɛyi ulcer no de afiri hɔ koraa na adeɛ baako a ɛnwanwa koraa ne sɛ sɛ aduro wei wonom a ɛsan create antibodies ɛwɔ wo system no mu nti wonya nom aduro no wie a ulcer no ntumi mma biem Helicobacter pylori aboa no, wɔbɛku no. Wɔwie nso a, na ekuro a aboa no gyaa too yam no asan akum. Nti da biara meka sɛ aduro wei sɛ ɛyɛ sekan no fanu maame. Ɛkum aboa no na asan nso akum kuro no. Wonya num aduro wei a, wonhu sɛ wo yam bɛyɛ wo ya, wobɛfe, wo bo ano bɛtwetwe wo ɛne saa ulcer complications ne symptoms no nyinaa no, wonhu biom. Bɔ mmɔden ara sɛ wo nsa bɛka bi. Ma memfa number no nto w'anim biom. Number no deɛ a na ɛhia mo nti mɛbobɔ ama wo. 0240. 0240. 238. 238. 310. 310. Ɛna 0203. 0203. 822. 822. 855. 855. Number no koraa wɔ TV no so nti wobɛtumi atwa no picture anaa na wabobɔ. Okay. All right. Nti Hack Health Care ɛna yɛkɔɔ yɛn no. Obi bɛhwɛ so ahwɛ aduro no ɔse doc wadrepe fine. Doctor yi deɛ ne ho ɔfɛ ne adeɛ. Tɔ adu pa na bobɔ. Frɛ number no sisi a na gye adu pa no bi. Abusua baabi a yɛadu yi no, yɛntwa yɛn ho na yɛnyɛ nkratoɔ kakra na yɛkɔ ba a, deɛ aka no nyinaa no yɛde bɛsɔsɔ ama mo. Yɛtwa yɛn ho aba sisi a. Nhyira 104.5 FM. Emu ɔden. Akosua, Nana adoma mienu bɛn na ɛsɛn w'ani ho yi? Ɛnyɛ asɛm ketewa. Nyɛ easy. Sɛ nea ɛduru Cote d'Ivoire. Aha, ɛno na ɛde Cote d'Ivoire no baeɛ no. Na French bɛn na wote? Sɛ anɔpa no yɛ bonjour. Aha. Nti awia no yɛ deɛn? Menim. Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year round excursion. Ready for an adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to make your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɔɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ayɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, Mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɔɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ayɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, Mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɔɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ayɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, Mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɔɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ayɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, Mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɔɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mu a. Ɔmo yɛ nana pa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom, ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, wo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mu a. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom, ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, wo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mu a. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom, ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, wo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso. Eh ok Apia Owusu eh ɔse eh sɛ nka wo ma wo ba no kɔ nya SHS nimdeɛ koraa ansa na ɔbɛyɛ nsaanodwuma bi a wayɛ mm eh mmarima mu wɔ Ghana ha pii no apɛ sɛ wɔnom ne mmaa ɛwo nso asɛyɛdeɛ ba a ne wɔnom dwane wei yɛ Apia Owusu asɛm a wɔka Regina Ama eh wɔse masɛmmisa paa ne sɛ deɛ nti na wonim sɛ bɛrima yi wɔyɛ irresponsible ɛnso wote ne ho na paa yɛ a na wabie w'anem na pa ne dɛm na wo ne no wo ara mo wo Obisa mmaa no binom. Nana Yaa, eh, wɔse eh, Kofi Alhaji sɛ sɛn? Edin bɛn eh, koraa ɛno no? Blessing Owusu, ɔso ɛhwɛ yɛ firi Kumasi, ɔdɔ yɛ paa, yɛ so yɛ dɔ wo eh, dodo. Eh, Sika aberanteɛ se ɔwɔ asɛmbisa bi na ɔse nka memisa no sɛ onim red anaa? Eh, okay. eh, Rowena Baa, wɔse Ok woyɛ ɛyɛ asɛdeɛ ɛnso wonwaree no mm afe keke ɔboɔ ba wɔse ɛnnɛ deɛ ɛyɛ French sɛ pa sɛ bon ne adeadeɛ naa Isaac Akroma se ɔhwɛ yɛ live more fire yɛdaase yɛdaase paa eh Teddy Agyete ok Teddy deɛ ne deɛ ɔma yɛ motivation nti eh saa ɛna ɛteɛ Rowena ba ɔse big mama wo ho ayɛ fɛ paa wo ho ayɛ fɛ kama kama paa. Ɛna Regina se misa wo sɛ glasses no a ɛhyɛ wo no ɛyɛ ɔbrafoɔ na produce deɛ anka ohia ne deɛ na anka agya wahyɛ ne deɛ kama kama kama. Comments kakra ɛbaeɛ no no menkɔ YouTube na mente hɔ deɛ no mfiri mu sisi a na afei yɛnkɔ yɛnim. Um, okay. Okay, YouTube comment a ɛbaeɛ no ɛnɛ ɛnhyɛ da nnɔɔso pii. Abigail Owusu ɔse good afternoon ɔhemaa. Papa yi a wɔreka no asɛm mini no wɔ Kumasi paa. Mini no Yaji Emmanuel nso wakyea yɛn saa nso. Ah, Teddy deɛ ɔde motivation ɔde to ha na ɔde ato ha. Abusua yɛtwa yɛn ho gye nkratoɔ. nkratoɔ kakra yɛakɔ yɛaba. Ɛɛ ma menkɔ Lady Gold hɔ firi sɛ nnɛ wɔn na ɛnkasaeɛ. French kasa wote? Kakra. Matoto awe. Wa wa wankɔ Oh, French? yɛ yɛwɔ primary school yɛsua but. Uh, Wo de je m'appelle deɛ ka kakra because at least. Je m'appelle Ellen Gold White. Uh -huh. Eh, yɛntoa so. Je tui a. Maame, woanhwɛ yie a wobɛka je tui a ma asɛm apue. Mesrɛ wo afa me si yɛ ya. Yɛnkɔ yi. Wokɔ na wokɔ French master so. Ɔwɔ deɛ ɔde pukua pukua saa ne Oh, ɛpɔn. wɔte. The way a wɔte express ne ho kyerɛ sɛ wɔte paa. Ɔte French no, okay. Wɔte paa. Yo. Piaw, piaw, nana, piaw. Boza. Right, ɔhema meda ase. Kakra a mɛka wɔ yɛ maame yi, eh, deɛ na ɔte ha yi, ɛne ne ba no. Ɛfɛ bi Maame no mɛka sɛ ɔyɛ abahyɛ bɔne kakra. Okay. Because deɛ nti na meka sɛ wɔn sɛ ɔna ɛto anamo aba sɛ ɔbɛgyina mama ne ba. So deɛ nti a meka sɛ ɔyɛ abahyɛ bɔne ne sɛ ɔbaatan a wontumi nsi pi nsi ta nka wo ba anim anaa woba ha yi koraa no woyɛ obi a asɛm no ɛha wo no wo sɛ wotumi twe wo ba no di w'akyi because ɔno na ɛte ne gya mu a ɛhyehye no. Abɔfra no yɛ irresponsible still wotaa n'akyi ɛnam so tumi holdi w'ase nyinaa I mean madwene ho ara mentumi nte aseɛ ɛwom sɛ ɔnyɛɛ ne ho adeɛ deɛ but ɔbaatan deɛ wontumi nnyina sɛbi ɔyere ne ɔkunu anaa mpenatwefoɔ anim nyɛ deɛ wopɛ because of wo feel sɛ biribi ɛrekɔ so a wo wompɛ na wo ba no ɛ deɛ na ɛrekɔ so a ɔno ɔte ne gya ho a ɛhyehye no Ɔno koraa ka n'ano ate ɔde ne nsa sum n'ano wo na abɛte ho nkwantɛmpe nti ɔbaatan no ɔnyɛ ne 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 homework yie na ɔnsa mmra biom ebiem ne kunu no a ɔkasa wɔ ayi no so no radio no so no na ɔka biribi sɛ ne ba no sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ nsanodwuma ɛfɛ bi me me ne ne yɛ adwe but deɛ ehia paa ne sɛ Nsanodwuma nyɛ ade bɔne o maame. Ɛnɛ ɔmo koraa didi nya sika kyɛn obi a ɔte office. Ɛno nti wo deɛ wohwɛ a ɛnɛ doctors koraa no ɔmo ɛfaa bi saa sua nsanodwuma. Ɛdeɛn nti na ɔmo saa sua ka ho because ɔmo ahu biribi wɔ mu. Nsanodwuma yɛntoto no ase. Dabi da ɛɛ ɔmo bɔ tire ɛnɛ ɔmo nkoraa koraa ɔmo wɔ campus ɔmo sua adeɛ yi. Wobɛkɔ obi dormitory no ɔyɛ sobolo ne adeɛ na ɔtɔn. Ɛyɛ ne pɛ. Na yɛn yɛnte aseɛ nso sɛ yɛn awofoɔ no, eh, da biara na meka sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ suatra, yɛsua aborɔfo, abɛɛfofoɔ nnoɔma. Na buroni biara nni hɔ nso a ɔbɛhyɛ ne ba sɛ kyenkyene akɔyɛ dɔkta. No. Wɔhwɛ abɔfra no, ɔrenyini no nyinaa, nnoɔma bi wɔ ne mu a, skills bi a ɔhu sɛ ɛreboa abɔfra no, ɛhɔ na n'ani gyeɛ wɔ a, ɛhɔ na ɔde wo bɛfa. Okay, Ɛno meba. nti yɛnhwɛ saa kwan no na yɛn nso yɛnsua sɛ yɛn mma no sɛ biribi wɔ wɔn mu na wɔpɛ sɛ wɔsua a, ɛwɔ sɛ ɔnya basis, ɔnya basis no wie a, deɛ aka biara no ɛyɛ ne pɛ. Wo maame ka sɛ wei anka ɛbɛyɛ me dɛ. Meba, Adaworoma. meba. Right. Wo deɛ home, meba sisi a. Ɔpanyin Amoako, hey, sorry. Le prof, yɛnkɔ. Nana Ahema. Piaw. Amen oo, amen. Kɛ adu sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɔbɛba abɛsra wo da koro. Mate. Ɔsɛ ɔba abɛsra mo da koro. Mate, megye no Yɛkyea so. Kɛ adu. Okay. Ana Pato. Ah, Pato deɛ. Pato sɛ Pato ɔyɛ ama madwa no. Woni sɛ Pato ɔwale me na mekɔyɛ MC. Ɛwo saa. Ee Pato mu ne Kɛ adu mu deɛ ɔmo yɛ me nua. Pato, Pato ɔde n'ano aba wɔ mma nti ama ma paa. Nana Ahema deɛ tie nie. Maame no a ɔgyina mu ama ne ba baeɛ no. She is the cost. Wokɔ round one nti baabi a wode bɛfiri no ɛno ara na woka. Okay ɛneɛ ma menkɔ French man. Adan no yɛnkɔ. Hwɛ Nana Ahima, yɛn nua bɛɛma no the actions a ɔyɛ nyinaa saa na French foɔ mɛɛma teɛ. Okay. French foɔ mɛɛma. Nyɛ sɛ bi a wo overreact. Daabi, French foɔ mɛɛma. Deɛ ɔtie me na ɔhwɛ me wɔ Adom TV ɔnim French foɔ mɛɛma. Matena French mu ara nyini. French foɔ mɛɛma saa na ɔmo teɛ. Okay. Sɛ French ni bɛɛma ka saa adeɛ wei a wode mɛtua so ka ɔbɛtua so ka. Saa na ɔmo teɛ. Na deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ, hwɛ ɛyɛ amammerɛ deɛ nanso yɛmmisa. Nti ɔne no awo mmiɛnsa yi na wogyina n'anim ka kyerɛ no sɛ, sɛ ɔno n'asɛm a ɔka na megyina so, wonni ba wɔ fie ha. na wawo ne ba. Abena yɛafa ne tirim o. Oh, ɛya, tie. Maame yi sɛ, deɛ ɔteɛ ne sɛ, ne ba wo, yɛhwɛ no. Ɔno nso, wawo, ɔhwɛ ne ba. Ɛso yɛgye nkwadaa no. Hwɛ, mo, yɛde adidi no. Ɔsɛ ade na ɛmmienu o. Obi dɔ ne mma na ɔde ne werɛ ato hɔ sɛ ɔbɛhwɛ ne mma. Na ɛyɛ amammerɛ bi nti, yɛyi no ayi pa mu. Deɛ ɔka sɛ wagye ne mogya no, ɛyɛ yaw na ɔde ka o. Oh, eh. Eh, na sɛ me anka mɛgye. Sɛ wo se menni ba wɔ fie hɔ a, Eh, me mogya ni menni yere a, mede maa wo no. ɛyɛ dɛn me mogya no mede maa aboa anaa kraman? Mede maa nnipa. That time no, na ne nuanom ne ne mma na mmoa yi. Deɛ ɔbɛdi adi, deɛ wɔde adi no deɛ abusua mu hwɛ nka. Wote ma se, ɛbɛyɛ ya sɛ Nana Ahemaa, wo sweat de ma wo mma, wo yere ne wo mma, na wabɛto sɛ wo yere nyem. Wote me ase? Ɛyɛ a, ɛde no bɛkɔ situation a ɛyɛ critical mu. Nti sɛ wei san bɛtɔ so a, ɔhwɛ akyinkyini a wakyinkyini. Hwɛ, na woka sɛ ɔnto no bo, ɛyɛ nokorɛ, but abusua no ntena ase na wɔnwene. Menka sɛ, ebia meka sɛ wɔnwene a, nyɛ sɛ madi wɔn atɛm. Wɔmfa nkɔ adwendwen mu. Wote me ase? Ɛɛ, ɔte hɔ seesei ara no, sɛ ɛnyɛ Nyame na ɛbɛsɔ ne mu a, ɔbɛtumi ayɛ biribiara. Oh, sure. Nti ɔmo nte asɛm no mu ɛna ne mma no a ɛɛ sɛbe yɛn nua mmaa no bebree naa mo su ne mo ban no no over 85% that's why it nti a that is why a manka ne nyinaa sɛ 100%. Na 85 deɛ woasusu ada. 85 of women ɛyɛ purity of purity mind yɛfrɛ ɔmo purity of purity mind ɔmo sɛ ɛyi mmɛm ɛmo mma no adwene fa mmarima ho mo nyae saa de no in fact ɛnyɛ Hwɛ sɛ wawo mma mmiɛnsa, wotumi sɛ ɛsɛe ne ba adwene, ne ba ma no punching bag, obi ba abotɔ no yɛfɛ no punching bag, ne ba maame atumi asɛe ne mama ne wɔfa mu nyinaa no mpɛ sɛ bisa sɛ nti sɛ daakye wosom nyame mesom wosom nyame mesom so nyame yɛkra mu na yɛ Kristo but yɛ nyinaa nyame sɛ Nyankopɔn bisa wo sɛ akwadaa no ne papa wɔ he adeɛ asɛm na wobɛka. Nti French mu ɔbaa opolitu ne ma adwene wɔde sɛn? Vis-à-vis. Vis-à-vis. Bombay. Vis-à-vis. Bombay. Oh, ana vis-à-vis no Bombay na ayi lewe deɛ lewe asɛm na asɛm ka. Nti wɔn ɛna wɔn de te saa ɔbaa sere pɛ na de bɔnne aba ne tiri. Mema wa yɛ kura yɛ nam di n'akyi a ɔmoa me. Ɔhu sɛ maame yi n'ase no ɔrekasa no ɔka biribi sɛ n'adwuma asɛe. Okay. Mmaa yɛwɔ su bi wɔ hɔ. Time a na nkwadaa no susua no, mennim o, ɛyɛ asɛm na general na meka. Nkwadaa susua, barima no de wɔn rekɔ sukuu, wɔrehwɛ wɔn. Saa berɛ no, nkwadaa no wɔn nhyɛ da nhu no. Wɔbɛduru mpɛnpɛnsoɔ bi no, na n'adwuma asɛe. Nti adwuma no sɛe a, nkwadaa no nim sɛ wɔn maame na ɛma wɔn sika. Sɛ ɔbaatan no bɛka akyerɛ nkwadaa no sɛ, Mo papa deɛ ne nkyerɛ o, na na ɔyɛ adeɛ paa. Ɔnka. Me maame taa ka bi kyerɛ yɛ paa. Ɔnka. Nti nkwadaa no anyini no, wɔn nim sɛ wɔn papa anhwɛ wɔn. But na na saa time no wɔnya a wɔbɛyɛ, nso na bi nni hɔ. Nti mmaa bi, yɛnhwɛ yie wɔ saa adeɛ no ho. Ɛduru Father's Day a, saa asɛm wei, ɛduru Father's Day a, ɛma nkwadaa no bebree first no, wɔn hu sɛ oh, me papa deɛ, wanyɛ hwee. But obi wɔ hɔ a, na mo susua no ɔboae, ɛna adwuma no aba abɛsɛe. Maame yi, ɛwɔ sɛ ɔsua sɛ, wase, sɛ wɔte biara ne no nyɛ baako, anaasɛ ɔwɔ bio, ɔnni bio. Ɔwɔ bio, ɔnni bio. Hwɛ, sɛ wotumi kɔ holdu bɛrima a wo ba ne no awo a, Problem no nyinaa wo na woyɛ. Asɛ ɔgyina mu sɛ ɛna me ba no redwene ɛdeɛn na wode yɛɛ bɛrima no. Na bɛrima no ɔnyɛ obi ba. Ɔno ɔnyɛ obi ba. Sɛ yɛ wo ba bɛrima na na ebi nni hɔ a ka bi a wobɛgyina mu. Sɛ deɛ me koraa no ɛsan ha me ne sɛ ɔno ɔbaa no a ɔda ne gya mu no koraa no maame yi sɛ wanyini o. Bɛrima no se mommisa ɔbaa no. Ɔnni ha. Ɔnni ha. Nti yɛn nyinaa yɛwɔ nsew no bi eh problem bɛba me ma se me ba bɛka asɛm a me support ne kunu no. Nyɛ saa ɔbɛyɛ bɔne. Ebi wɔ hɔ koraa a na ntwa yie o na ɛno akyi na me kɔm se masa deɛ wode yɛ nyinaa nyɛ o nti hu sɛdeɛ wobɛsi ayɛ na yɛnkeka mmom na biribiara nyɛ fine na wɔdɔ no yɛ adwuma me me nti. Wo nananom nso nti wɔhwɛ wo nana ma. Wate aseɛ nti ɛyɛ akorɔkorɔ. Na Akanfoɔ mmaa anaasɛ Abibifoɔ mmaa bi tumi yɛ ara sɛ wɔn deɛ barima no a ɔne ba no kɔware no deɛ ɔno deɛ ɔnyɛ obiara. Hwɛ ahokyerɛ wɔ wiase, biribiara tumi si. Ebia na ebi nni hɔ ampa. Enti wo maame no a woyɛ baatan no, hwɛ, menim kurom a maamefoɔ bebree wɔdi dwa kɔ yɛn nsenom fie. Oh, ɛndeɛ sɛ ɛdɔɔso. Ɛy, ɛy bebree. Enti asɛ worehyɛ no ketee, woreyɛ ama bɛduru baabi no ano bɛtia wo. Nana Ahima hwɛ, mesrɛ Nyankopɔn sɛ wokɔ wo kotodwe no na wosrɛ Nyankopɔn, wohyia no a srɛ bi ma me. Ɔsɛ yɛ na woka me sɛ Nyankopɔn nyɛ m'adom ɛma me nya sika, menya baabi nsi. Wobɛwale me ba a, still mɛhwɛ wo ne me ba no, mɛma mo baabi pa atena. Mokɔ na sɛ mo ho kyere mo a mommra. Mmoa bi a ɛnsɛ sɛ mede mmoa wo bi. Wobɛwale me ba a wonyɛ slave. Mɛma w'ani agye sɛ wobɛwale me ba because wobɛwo ama me ahwɛ me mma. Ɛne me bɛhwɛ me ba ne me nananom. Ti sɛ mewɔ mmoa a, I have to support you. Amanfoɔ wia saa ade no. Yɛne yɛ adwene sɛ, sɛ nipa no kɔ awareɛ deɛ ne yɛgya Yɛato no atwene. Yɛnyɛ no saa. Hwɛ me ba girl ɔkɔ school ɔsɛ ɔyɛ ɔyɛ ne masters. Ne nua bɛɛma odi nakyi ɔse wose woka sɛ 6000 mema wo 4 kɔ wo kuro kɔgye 2 ne fa sɔ so. Ɛnyɛ fɛ. Ɛno nkyerɛ sɛ wafiri abusua mu. Ok abusua nawɔtwe yi nso Ebenezer wɔde yɛn aduru bi firi dwoada bɛsi saa mmerɛ yi ɛyɛ yɛn Nyankopɔn n'adom ara kwa ɛna wakurakura yɛn mu ara de aba nawɔtwe yi yɛsua adeɛ paa o firi dwoada no ba yɛaboa apɛ nsɛm no bi ano pumasiberɛ ebi ne sɛ Ɛntena hɔ ne bɛrima ntwe mpena nka sɛ ɔmfaa me nkɔeɛ enti me ara koraa nso menkɔpɛ abusua akyira kwan. Oburoni, ɛka fɛ no nawɔtwe yi. Yɛasua adeɛ bebree. Nyankopɔn yɛ adom a nawɔtwe a yɛrebɛsi mu nso, saa pɛpɛɛpɛ na wɔ berɛ dwumadie yɛbɛyɛ no. Aha yɛpɛ asɛm no ano pomasi berɛ na afei yɛasɔ ano na afei yɛasua adeɛ sɛ ɛbɛyɛ a wo a wote fie no wo nso ebi nto wo. Abusua sɛ nnɔnmiɛnsa bɔ na woanhu yɛn wɔ Adom TV a, na yɛne mo adi nka nnawɔtwe yi. Yɛrekɔdi weekend, mayɛ ahwɛ wo ho yie wɔ w'adidie mu, nanteɛ mu. Me din de Ɔhemaa Benewa, wofrɛ me Ɔhemaa B baako pɛ a, mɛgye wo so dodo. Yɛda mo ase pii ne mo adagyeɛ yɛ a moasɛe no wɔ yɛn ho. Yɛretena mu wɔ ha kɔsi sɛ nnɔnmiɛnsa bɛbɔ apaa mu. Baabi a mɛduru yi deɛ, mɛkɔ ahoma no so na mahwɛ w'adwenkyerɛ wɔ nkɔmmɔ ahodoɔ a yɛadi no ɛnnɛ yi ho. 03220 835 818283 03220 835 818283 Ma memfa nea wɔdi kan. Yɛntwa asuo nkɔ asuogya. Hello? Ɔhemaa bi, mema mo aha oo. Yɛgye wo so oo, Agya bra, Agya boat, ei boy. Wɔn motivational words na wɔn maa yɛ no, me maa break yi ara na me sɔɔ phone. Na ahyɛ me nkuran papaapa sɛ Solomon kaa sɛ, Gu w'aba anɔpa na anwummere nso nyi wo nsupa mfiri ho, na wonnim nea ɛbɛyɛ yie no. Apagya me sunsum paa. Nyame nhyira wo. Amen amen. Na mesrɛ adeɛ mpaeɛ a mebɔ ma barima biara ne sɛ Nyame bɛma no ahoɔden na ɔde adi paa. Sɛ barima ahoɔden ba fam a, efie no nyinaa sesa. Sɛ woannya ɔba a osuro Nyankopɔn a, wo nkwa so bɛte. Enti mesrɛ Awurade ma mmarima nyinaa sɛ, Awurade mma barima biara nsa nka biribi a ɔde bɛsɔpɔto ne fie, na anyɛ saa a ɛnkɔ yie. Nyame nka mo. Next week yɛsese yɛ time nti bia na mamma so a na bia me ne mo anhyia. Nyame nka mo ho na ɔnhyɛ mo den na ɔnhyira mo ɛwɔ Yesu din nti amen. Amen paa Nyankopɔn nso nhyira mo pii ok yɛmmra fam ha ne yɛmfa bi wɔ ha hello. Hello Ɔhene Adi Doctor. Me dɔfo mpakyɛw wo din baabi a frɛ fi. Doctor Abawa ni nkasa fi Gyamaase. Abawa mpakyɛw yɛnkɔ. Me din yi deɛ mabɔ ɔhene bi baako pɛ akyɛdeɛ de fa me deɛ brɛ me. Suro koraa ebesu ebesu ama wate. Yoo, mpakyɛw me nso m'adwene pɛ sɛ mekyerɛ kakra ne sɛ, ɛyɛ bɛrima sɛn? Ɛyɛ yaw na ɔde yɛ saa. Asɛm no akɔ ne mu, ɛyɛ akɔ ne tirim koraa. Sɛ wo so wagye ne mogya. Ɛyɛ sɛ mogya a wɔde wo nkwadaa no, ɔno nso nyɛ frafra mogya. Na wanya ne ho adeɛ nti na ɔgye nkwadaa no nti ɛnni ba deɛ a, ɛne mogya no a ɔde gu frafrani no mu a agye nkwa no, yɛ sɛ wɔgye n'adeɛ. Yɛbɛkae no o, yɛbɛsrɛ wo sɛ mogya yɛntumi nnye mma ɛnyɛ yie. Nti yɛsrɛ no mo ne no nkasa, mo ne no nkasa na n'akoma mmra fam, na mo ne abusua nso nkasa. Yɛ sɛ ɛɛ amammerɛ kakra a ɛsɛ ɔbɛyɛ na ɔbɛgye nkwadaa no koraa na mo ne no nka na ɔnyɛ amammerɛ no na nkwadaa no nsa mmra no hɔ. Ne nkwadaa no a wɔatu wɔn aso ama wɔayi wɔn ani afiri wɔn papa so no, Yɛbɛsrɛ sɛ nkwadaa nso ne wɔn nkasa. Na papa nni baabi a, apae baako pɛ na wɔn nam papa so. Maame no a Alright, ɔhyɛ yɛda ase kyerɛ Gyamasefoɔ nyinaa. Yɛnkɔ Asuogya mfa bi. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, medɔfo. Mpakyɛw wo din, baabi a frɛ fi? Mpakyɛw yɛfrɛ me Oliver, mekasa firi Italy. Oh, Oliver, mpakyɛw yɛtie wo. Ok, yɛfrɛ no sɛn? Ma menkɔ maame no a yɛadi kan aka n'asɛm no ne deɛ no mu first. Na maame no wɔyɛ abahye bɔne. Na nipa wote wiase ne sɛ Nhyira woyɛ FM. ɛyɛ a na ɛmmoa because ne ba no maame no ɛyi next week ne ba no bɛba hɔ a ma mo ma maame ne ma mo ma ne ba no mmɛkasa. Because maame no wɔyɛ ayɛ ama ne ba ne ne nsa asi fam nti mesrɛ mo mo mmɔ mmɔden sɛ Because sɛ bɛrima nkɔ yie a, ɛnkɔ yie a, bɛrima nkɔ yie a, ɛwɔ sɛ ɔhunu sɛ yɛfrɛ no sɛ nneɛma na ɛnsisi so. Nti no, sɛ maame no bɛba hɔ a, momma ne ba no mmɛkasa. Na berɛ a na wofiri hɔ seesei nso, mommisa no sɛ ɔnom biribi anaa. Sɛ ɔnom biribi a, ɔnnyae. Because abrabɔ no a ɔkɔbɔ no wɔ ɛyi yɛfrɛ no sɛ akwantuo mu ne biribiara no, sɛ ɔsa de biribi ka ho a, ɛbɛma n'adwene ayɛ dɛn? Asɛe. Nti mommisa no sɛ ɔnom biribi a, mo psychology no na ɔnyɛ dɛn? Ɔnnyae. Why? Bye bye bye. Dase paa kyea Italyfoɔ nyinaa ok yɛmmra fam ha hello. Hello ɔhemaa no ma me gua so nso a meka mese maame. Oh boy kafra kafra hello ahoma no deɛ na asi wɔ hɔ mpakyɛw monhwɛ ma me 03220835818283 hello. Hello. Afo wo din baabi afrɛ fi. Pacho me din de Benjamin bɛpɛ me kasa fi Abena Ako. Yoo Ben yɛnkɔ ɛ. Yoo mpacho o eh deɛ mɛka ne sɛ eh nea ɔba eh aberewa no bɛkaa sɛ sɛ ne nti kɔ ne busua no eh wɔn tuma tete no yɛbɛsrɛ mpanyinfoɔ yɛbɛsrɛ awofoɔ no sɛ wɔn nhwɛ na wɔn ɛkɔ saa te bi mu a wɔn nhwɛ na wɔn ɛnfa no ɛnfa mma yɛn meda mo ase ne nyame yi kwa. Wo voice yɛ me dɛ paa Ben medase ok hello hello oh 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 hello. Ɔyema. Me dɔfo mpakyɛ wo din baabi afo efi. Ebia ne maso Kwadwo Antwi mekasa fi Tafo Hyeɛ. Yoo Mazi yɛnkɔ. Na apom yɛ. Ɔɔ yɛ ho yɛ na mo nso ɛ. Da Nyame ase. Na me hyira Ewura. Kyɛ na meyɛ fie baabi a ɔwɔ biara. Na me nua bɛma no a ɔbɛtraa hɔ no, Nyame nokorɛ ni, ɛkwan a abusua no de no afa so no, ɔba no abusua no, wɔn nyinaa ani nni yie. Because seesei no, baabi a ne pɛ saa akɔduru no, awe a wodie bɛba mu o. Woyɛ bɛrima no a, kwan a ɔfa so kasa no, ahwɛ a awudie bɛba mu. Nti monhwɛ no yie paa because kwan a wɔgyina fa so no, ɛɛya. Nkwadaa mmiɛnsa paa na ɛnɛ nkwadaa no anyini na ɔmu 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 mu afia wo sei a, ɛɛya deɛ. Ma menka nokorɛ na menka mo. Yo yɛdase paa kyeatafoɔ nyinaa hello. Me wɔ fasie. Wafei. Me wɔ fasie. Wafei. Mahoo. Yoo. Asomdwie nka wo ate. Ɛnka wo so paa brɔfɛ. Me ara me wɔ faase akɔsi apokua Dailie opuni wo abere ka mɛm efiri asase akyima ogo mekyia no wate Amazing grace for market ibunu akɔbra ɔma pa adwua baako ti Philip mekyia mo na wɔ faase me nua bɛmma yi a ɔbɛka kyɛ yi ne ka kyɛ yi ɛdɛ paa o wɔn busa no ho sɛ ɛyɛ no korɛ so wɔn mo na wɔn kyɛ tutu kwan Makɔ ha, makɔ ha, maba ha, makɔ ha. Yɛ na mo nkyɛn hwɛ ma. Me ara madamfo baako me se, oh, kaprɛ, wɔn ba yɛ kaprɛ. So, eti wɔn nso wɔn hwɛ ne yie. So ɔkɔɛ no, ne nkwadaa no hwɛ mu, ɛhɔ no ɛte sɛn? Ɛnyɛ bɔne bɔ o. Nyɛ sɛ akwadaa no anyini ti ɛna wo ba sɛ, ɛna ma wo mma nea me mma mma me nkyɛn. Ne hwɛ mu no, ɛte sɛn? So, maame kyɛ nana mo, ɛne nana bi, bokuro mekyɛ wɔn ase, makra wo. Yɛdase right hello. Ɔyema good afternoon. Good afternoon me dɔfo mpakyɛw wo din baabi a frɛ fi. Ah David me yɛ kasa firi Ajesu Abenase. Oh Dave yɛn kɔ. Ah na me nua Kubase na me pɛ sɛ me kyerɛ no adwene kakra. Ah ɛwom sɛ wa wɔyɛ mistake ka ɔbaa no ɛwoo baako pɛ no ka ɔsɛ nka ɔdi akyire kɔ yɛ ne ho adeɛ na ɛnkɔ aba ne saa no na ɛkɔduru saa pɛmpɛnso yi no. Ɔpɛ a ɔnkɔ ho. Me me a mekasa meyɛ frafrani nti mekyerɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛgye nkwadaa no. Nti ɔnkɔ ho ayi frafrahene a ɔwɔ Kumasi a ɔbɛfrɛ abusuafoɔ no. Ɔbɛyɛ ɔba ɔbɛgyina so ama ɔyɛ nkwadaa no ho adeɛ a na ɔgyae ɔbaa na ɔgye ne mma. Sɛ ɔyɛ saa a ɛbɛboa no. Meda mo ase, mo ne Nyame yɛ adwuma. Yo Dave yɛdase paa yɛdase ok hello hello. Me maame ɔhema wɔ pa pa yei. Na nansa yi a na wakɔhyɛ he yɛ yɛnte wo nka baabi a adɛn. O mewɔ Nkrɛmpona no nti ɛnyɛ bɛtɛɛ sɛ nti fa kyɛ me wate. Wo nti na me brɛ yi, mepɛ sika ba fie. Me bɛ ba ba bɛsi evangelist ma ma bi di mama gold so. Ah ma me nkyɛ Kyampɔn Brɔfre ne Ɔfa Kwasa ne me boss Padi Ɔra Hotel nso wɔ kyɛ. Mesrɛ na yɛ fiada eh papa Oku Seku. Ɔnto no abadwafoɔ ne polisi akatua wate. Ɛɛ maame ɔno aberewa ɛne yɛ fie adampa na ɔnsɛ sɛ de case edi kan mɛsrɛ eduru mpɛnpɛnsoɔ bi a bɛɛma deɛ sɛ bi wadwuma koraa nyɛ a wode wo bɛɛma fam na mmom nyɛ de awo abam wahu deɛ mekyerɛ no sɛ abɛto yɛ sɛ sɛ wase koraa na ɛsɔ dan ha so ɛma wekɔ wie akyire wopɛ baabi ada bɛba na sɛ deɛ nyɛ adɔ yɛato pon mu ase mɛto pono Ehu nkorɔ no ba 36 a month na n'ase ka no ase nso no sɛbi menye nni na mmom otim sɛ ho atene wɔ ahye ɔnyɛ mmerɛ saa o sɛ asewa ti ni adwo so n'ase na sɛbi ɛnyɛ ade ɔkɔ akɔbɔ akɔ ɔno ate paano sika firim so ɛho yi 36 ase yi ɔno kora na ɛware ɛne ɔno kora ne ba bɛyi sɛbi ɛnyɛ ade kae bi kakra nti mɛsrɛ sɛ nua bɛɛma no ɔpɔn de aso yie nyinaa no ɔno ara ne mɛndaakye ne nana daakye nti na ɔpɛ ne yie nti mɛsrɛ ebia meka bi sɛ wɔyɛ dada hɔ yɛni ba dada hɔ Wɔmfa ɔsɛe nyɛ wɛ na ɔmɛhɛ nkoraa sɛdeɛ ɛsi de hyɛ wate. Medase pii Nigeria makra o. Ok yɛn nso yɛda ase hello. Ɔwoo me ma hɛn. Yɛɛ gye o wɔfa. Ɔwoo me ma so mo kofi ase no tankoch Nigeria me gye wo so papapapa na me nkyia abedwafoɔ nyinaa na mo nkofi ase ma nso ɔmo agye berɛ a ɔmo hwɛ wo na ɔmo tie wo paa pato Ɛkyampɔn Brɔfin nso ma me nkyia mo paa. Ɔwoo me eh sɛdeɛ eh yɛ yɛase maame papa yi ase yi ɛba bɛkaa yɛ yi. Ɔwoo me wayɛ ama na me yɛ maame no. Ɛno nti na asɛ yɛ maame no ate ne ba no akyi wa ɔno asew no ɛba bɛ fight ne nananom yiedie. Nti na sɛ bɛɛma koraa no ebi ni hɔ nom a ɛnya hwee koraa wonya kyɛnse di koraa woa bɛtumi awura fie hɔ de akɔhyehyɛ nkwadaa no nsam. Sɛ yɛ nkwadaa no ani bɛkeka wɔ anim o na asew bɛgyina baabi na wabɛbɔ wo attack deɛ, megye di sɛ nka ɛkɔ yie a, ɛnni ne sɛ nka asew no bɛba fie koraa anaasɛ wɔbɛhyia wo baabi aba abɛyɛ saa. Nti ɛsɛ yɛn nuanom mmarima binom, sɛbi, da biara meka sɛ, wohwɛ wo ba ma no di yie a, daakye wobɛsere. Ɛnyɛ me maame a ɔte adwa mu na ɛmmɛka nkyerɛ wo sɛ, ɛɛ, Kwaku anaa Kwasi, woawo nti kɔ akɔhwɛ wo ba. Ɛyɛ sɛ wonya aboterɛ ato wo paa wo ba deɛ, ɛyɛ sɛ wotumi hwɛ wo ba. Nti ɛsɛ yɛn nuabarima no, Deɛ asew ayɛ nyinaa no, ɔmfa nkyɛ na ɔnte n'ani nhwɛ nkwadaa no, na daakye nkwadaa no di yie a, ɔno nso bɛsere. Medaase ɔwoo me. Sɛ memfa bɛ mmienu bi nso so. Hello. Hello. Mmedɔfo wo din baabi afrɛ yɛ fi. Hi. Yɛ gye o papa. Ah bra pani tafo no nyinaa bra na Agro junction na mede wo aduru yi. Yoo bra ta yɛn kɔ. Nyankopɔn nhyira mo paa. Maame nkyia Kwabi, Kwabi sport wɔ Agric Junction Amanfurom, ɔne Mam bi wɔn tie wo paa. Na Naa Ahimaa yi, me deɛ asɛm no deɛ ɛnyɛ aba. Na wohwɛ French man yi, agya ɔyɛ Ghanani deɛ nanso wohwɛ ne kasa ne ne kyini a wakyini bebrebe a, megye me die sɛ wayɛ French man awie ano no. Na sɛ wobɛwo mma mmiɛnsa na yɛbɛgye afiri wo nsam deɛ, ɛyɛ a na ano ɔdene. Yɛbɛsrɛ, bi nkwantuo mu nsɛm na na ɛdɔɔso na wonim sɛ na ɔkasa na ɔka biribi sɛ wɔwɔ akwantuo ɔde sika bi brɛɛ abusua no ma wɔn de yɛ farm a ɔsɛ deɛn so wahu ɔtumi sɛ fa baabi ɛyi girl no abusua no wɔn adi bɛrima no hwammɔ kakra nti yɛbɛsrɛ monka ɛna sɛdeɛ me nua no bɛkaeɛ no wɔn kɔyɛ ho amammerɛ na ɔnye ne mma na nkwadaa deɛ wontumi nnya wɔn mma ɔbaa no saa sɛ wɔn mfa medase pii. Oh me nso me da ase me fa me last call a hello. Hello. Oh. Hello me dɔfo wo din baabi afrɛ afi. Ɛfrɛ me Abedi me kunsu. Kunsu yoo mpakyɛw yɛ tie o. Oh me deɛ ne sɛ ɛma no ɔnhwɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛkɔ akɔyɛ ɔbaa no ho ade na wagye ne ba. Nkwadaa no deɛ na o ɔyɛ amammerɛ no yie a Deɛ ɛhia no, ɔnkɔyɛ mma abusua no ne ne nsa nka ne mma. Ne mma no deɛ na ɛhia seesei, na deɛ aka no deɛ, atwam awie. Enti ɔmfa nso sɛ ɔbɛgye ne mma. Meda ase. Oh yɛn nso yɛda ase big mama yɛkɔ weekend naawɔtwe yi nsɛm abobɔ aba paa afutuo a yafa afiri naawɔtwe yi nsɛm no bi mu yɛkɔ. Ɔhemaa, Ae. Naawɔtwe yi yɛadi nsɛm bebree By kakra a mɛka ne sɛ, wohu sɛ program wei yɛ adesua. Nti sɛ negative ba a, na woasesa no ama no ayɛ positive. Sɛdeɛ seesei eh, berɛ yi asɛm yi a wɔreka, agya sɛe asɛm a wɔreka yi, ebia na sikasɛm no amma sɛdeɛ na nka ɛwɔ sɛ ɛba, anaasɛ ɛbae mpo a, ɛduru mmerɛ bi a, barima tu kwan bebree a, N'akyi sɛe. N'akyi sɛe. Da biara meka, me deɛ bɛrima wɔ akwantuo mu deɛ, mentumi ne wo ntena o. Dabi. Ei. Ɔhu sɛ, wohwɛ a ne Wokɔ life a na no, wagye wo ring kɔ o. Nokorɛ no, yɛka Dabi, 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 dabi. yɛka positive no ne yɛka negative. Wokɔ. Wokɔɔ mfie nan nti woamfa ɔbaa da. Na ɔne ɔtafere kakra. Oh sɛ no deɛ sɛ ɔno ara wɔn nso ɔka sɛ ɔno nso ɔka sɛ ɔkɔ a na watua na wayɛ work and pay. Work and pay. Nti eduru mmerɛ bi a. Ɔbaa no nso yɛ work and pay anaa. Saa bɛ ɔbaa no. Oh sɛ akyire yi ara na bi ɔno ɔno ɔhwɛ a ne ho kye ne ho so yɛ ɔno deɛ de wanyɛ work and pay o. Ɔno kɔ permanent job. Wate aseɛ. Ɔbaa deɛ so wate aseɛ. Nti eduru mmerɛ bi a wotu kwan bebree ɔho sɛ wokɔ ntuo no ɛnyɛ obi a bɛfa no sɛ wote abɔkyi a wo so wonni paper. Ɛyɛ Africa ha yi a na wokɔ rounds. Nkwadaa nso so deɛ, da biara wɔnim sɛ ne maame, ne maame, ne maame. Me sɔfo bi ka ɔse ɛ, barima kwa womma wo yere sika a, fa si nkwadaa no nsam. Cause wode ma wo maame, ne maame na ɔde ma wo a, wobisa no sɛ, hwan na ɛtɔ aduane ma wo? Ɔse me maame. Nti akwadaa biara nim sɛ ɛyɛ ne maame. Nti ebi baabi a wotu kwan a, na wabɔ w'akyi ntɛmntɛm aba abɛhwɛ w'akyi. Cause agya, berɛ bebrebe nyinaa w'agyapadeɛ ne nkwadaa no. Barima nso deɛ, yɛgye wo ba firi wo nsam a, Ɛduru mmerɛ bi a nkɔkora bɛ wobɛyɛ mmɔbɔ. Okay. Saa na ɛteɛ. Yo. Fa nyɛ afutuo. Okay, evangelist yɛn kɔ ɛ. Na ahemana. Papa. Wo nkwa so. Pia o. Ɛkyena Saturday ɛne Kwasiada. Awurade Nyankopɔn mfa yeyɔ mfa nto wo so. Hallelujah. Adeɛ a wobɛsom biara bɛyɛ yie. Amen. Adekyeɛ nna ne nhyira mfa ma wo. Amen. Mesrɛ Awurade bosuo sɛ ntɔ ngu ɔbra tim mo so. Amen. Awurade nhyira wo. Amen. Pia. Ɔbaahemaa. Deɛ ɛwɔ mu nie, fact is a fact. Okay. Nokorɛ baako pɛ. Ɛnyɛ bɛrima otu kwan a ɔmma fie na edu baabi a n'akyi sɛe. Ah, sɛbe ɔbaa a wɔnyɛ ne wɔnyɛ. Ah, na sɛ ɔte ha koraa ɔbɛdi. Ɛn, dabi nyɛ sɛ ɔte ha koraa. Bɛyɛ ɔbɛyɛ, fa kyɛ me. Mmaa adwen, mmaa bebree adwene, wosi mi yusu bebree nti na mi yusu, nka mi nyusu. Mmaa bebree adwene nyinaa yɛ condemning, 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 kill husband, kill husband, take agyapadeɛ, take everything. Nti na nka bɛyɛ dɛn na wo wo kunu kɔ adwuma ahomakye gye sika nkwadaa no sɔre a wode ɔma bɛrima no ayɛ bɔne bɛn soɔ na mmaa bi nsuro nyame. I am telling you ana mmaa bi nso atoto wɔn ani awe ayɛ sɛ ɔno asase so ɔbaayɛ n'adom akyɛdeɛ bɛrima kum ɛne bɛrima sɛyɛ. Na nka wo kunu ama wo sika nua aduane ma nkwadaa nya bi ne di school fees because me rush akɔ ntɛm. Ghana abrabɔ nsɛ sɛ ayɛ te sɛ aburokyire o ahomakye na wotu mirika. Train Ɛsɛ kɔ na yɛwɔ wodi akyire. 24 hour economy. Wate ma ase na bɛrima ni time na sɛ bempɛ duasa ɔbɔ ne ho so wɔ akwantuom gye na hwɛ nkwadaa a ɛsɛ sɛ ɔhwɛ nkwadaa no adwene. Ɛnyɛ sika nko na ɛde tete ba o. Pakyɛw tie me yie Ɛnyɛ sika nko mmaa no bebree naa na wɔn adwene nyɛ that's the fact. Ɛba a wɔnsuro Nyame, onsuro Nyame. Wɛ, bɛrima, ne ba te sɛ ɔbɛsɛe ne kunu adwene, ɔbɛsɛe akwadaa no adwene. There, there is a saying sɛ, ɔbaa, hwɛ, ɔb, ɔbaa ho, sɛ wo ne no nyinaa wɔ fie, na ɔrekɔdi dwa aba, That's right. na ɔka kyerɛ wo sɛ, merekɔ aba, That's right. na ɔkɔ a, ɔbɛyɛ bɔne a ɔbɛyɛ o. Oh, ɛnyɛ ɛno na meka. Me deɛ, mo deɛ, me deɛ sɛ menim mo. Okay. Bɛrima ɔgye ɔbaa di ɛnkyɛ ne wawu. Okay. Bɛrima bi ɔgye ɔbaa di buru so bi ɛnkyɛ ne wawu. Bɛrima bi ɔde n'adwene ma ɔbaa biara no, deɛ ɛto no ne sɛ French man ti ha, wo yɛfɛ no ofagon na na no wɔde n'adwene ama ɔbaa. Deɛ ɔbaa bɛyɛ wɔ ani. Afei pitipiti mpiri bɛsisi pɔtɛɛ. Nana Ahima, mɛpa kyɛw. Misiri Ɛɛ, maame bɔbɔ nyɛ yɛ. ɛhɛn. Me program no me program no mɛpa kyɛw ɛtena sɛn ayi ɛtena Saturday ɛnɛ yɛ Friday mɛboa Friday ɛtena Saturday kasɛ Saturday samedi soa samedi soa ya Saturday yɛ samedi soa ɛna Frenchfoɔ de gye wɔn ani lundi mardi lundi mardi mercredi samedi vendredi oh ɛna nyɛ sɛ mi ni vendredi lundi mardi mercredi ayi vendredi samedi. Samedi so a. Dimash. Dimash no na kyerɛ sɛ wawie. Hwɛ program no na da m'akyi hɔ no. Ɛyɛ ɛyɛ ɛɛ Altar of Worship. Okay. Asafo a meda no yɛ True Hope International Church. Okay. True Hope International Church. Okay. Ɛyɛ asafo ɛbaayɛ mfeɛ du mmiɛnsa ni. 16 years ni. Nyame ayɛ so ade. Me nko ara ayi abadi ntoa nko ara yɛato me 25. Okay. Yeah. Ana wɔn a Nyame atuo ama wɔn atu kwan dɔɔso. Nti yɛda Nyame ase, yɛyi Nyame ayɛ, adɛn ntira? Nyame ayɛ bi ama yɛ. Aha, exactly, nti ɛkyena Saturday, ɛkyena Friday, na deɛ ɛte Saturday, Sunday, Nana Ahema, Sunday na wokɔ asɔre a wahu, wopɔn a na wokɔ fie. Anwummerɛ fɔ na waba ne atena ase. Na afei yɛyi Nyame ayɛ, yɛto nnwom, yɛyi Nyame ayɛ. Mepakyɛw nnwomtofoɔ no, wɔn nni nnwom to, wɔn to nnwom a Nyame sɔ mu na ɛba. Obi a ɔto nnwom a Nyame nsɔ mu biara, memfrɛ no. Ɛhɛn, nti wɔn reba, aba abɛto nnwom ma Nyame nkonko. Yɛto nnwom ama apate asɔre anante, ama boni awo, ama nifirafoɔ ani ayɛ dɛn? Ate. Ahaa. Nti yɛto nsa frɛ obi biara sɛ obiara mmra Sunday na yɛmfa yɛn. Na mmom deɛ meka kyerɛ mmarima no sɛ, mesrɛ, megyina mu ma barima, barima mfa w'adwene mma ɔbaa, wobɛwu ntɛm. Ɛyɛ, ɛyɛ, wate. Wo ne ɔbaa da. Wobɛsɛe mmarima adwene bɛyɛ kakra na yɛn, yɛnnya adɔfoɔ, adɛn? Ɔbaa ka asɛm a wɔresu nyinaa, wɔnim sɛ afei na ɔboa na ɔde ne ɔka ne ba na ɔbata ne ho, ɛna yi, wo, wo, mmarima wu fa, ɛyɛ mmaa. Yɛda ase. Barima bi a ɔtumi twa Mese wusu ɔbaa ɛyɛ wɔ ne nkyɛn. order in court. I salute you, sir. Mpakyɛw yɛnkɔ. Ɔfa time ne nyinaa. Sɛ sɛ asa. Me deɛ mede gya atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ne sɛ, mɛsrɛ Onyankopɔn sɛ ɔnnom mmarima ahoɔden ne sɛdeɛ ɔno Awurade ka fa wɔn ho sɛ wɔbɛyɛ fie ti no, ɔnyɛ barima biara fie ti, na wɔmmoa wɔn nsa ano dwuma papa bi a sɛ wɔn sweat no ɛnyɛ kwa, na mmaa nso nhu sɛ Awurade ka wɔ n'asɛm sɛ mma yɛmbrɛ yɛn ho ase. Ama yɛnte aseɛ sɛ yɛn yɛnyɛ yɛn deɛ ne sɛ yɛrekɔdɔ o, but yɛn try sɛ yɛbɛbrɛ yɛn ho ase. Na sɛ saa mmienu yi yɛtumi di so ne yɛhyɛ saa ahyɛdeɛ yi akyi te yɛhu sɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ ni a, megye di sɛ afanu nyinaa yɛnnya problem sɛdeɛ seesei awadeɛ mu nsɛm ayɛ bebree. Nyɛ saa na Nyankopɔn hwehwɛ. Sane sɛ ɔno awadeɛ yɛ adeɛ a ɔhyira, ɔse obiara a ɔware biara ɛyɛ nhyira ma no, ɔno Kristo. Nti no ɛtwa sɛ anka awadeɛ ɛmu yɛ dɛ na ɛmu yɛ akɔnɔ, nanso saa nnoɔma a yɛnhu no ne kane ne yɛ no nti ɛna ama da biara yɛbrɛ. Nti Paapa Yesu, tɔ wo bɔsoɔ kɛseɛ no gu yɛn mmarima yi so na mmaa nso so. Awurade mmoa yɛn na yɛntumi mmrɛ yɛn ho ase na yɛmfa nhwɛ yɛn kununom. Wɔ Jesus din mu. Yapɔn. Mese yapɔn. Wokɔ asalam a Ɛmma egu hɔ problem ebi adwene ase nyina yɛ mmarima. Ah. Mmarima kwan a wɔfa. Ohun na afrɛ me. Me. Obi afrɛ me. Hwɛ kwan a mmarima de mmaa bi fa so. Ah. Na sɛ ɔbaa nso deɛ wode wakoma nyina bɛma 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 deɛ a na sɛ na wo so wonim nea woyɛ o. Wanya. Ah. Obi wɔ hɔ a obi wɔ hɔ a Miss Rose bɛkyɛ ne sɛsi ɛ. Nti na bɛma mmarima hama bebree. Ebi mo adwene mu nyinaa tete. Order in court. Order in court. Abusua na wodi wɔ order in court. Order. Mesi order. Hey maame, contempt bɛkyɛ o. Mesi contempt bɛkyɛ o. Megye tum. Ɛhɔ deɛ me ne wo yɛ adwene. Maame Goza, ɛhɔ deɛ, ɛhɔ deɛ. Ɛnti, ɛnɛ wodi wa wo da, me wish you happy, happy, happy blessed birthday. Nyankopɔn, ɛ maame wei, ɔbɛkɔ suspension kakra o. Because, adɛ ya, ɛnɛ wa wo da, me wish you happy, happy birthday. Nyankopɔn wo nhyira wo na wɔnyɛ wo kɛse. Adɔfoɔ binom din. Abɛka me nsa wɔ ha nti ma me nwusu wɔnom eh, na yɛnkɔ eh, Prempeh Agyeman Prempeh Agyeman ɛnɛ ɛyɛ wawo da na Prempeh Agyeman a meka n'asɛm yi wɔyɛ Nana Mampɔn Hemaa Nana Agyakoma Difie ne nana prɛko no no na Nana Akua Nimo wɔse yɛmfa akwanya yi so ne yɛnwihyɛ no happy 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 birthday Nyankopɔn wo nhyira no na wɔnyɛ no kɛseɛ wɔnyini mɛyɛ panyini pa. Nana Piaw, yɛkyea wo soronko kwan so. Saa nso na Maame Yaa Appiah Nimaa Bediako Ampaw, ɛnnɛ ɛyɛ w'awoda. Maame Yaa, yɛ wish wo happy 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 birthday. Nyankopɔn wo nhyira wo. Maame Hannah baako pɛ, Ekome, Kumasi maame baako pɛ. A kyerɛ sɛ akyɛkɛ papa paa so yɛ yɛ ne oh mama me baeɛ koraa wo mɛhwɛ me da o ma ɛnɛ yɛ wawoda nti no ɛwɔ so ɛkyerɛ yɛ wawoda aha ɛkyerɛ garba yɛpɛ papa paa eti maame hana ɛkyerɛ ɛyɛ wawoda big mama se yɛmfa akonnwa so ne yɛn wish happy happy birthday Nyankopɔn nhyira wo saa nso ɛna Nancy Boateng Ampɔn Wowɔ Multi Credit Savings and Loans Tanoso branch ɛnɛ ɛyɛ wo nso wawoda yɛ wish wo happy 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 birthday Nyankopɔn nhyira wo Nancy Osei Nancy nɛ yɛ wawoda Oxy GH wɔse yɛn wish wo happy happy birthday saa nso ɛna wei ɛyɛ me ara me ba ɛna ɔredi nawoda ne picture ni ha Nana Adwoa Ɔbrempɔn. Nana Adwoa Brempɔn, Nana ɛnɛ yɛ wo birthday, me wish wo happy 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 birthday, wonim sɛ wo maame medɔ wo paa, Nyankopɔn wo nhyira wo na wɔnyɛ wo kɛseɛ. Abusua nawɔtwe nso eh, Nyankopɔn ɔne yɛ di no yie. Kakra a mede rema woɔ ma wode abɔ wo kotokuo ano ne sɛ, ɛyɛ a nha wo ho wɔ nneɛma bi ho. Nneɛma bi wɔ hɔ a are getting out of control, woyɛ ho hwee a ɛnyɛ yie. Don't struggle over them, allow things to be. Ahokyerɛ bi wɔ hɔ a wosɔ ano a ɛnsɔ, awareguo bi wɔ hɔ a wosɔ ano a ɛnsɔ, adwuma bi wɔ hɔ a wosɔ ano a ɛnsɔ, visa bi wɔ hɔnom a woabɔ ho ka, woayɛ bi a, allow things to be na to wo bo. Keep on sowing, kɔ so ara gu aba no. Twa bere no duru a, wubehu sɛ w'ankasa woayɛ biribi. Na ma w'ani nna hɔ. Fa koma pa nante. Ma wo tirim nyɛ fitaa. Dɔ nnipa nyinaa, na deɛ aka no, Awurade Nyankopɔn bɛyɛ de ama yɛn. Me din de Ɔhemmaa Benewa. Mese yɛafrɛ me Ɔhemmaa B, na menkyɛ wo adeɛ. Nyankopɔn yɛ adom a, Dwoada Yɛbɛsan ahyia wɔ berɛ dwumadie yi nnawɔtwe yi. It has been God, Sales, Client Service, MCR, ɛfiri yɛ General Manager, yɛ Programs Manager, Producer ɛne ɔbrɛ team no nyinaa, kyerɛ sɛ engineers nyinaa ka ho bi ɛna ɛmaa yɛnyaa a very fine smooth production ɛna yɛde sii me nan so. Adwada yɛbɛsan ahyia. Adwatɔndeɛ no kakraka ɛtwa sɛ yɛte firi hɔ ansa na yɛakɔ koraa. Ɛno nti akosua ɛbɛsesa agum na Yɛasɔre so koraa. Ako, yɛnkɔ ɛ. Oui, madame. Oui, ɔhema. Oui deɛ. Ɔhema. Abusua dwatɔn deɛ deɛ aka no ɛna mede ɛbrɛ wo. Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year round excursion Ready and for an tours. adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Nana yɛ wohu me sɛ Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, wo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo soso wahemfie wate na ofiti kɔm soso ayɛ sɛ fɔm. Sɛ mebɔ wura hɔ nam sɛ medi asɛm a Memu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, Mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, wo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo soso wahemfie wate na ofiti kɔm soso ayɛ sɛ fɔm. Sɛ mebɔ wura hɔ nam sɛ medi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, Mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fɛ ankasa. ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Delayman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔtɛ mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Lɔtɛ mixture. Lawson Delayman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Delayman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔtɛ mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Lɔtɛ mixture. Lawson Delayman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Delayman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔtɛ mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Lɔtɛ mixture. Lawson Delayman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Delayman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔtɛ mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Lɔtɛ mixture. Lawson Delayman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Pepsodent is aware that globally, one in two children suffer from cavities. That's why by giving her Pepsodent, you're not only protecting her teeth, but also helping her grow up and thrive at every stage of her life with a healthy and confident smile. So she can succeed and achieve all of her dreams. Because every smile matters. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Sɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha ne yɛ spray car, ɛyɛ kama kama paa, yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛba wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatra yɛhyia mu wɔ apem so a a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a wɔde cars mmaako mmaako 100 koraa ba a wobɛnya baabi de asi. Ɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Ɛɛ mewie sukuu no, na menya sukuu a anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu ɔden. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpuee Amonane ɛna wɔde me bɛtoo adwuma mu ma mebɛsua adwuma no. Mesuaa adwuma no nso wieɛ no, wɔanyɛ me aborɔ. Wɔbɛtɔɔ afidie ma me bɛbue shop no yɛ dɛ de maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market na ɛnɛ Nyame adom a mɛtumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei no. Me startee adwuma no deɛ me pɔn me ho no me pɔn me ho master hɔ nom 7 years na me boa me master 2 years. Nti me boa master 2 years na Nyame adom me so me nyaa baabi a kɔ bɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no me ankasa no me yɛɛ adwuma no 24 years ni ansa na Nyame adom a metumi sa bɛ bie company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na ɛtumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Nti adwuma no ba ho sɛ fɛ ba ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fela. Yɛwɔ machine yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no ara na ayɛ sɛ watumi asan de car no ntɛm, biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges ɛwɔ mu ne sɛ, ɔn sɛ adeɛ biara a wobɛha aseɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na yɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bebue bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bue bi. Nti na ɛyɛ m'anigye kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ five times mannya visa. Ɛna Awurade adom, mpaebɔ ara, mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu obue kwan maa me a ɛnneɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mɛhu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛ machine nso yɛuse no kurom yi ano. The whole Kumasi, machine biara nni hɔ a ɛto yɛ machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wo spray a biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no, bɛka sɛ yɛyi firi aburokyire na ɛyɛ dɛn ɛbaeɛ. Wohu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ hɔ ɔba a, ɔse me deɛ mepɛ no sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ, yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wo kyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na me feel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛ ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality. na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo penti a car no ɛntumi nkyɛ wɔn nsam koraa na wɔsɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years, but obi wɔ penti car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa. Ɛfa bɛbɔ yi na car wurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wo nyinaa yɛ dɛ ɛtumi ba. But yɛn ka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ na ha no yɛ adwuma wɔ na ade car no kɔ a yɛbɛtumi aguarantee ama wo, atwerɛ letter ato so sɛ adwuma yɛayɛ ama no bɔne bi ansi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ 2 weeks a, 2 weeks no wobɛba na ayɛ ready. Ɛyɛ one month a, one month no wobɛba na aka no ayɛ ready. Obi wɔ koraa metumi ne ka sɛ wo car no yɛ 2 weeks, ebi koraa na ebi a one week na ne yɛwie no ma frɛ sɛ bra bɛfa wo car. Yɛdi nokorɛ ɛwɔ adwuma na yɛyɛ dɛ yɛyɛ ho nti yɛma wɔ biara ma ne yɛnyɛ program yɛ dɛ ɛwɔ ha. Yɛyɛ ha adwuma no deɛ yɛnyɛ adwuma fetefete biara. Yɛyɛ adwuma a woa wode kɔ a ɛsɛ ade adwuma foforɔ yɛ dɛ ɛbrɛ yɛ. Ɛnyɛ spray ne spray. Yɛwɔ kaa bi a kaa wura bɛba na ɔsɛ bi a ɔbɛgye 100 cedis. Obi nso ɔbɛgye 5 cedis anaasɛ 2 cedis ayɛ dɛ ayɛ. Paint na ɔkɔ akɔtɔ de aba bɛyɛ adwuma ama no. Ɛmmoa wo. Akyɛ 6 months, one year na yɛ basa. Yɛha no yɛyɛ adwuma no wie a yɛsa polish kaa no. Buroni ka no biribi sɛ wax. Wo wax kaa no ma kaa no yɛ dɛ ɛyɛ kama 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 kama. Na nso wode wo kaa no bɛkɔ no na sɛ ɛde nkonimdi ayɛ dɛ aba. Oven na yɛde kaa no nso kɔkɔhyɛ mu no, oven bɛn na ade kaa no kɔkɔhyɛ mu? Yɛfrɛ no spring boot. Boot bɛn na wode kaa no kɔ akɔhyɛ mu? Obu a yɛnsesa ɛsoro filter, yɛnsesa fam filter, yɛnsesa nkyɛn mu filter. Yɛ ha no, every 2 weeks biara yɛsesa filters no a ɛwɔ machines no ho. Sɛ efi biara mmɛtɔ kaa no so. Nti wobɛyi wo kaa no bɛpue no, na kaa no ayɛ kamakamakama. Nti ɛno na ɛma yɛ adwuma no yɛ sononko wɔ ha no. Nti ɛma nnipa no bebrebe de adwuma firi borɔno borɔno so ne mantamu ne takyiman nkran. Obi tumi frɛ me sɛ mɛfa ne kaa wɔ Nkran. Ɛno ara koraa na ɛma mo nso mo ha no mohu yɛ a mobɛyɛ adwuma no ɛtumi yɛ dɛ ɛboa yɛ. Koraa na ɛyɛ sprayer no. Ɔpanyin sɛ woyɛ kaa wie na sɛ wohu fault bi wɔ ho a w'ani nnye. W'ani nnye. Ɔpɔn sɛ magye wo adwuma ebi a megye wo sɛ 10,000 na me spray kaa no wie na meyi kaa no pie na mehu fault wɔ ho a mɛsa asan de kaa no ayɛ no foforɔ. Asɛ mama kaa wura ayɛ dɛ aba because asɛ obi a ɔyɛ woyɛ nokwafoɔ na sɛ wonim adwuma no ani so biara na sɛ woyɛ professor biara no ɛwɔ sɛ adwuma no a woyɛ no ɛma obi mɛkyerɛ wo sɛ aha anyɛ yi na sɛ ha yɛ sei. Ɛwɔ sɛ wo quality wo ho na nipa no bɛfa kaa no a na nipa no ba no n'ani gye kaa no ho ɛma me so makoma ɛtɔ me yam, me so m'ani gye paa ho sɛ adwuma no ɛyɛ no ɛtumi abɔ. Kakra a mede tu yɛn mma no ne mmɔfra a wɔabɛsua adwuma wɔ bi no a ɛkɔ ne sɛ wɔnni aboterɛ no twɛn a yɛde yɛ adwuma. Sɛ wɔde gan hyɛ ne nsam na ɔhu paint no baako mmienu gu a, ɔfiri sɛ wahu adwuma. Nti ɛneɛ mɛkɔ akɔtena wovi mu no, me prepare makɔ akɔtena wovi mu na watɔ paint biara na ɔde ayɛ adwuma. Nti ɛmmoa ma nnipa bebrebe wobɛhyia wɔn kaa no, wobɛhu sɛ kaa no apempem no ahye na ayɛ tantaantan, ɛsoro no kala nko ɛna nkyɛn mu kala nko. Ɛnyɛ biribiara o, sikaniberɛ na ɛde saa nneɛma no nyinaa ba. Deɛ meka sɛ me starte adwuma wei almost 26 years no Nyame ama matumi abɛbie adwuma wei ɛna sɛ ɛna fam sɛ medi sikaniberɛ akyi a ka mentumi mebie adwuma. Nti metu nkwadaa nyinaa fo sɛ wosua adwuma to wo ase sua adwuma no yie, sua adwuma no hu na pɔn ho ma wo master na nhyira bi a ɛfiri master no anum ba wo biara no wɔnhyira wo na ama ne kɔmudi ano. Me master hyiraa me, mepɔn me ho no mesom no ɛma ne hyiraa me ɛna mekɔ starte adwuma ɛnɛ Nyame de ma bɛduru mpɛmpɛnsoɔ a ɔde maduru. M'ani so ade hunu paa a mepɛ sɛ mehu ne sɛ the next next year to next 5 years going deɛ ɛyi pɔ nkurɔfoɔ bebrebe wɔ adwuma mu ha. Ɛbɛfa kyerɛ ne sukuu nyinaa aba ha ama amanfoɔ abɛbɛsua nsanodwuma because yɛde straightening, yɛde air condition, yɛde fitting shop, yɛde saa nneɛma no nyinaa bɛbɛ mu ama obi biara atumi abɛyɛ adwuma no ama apem so yɛ ayɛ so. Amoa Automobile Service Enterprise tu mmirika no fa adwuma bra ha na ade w'adwuma ba ha ɔne mu wiase da na menim sɛ ɛbɛyɛ nkonimdie ama yɛyɛ abusua no yɛ adwuma no nkwadaa yɛde wɔn yɛ adwuma wɔ ha nyinaa ama Amoa Automobile ayɛ nhyira. Location yɛ apem so, apem so Fair Junction. Ɛmena na ɛba a woduru filling station hɔ no a fo ani hwɛ Doduako kwan no so. Wobɛduru hɔ no Fair Junction hɔ no a wofi Doduako so ba a wode wotra nsuo mu bu nsuo gu hɔ a wobɛduru hɔ na signboard so si hɔ no ana wofi Tech so na ɛba wobɔ wobɔ yɛ PS no a Amoa Automobile ɛbɛyi company no din no baabi a wosɛ woba biara direction no de wobɛba. Number no yɛ 0244 46 5764 0269 42 8204. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Sɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha na yɛ spray car. Ɛyɛ kama kama paa. Yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market. Hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, hɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛbɛ wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatrɛ ahyia mu ɛwɔ apem so a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a wɔde cars mmaako mmaako 100 koraa ba a wɔnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Mewie sukuu no, na menya sukuu anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu ɔden. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpie Amonane. Ɛna wɔn de me bɛtoo adwuma mu ma mebɛsua adwuma no. Mesua adwuma no so wieɛ no, Wanyɛ m'aborɔ. Ɔbɛtɔɔ afidie ma me bɛbue shop no yɛ dɛ de maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market ne nnɛ Nyame adom a mɛtumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei no. Me startee adwuma no deɛ me pɔn me ho no me pɔn me ho master hɔ nom 7 years na me boa me master 2 years. Nti me boa master 2 years na Nyame adom me nso me nyaa baabi a ɔkɔ bɔɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no me ankasa no me yɛɛ m'adwuma no 24 years ni ansa na Nyame adom a metumi sa bɛ bue company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na metumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa filler. Nti adwuma no ba ho sɛ fɛ ba no yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa filler no. But now de Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa filler. Yɛwɔ machine yɛde blow ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no ara na ayɛ sɛ watumi asan de car no ntɛm biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges ɛwɔ mu ne sɛ ɔn sɛ adeɛ biara a wobɛha sɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na ɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bebie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bie bi. Nti na ɛyɛ m'ani gye kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ five times manya visa. Ɛna Awurade adom mpaebɔ ara mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu obue kwan maa me a ɛnneɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mɛhu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛ machine nso yɛuse no kurom yi ano. The whole Kumasi machine biara nni hɔ a ɛto yɛ machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wo spray a biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no bɛka sɛ yɛyi firi aburokyire na ɛyɛ dɛn ɛbaeɛ. Wohu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Sɛ wopɛ sika money a, wobɛtumi de wo werɛ ato so sɛ meresɛnde ama abusua within a minute me nsa bɛka deɛ a, ɛna ɛno ara ne tap tap send. Yeah abusuafoɔ me din de Nana Kumapa Kyerewa one me recommende tap tap send ama mo Nnazaafo aba ɔsane kɔfa baabi a na ayɛ basaa ɔmo rate nso yɛ ɔmo yɛ A1 nti obiara nloadu tap tap send na ɔnsɛn sika fa tap tap. Yɛbɔ ho dawuro kyerɛ amansan, yɛbɔ ho dawuro kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛwɔ akwantuo mu na yɛde sika rekɔ fie deɛ, mɛ yɛmfa mfa baabiara a yɛbɛnu yɛn ho. Tap tap ɛda mu fua, tap tap send, ɛnni sa so. Na tap tap deɛ ɛno ara na ɛkɔ. Tap tap deɛ ɛno ara na yɛn nyinaa use. Piaw! Sɛ wopɛ sika money a, wobɛtumi de wo werɛ ato so sɛ meresɛnde ama abusua within a minute me nsa bɛka deɛ a, ɛna ɛno ara ne tap tap send. Yeah abusuafoɔ me din de Nana Kumapa Kyerewa one me recommende tap tap send ama mo Nnazafoɔ aba wo sane kɔfa baabi a na ayɛ basaa ɔmo rate nso yɛ Ɔmo yɛ A one nti obiara nloadu tap tap send na ɔnsɛn sika fa tap tap. Yɛbɔ ho dawuro kyerɛ amansan, yɛbɔ ho dawuro kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛwɔ akwantuo mu na yɛde sika rekɔ fie deɛ, mɛ yɛmfa mfa baabiara a yɛbɛnu yɛn ho. Tap tap ɛda mu fua, tap tap send ɛnni sa so. Na tap tap deɛ ɛno ara na ɛkɔ. Tap tap deɛ ɛno ara na yɛn nyinaa use. Piaw!